aseɛ sɛ ɔsesa nkyekyedeɛ yi. Yei na ɔbaako bi bisaa ne papa sɛ, Paapa, hefa koraa na ɔde yɛn rekɔ yi a? Ketewa baako a wɔwɔ mu sɛ, Wodeɛ gyaa momfa yɛn nkɔ, na mpanyimfoɔ wɔ fie. Ɔbɔfoɔ a moahu ɔsesa nkyekyedeɛ yi de wɔn bɛduru fie a, wankɔka n'ano antom koraa. Ɔkɔɔ Nana He hɔ sɛ, Agorɔ bi a mede aba Nana, saa agorɔ yi a mede aba yi, Ɛyɛ agorɔ bi a ɛdɛ yie paa. Ɛkɔhu nkyekyedeɛ sɛ wɔn mu di wɔn afe, na nkyekyedeɛ hene no a ɔwɔ mu no, ɔbɔ sankuo. Ɛna ne yere to dwom sɛ, Asɛm mpɛ nipa o, asɛm mpɛ nipa o, oyi paa na pɛ ne ho asɛm a. Na asɛm a meka, Nana bisa ɔbɔfoɔ sɛ, asɛm yi a woka yi yɛ nokorɛ? Ɔbɔfoɔ se, Nana. Menim sɛ bɔfoɔ bɛka sɛ, Nana, meka, meka biribiara, meka wo nan, meka w'akonnwa. Saa asɛm a meka no, ɛyɛ nokorɛ. Hɛɛ! Case no ehu o. Hmm. Atiefoɔ, yɛaba. Ah, ɛberɛ du sɛ yɛde Asɛmpɛ Nnipa dwumadie brɛ mo wɔ Sompa 93.1. Sompa 93.1. Haa. Dwumadie no bɛfa Sompa TV so so. Ah, kɔ so a na tie Sompa 93.1. Yɛda dikanfo ase. Ah, ɔman hene bɛrima wo na wɔhyɛ aseɛ. Ah, Kokoninkae na wohyɛ aseɛ pere so ara kɔsii sɛ newsfoɔ bɛfaa mu, wosan huri gyinaa mu pere so ara. E, ah, ah, wofiri hɔ no, ah, yɛde nnwom sɛesɛe mu ara, ebi a ɛnkyɛ ɔman hene firi hɔ a mobɛte sports papapa. Ah, nkurɔfoɔ se, na mo se Sompa sports, Sompa sports no, where is it? Eh, so, eh, ɛbɛba. Eh, keep waiting. Obiara ntekuu. Eh, na Sompa sports no ɛbɛ lande. Na contingent ɛba no, eh, wɔn kura super powers bi a ano ɔden. Abanwea bi anim. Ah, sports eh, team na ɛba no ano ɔdene. Okay, ɛnɛ eh, mabadwafo ahyia. Ah, ɔmo Asamoah wɔ ha. Ah, bɛrima yɛbo asuama ɔwɔ ha. Ah, ana menka no sɔfo yɛboa. Eh, yɛbo asuama no ayɛ. Yo, meda ase. Ah, ne nyinaa bɛbɔ so. Sɛ wadaworo ma sɛ yɛboa sɔfo kɔbra na sɔfo Na yɛboa. wode yɛboa, wode yɛboa anaasɛ na ɔno ɔde yɛboa? yɛboa Ah, mede siama. yɛboa. Saa, yɛboa suama. Ah, asiama. Asiama. Sɛ wo nua baa wo nua bɛrima no Na nso nua kɛtɛkyɛ baa nso no. de yɛboa. Na nso de Ɛna dabi. nti ah, yɛ- Studio ha bɛyɛ yɛboa, Ɛbɛyɛ yɛboa, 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 yɛboa. Wo sɛ yɛboafoɔ ntaa nya ɛmmɔ dam. Ah, Nyame okay. ano asɛm na Eh, yɛka. Nyame bɔ adeɛ yɛboa biara ma Ah, ɔdam da. yɛnkyekyɛm yɛnkyekyɛm nti ɔno abɔdin no deɛ woyi firi mu ɛnyɛ yie. Nyame asɛm deɛ woyi afiri wo din so saa yɛ dɛn? Dabi, si yɛ sɔfo yɛ sɔfo no ma ne ho dwa no. Oh, madamfo bi yɛ half caste. Na yɛnam a agya yɛ nkwankwaa no bi a bayerɛ a yɛaseɛ maame no yi gu apampan no so no a yɛyi bia no yɛde abɔ makom ne Na yɛwe. ɔkɔɔ baabi. Wogyina hɔ sɛ ah mekala yi mmoa me. Ɛkala me nko a mekɔyi bi ɛbɛka sɛ yɛ broni broni na awi ayiri wɔ abɔnten no. Ah, na ne papa bɛyɛ mines wɔ Kɔnɔngo Dumase na ne maame so noa aduane kɔ hɔ. Ɛna wɔne no hyiaeɛ. Na wonim sɛ buroni bɛrima ne bibini baa wo akwadaa no yɛ buroni. Ɛna bibini baa ne buroni baa ne bibini bɛrima wo akwadaa no yɛ buroni. Ɛmogya no adeɛ bi buroni frɛ no genes. Genes no, yeah. Yɛwɔ dominant ɛna ɛwɔ recessive. Dominant no ho ɔden. Nti nipa a wɔyɛ kɔkɔɔ no wɔn taa yɛ dominant sɛ obi yɛ kɔkɔɔ a ɛɛ. Tuntum no ntaa nyɛ dominant. Ahaa, nti sɛ bɛrima no kura dominant genes a, ne mma no nyinaa sɛ no. Na ɔba no, tɔ da bi so a na ɔbaa no anya dominant, na bɛrima no wɔ recessive. Nti ɛɛ mma no nyinaa bɛsɛ ɔbaa no. Mpakyɛ moate deɛ meka yi? Very good. Ɛɛ girl bi bɛka kyerɛ me sɛ ɛɛ doctor bi ɔhwɛ no, doctor no yɛ half caste, na doctor no ne no ada. Na wɔkyɛke a saa bosome no mu no ne kunu na ɔnni hɔ, ɔne no anna. Nti ɔsuro sɛ ahwe ɔbɛwɔ half caste. Nti ɔnhunu deɛ wɔnyɛ na ɔbɛsusu kyerɛ me. Na mese n'asɛm wei deɛ Nyame anim mɛ me nso mɛka sɛ ɔbaa na ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔgya awadeɛ. Na mese okay uh, wei no should I give you go ahead? Uh, nkurɔfoɔ no kyere ɔbaa no kɔ Yesu anim no wɔn sɛ yɛakɔkye no adwamammɔ so pɛɛ red handed. Kwasi Buroni sɛ red handed yɛkɔɛ no wɔn wɔ so. They were on the act. Nso barima no deɛ, wɔamfa no ankɔ Yesu anim bi. Ɔbaa no na wɔkyee no kɔeɛ. Nti Yesu, yɛnyɛ no dɛn? Ɔka sɛ monnyaa no a, kyerɛ sɛ waboa adwamammɔ. Ɔka sɛ monku no nso so a, waboa awudie. So ahu? Nti asɛm wei, ɛkyere me so papapapapa. Ah, na me, mebue asɛm no maa no, ɔwɔ half caste so ampa. Turodoo, wo deɛ, Sɛ mɛtumi afa kwan bi so a, ka mɛ, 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 mɛkorɔkorɔ ɔbaa no ara na wɔde saa akwadaa no aba ha. Mm. Hmm. Akwadaa no yɛ 11 years seesei. Kyerɛ sɛ ne bua no mu nyinaa wohwɛ a kyerɛ sɛ awale no deɛ ɛgu yi. Ah, oh, ɛgu yi. Okay. Wantumi, wantumi antɛmte. Ɔsɛ hmm. obɛgyae. Obi ante, hwɛ, ɛtɔ da bi ɔbaa bi gya awadeɛ a, wɔnte hmm, ase a, ka wɔn ano paa do. Ah, ko trɛ wɔsi obi awara sɛm yɛtie bu yɛtiri nko mm, nti ano wɔyɛ sei no ɔsɛ obi awara sɛm yɛtie bu yɛtiri nko. Ok, abusuafoɔ, uh, yaba no na yaba ɛnɛ so yɛwɔ nsɛm papapapapa. Mmom abarimaa bi abɛka kyerɛ me sɛ wadi mate a watɔ taxi. Ɔse wadi mate no 4 years, 4 years ni watɔ taxi. Na me sɛ, ei, ɛnna wayɛ adeɛ wo wotɔ taxi ne sɛ na ɔsɛ ɔfa taxi a metɔɔ no kama paa o. Ah, na yɛ register yɛ koraa nkyɛre 21 yi a na yɛ register taxi no, nti ɛyɛ kama paa. Metɔ no 280, 280 million na ɔsɛ 300. Ɔno ne ka yaa na mese ɛne ɛsɛ gyama na wote boat. Ɔsɛ dabi, ɔfa na mente boat, sika de ma me no a. Is it possible? Asɛm paa no na me kora na mebisa sɛ nti can a person be a mate without tearing boat? Ɛnyɛ kakra bɛbɛ mu. Huh? Ɛnyɛ kakra bɛbɛ mu. Ada wonye nipa ni. Oh, Nana, mate ne you matter what kakra bɛm. Ɛnyɛ mo. Nti mate bi ate boat? Mate bi ate boat. Ah! Nana paa. How can that happen? Nana paa. Mate ni bi ate boat. Nti driver bi aso te boat? Nana sɛ woyi. Ah, driver bi aso te boat. Driver no ne boat no ɔte ne yɛ ka wo na ho. Aha, nam sɛ nti na kyerɛ sɛ driver bi aso te no ka wo na ho. Driver bi aso te boat mi patro. Na ɛne deɛ yɛde kaa no agya no no deɛ kaa wo na de kaa agya no bi aso te boat. Ɛno soso no. Ka sɛ mo ko bɔɔse talk to sergeant. Nana. Ɛno nso tumi si o, ɛno nso ɔte boat. Nkase. Ɛno nso tumi ɔte boat. Kasa ɛno so ɔte. Ɔte boat because o car no bi a na ɔtwe na sika na ba ɔde kɔ kaa wura ɔno ma mi na mehwɛ car no so mede kɔ a ɛna ɛno akora no wɔntumi anyɛ adwuma o because driver no ne wo bi. Ɔsɔfoɔ, ɔsɔfoɔ, ɛɛ wo na woyɛ sɔfo ɛna wo se mate bi ate boat, ɛdeɛ research na ayɛ hu saa? Nana, meyɛ research, Nana, sɛ mede mate pɛn. Ah. Nana no kura Nyame anim mate ni bɛyi. Mate fo nyinaa panyin no. The mate ni bɛn na sis this time ɔbɛka sɛ ɔnte boat. Katakyɛw sɛ ɔkaa sɛ Ghana ni ba yɛse Ghana foɔ mmaa nyinaa sɛ nanso ɛyɛ dɛn aa. Ɔbaa osuro Awurade wɔ hɔ ɛno wogye di saa? Ɔmono wei ni. Na sɛ wogye ɛno di sɛ yɛse Ghana foɔ mmaa nyɛ but ɔbaa osuro Awurade wɔ hɔ. Ɔdawuroma mate ni a wɔnte boat no ɛyɛ yafa no ɛnɛ ɛnɛ kyina. Every 3 days kɔ bia ɔbɛte boat. sɛ na sɛ bi wɔ mu. Mesi oh dabi na Okay. wo 2 days na sɛ wo ti boat Abusuafoɔ, ɔnyɛ boat. soon and very soon mɛbie phone lines ama asɛm yi. Ɛyɛ da ase. Ah, mɛbie phone lines. Wɔn no. Katakyɛw. Ah. Ah. How do you find the phone? Ɛde ɔka me ne ne nya adwen katakyɛw. Hey. Me ne ne nya adwen saa. Hwɛ wiase a ɛte no. 4 years mate die 4 years. Katakyɛw, yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a wɔnsɛ sika ɛwɔ kwan bi so. Katakyɛw, yɛn yɛtete teteɛ yi. Ɛnyɛ nneɛma bi yɛde yɛne bubu nneɛma bi paa, beebi a yɛakɔ ne nam ne beebi a nneɛma bi akɔ a, katakyɛw, sɛ yɛtena faako a, ka yɛwɔ sika paa ɛwɔ kwan bi so. Asɛm a meka, obiara na obetumi abie n'ano. Apart from katakyɛw. Yɛn ni aka ɔde obiara na obetumi abie No, no, n'ano no, sɛ no. Ɛyɛ a. yabrabɔ a yɛabɔ ɛwɔ kwan bi so no, sika bi watumi tua wowie adeɛ kyɛn abɔ sɛ na wote ne suo. Oh, master. But yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ nom akatakyɛw, wɔnim the way yɛ yɛsisie sika paa. Oh yeah. Obi nim sika kora o. Ebi nim sika kura na wɔanhwɛ yɛn nso a, saa nipa no wonte n'ase da. Ɔyɛ biribi a wonte n'ase da. Hwɛ, yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ nom akatakyɛw sɛ wɔte hɔ paa sɛ ɔbɛtɔ aduane atɔ nam te sɛ deɛ yɛnhu yɛn ho sɛ yɛtɔ kɔtɔ aduane tɔ nam no, wɔnyɛ saa da. Ah, gye sɛ yɛkɔ gɛle. Saa. Yɛntɔ nam. Saa na teɛ. Sɛ ɔte mɛkyerɛ no. Bayɛ Bayɛ a yɛatoto. yɛatoto yɛntɔ nam. Yɛnkasa saa aduane mpatwɔ ɛnyɛ o. Ah, ah, kɔkɔɔ a yɛakye yɛntɔ nam. Saa na teɛ. Aha, nti awie sun yɛntɔ Hwɛ nam. Katakyɛw, wonim adeɛ bi a ma mi saa consequence yi a yɛbu ne sɛ ɛdeda fam a yɛnhu ni. Katakyɛw, hwɛ, mehwɛ yi bi man bi wɔ aburokyire, ɔka saa asɛm na ɛtɔ me tirim. Wɔsɛ Ghana yɛba aburokyire ne yɛnya sika a, yɛ ne yɛhwɛ saa sika no, yɛba yɛwɔ Ghana a, yɛ sika yɛ mu, but wo pa to susu adaka yi na wode saa coins no, katakyɛw, fa toto mu a ne bɛduru mmerɛ bi wode tue na ɛdɛ check. Hwɛ, eti sɛ me nua yi ka sɛ obi a odi mate bi ate boat am ne ne nya adwe because of sɛ nipa no akɔtɔ kaa. Wonni mate da. Oh, mi ni mate na no nkyɛn sɛ sɛbi. Oh, mate, wodi mate na ne woda so. Okay, sɛ obi adi mate pɛn a, mesi mate obetumi ni ayɛ. Wodi. A wɔn ti boat yɛ 2 days pɛ. Mesi nye obi a na ti boat. Maame yɛ bo abɛm. Owusu nye nse saa. Nye obi a na ti boat. Hwɛ. Na owia na ne da o danse ni ne hwan. Mesi Mesi kɛtɛkyɛw. Mesi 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 mate ni wiase bia no boat. sɛ wo wo deɛ a wo wayɛ no, ɛnfa nkɔfɔ obi so, obi so yɛ ɛwɔ wiase. Ɔhene yere brɛ, mɛbie phone lines sisi a, mɛbie phone lines. Mɛsɛ obi a ɔdi mate pɛn, wɔn frɛ mfrɛ first. Mɛ mɛ mɛ. Ɛbɛkyɛ ɔbɛrima dodoɔ no ate na mmom nyɛ ɔmo nyinaa. Ɔmo nyinaa. Obiara wɔ ne Tie o ɔfisi a. Maame, mo nti asɛm a mɛka ni yi o. Wɔsi wadi mate 4 years, ɔkɔtɔ taxi, nti sɛ onipa no yɛ honest a, 4 good years wante. Wantɔ wantɔ aduane, waha dan, wantɔ dress. Ɔwɔ nyɛ no na Ah, wo ne yɛ yɛ, ka ɛno deɛ wo ne tietie yɛ. kaa ho asɛm na yɛ Kasa ka. nyɛ ne yere, nyɛ ne yere na meka. Kaa ho asɛm na yɛ ka. Ɔno ne dress asɛm na meka yi. Ɔtɔ samina. Katakyɛ wei. Ne mate Mesi sika no kaa ɔyɛ ho sɛ asɛm na yɛ ka. 20 Yɛsi cedis. watɔ kaa. 30 Nyɛ saa. oh, bra. Katakyɛ, watɔ kaa. Oh, eh, Maame na Wante wɔfrɛ boat yɛ di ma no anya wɔfrɛ. hwee, wante boat di esua mate sika. Wodidi. Sɛ wante boat di esua masa. Odidi. Let's talk through. Odidi enyimlɛ. Ɛkyɛ ɔbɛrima. Bra, to Boat mu, ni ɔda deɛ roma. majority na ɔmo te. Ɔbaa no wɔ floor. I am on the floor. Yɛde ama wo. I send it to you. Kɛlɛkyɛ ɔbɛrima, matefoɔ no deɛ dodoɔ na ɔmo te, na deɛ tie ne sɛ ɛyɛ a no obi wɔ hɔ a wɔn te ma ne nka drɔba no. Ɛyɛ teɛ. Ɛyɛ teɛ. Ɛna obi wɔ hɔ nso so a, kɛtɛkyɛw, ebinom Wɔte ma no fa tɔ mogya mu. Ebi fa nyansakwan so akora sika. Matefoɔ no, yɛwɔ baabi wɔ hɔ a ɔkɔtena passenger car no, sɛ passengers no, obi wɔ hɔ a ɔmu ni ano saa, wɔtumi fa overloading. Na ɔno atɔ ne Na wɔn no ɔtɔ ne n'atɔ ne seat. seat no na wɔn Yes. kuntun mu nti. Ɛyɛ abrabɔ. Na no nyɛ boat. Na nyɛ boat. Dabi dabi dabi, kɛtɛkyɛ wei. Kɛtɛkyɛ, kɛtɛkyɛ, yɛyɛ adwuma nya so mfasoɔ. Watɔ o seat a fa so seat. Asɛm a ɔka No, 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 no. Asɛm a ɔka No, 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 no. Hwɛ. Yɛwɔ kaa no deɛ ɛfa so ɔte aseɛ. Eti tena ase. Ɛna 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 Ɔhene wo yere ɛna mesi. tie, yɛka yɛka Ɛnyɛ wo dea. Sɛ yɛka no deɛ na nka mmerɛ wɔ Ghana nka akyi wɔ biara because kaa no ɛwɔ deɛ ɛfa mate, ɛsɛ sɛ ɛdɛ wotra ase, but yɛmu sɛ trɔtrɔ Ghana ha, trɔtrɔ dodoɔ sɛ ne wɔn sɛ mate te fam, ɔno ne n'asetena na wɔte no watɔn Me driver ni adwuma biara no, ɛno nyɛ boat o. Driver ni Nua nkyɛ mmarima da. no mu, mesrɛ mo, nti meme deɛ ne sɛ kɛtɛkyɛw, ɛnyɛ possible paa sɛ obi adi mate 4 4 good years. years Na wante. Na wɔsɛ wante nipa no koraa ɛnyɛ possible. 380 Ɛnyɛ million possible. ɛyɛ sika ketewa. Mese. Ɛnyɛ possible. Mese. But obi wɔ hɔ Ɔwusu a ni ɔbɛte ezi nso saa. ɔma Mese ne nka. ɛnɔɔma Ɔma no ne akɔyɛ nka mmienu sɛ no driver no. Dabi to nipa na ɔkɔtɔɔ kaa no nti anaasɛ ɛnɔɔma no akɔyɛ mmienu ɔti o deɛ ɔtɔɔ kaa no nti anaasɛ yɛ obi wɔ hɔ a wadi kaa wadi kaa mate so many years so anti boat ɛnɔɔma no akɔyɛ mmienu wɔn na wɔn Meme mmiɛnkyɛn deɛ ne sɛ sɛ ɛ sika na ɔde kɔtɔɔ ɛfrɛ ne sɛ taxi no wo sese a sɛdeɛ osi bɔɔ din no ɛnyɛ adeɛ sɛ obi bɛtumi adi mate wɔ abla a wɔnte boat na 4 years ɛnyɛ da bia nso na ɛyi Na oyi bɔfɔ bi tɔ kɔ aduane nwura di bɛ kura onya ne Tie o, hanam o meka sɛ ekura na ebi ahwɛ eti ɛnyɛ possible ebi saa a Kaa no tie kura, ebi bɛkura meka bɛkura sɛ ekura na Kaa ebi no kura bɛtumi na asɛe. ebi kura na kan na wanka to ebi kura na ɛdɛn saa sika no Na kura buro. na kola apɛnti no obi support na ɛnyɛ kaa ne sika. Oh, dabi yɛka wei ne sɛ yɛka mate yɛne asɛm. taxi ni pɛ So sɛ that's it. watɔ no Yɛka mate but sɛ asɛm. ɔbɛdi mate 4 good years ɔsɛ ɔnte boat Obi bɛtumi adi mate 4 years ɔnte. Ebi te. Ɛnam soso Ɛnkasa saa. dabi fasi. Ɔlɛ Ɛnkasa sɛ saa, fasi. ɔlɛ sɛ Ɔbɛn ɔyɛ ti asɛm a busuani ne ɔka papa ɔtumi Mese. anaasɛ ebia ne ho nipa bi na ɛnyɛ saa Asɛm wɔ paa no. deɛ a Hwɛ sɛ korakorakora wɔnyɛ wɔnyɛ ne busuani ma ne ma obi mi sɛ asa wadeɛ deɛ a ɔbɛte. wonim sɛ yɛtumi de adwuma gye obi accountant ebi wɔ hɔnom a Ɔte. sɛbi oh gya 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 Oh. gyae ma mi nkasa Accountant fo. wohu sɛ oh masa masa ma mi nkasa yɛwɔ adwuma bi wɔ hɔ a nipa no ɔne nipa no anante so many years Mese ebi a ɔte. 20 years wonim sɛ obi wɔ n'ani so n'akatua ya sɛ adwuma nsika wɔmfa bi da wonim sɛ bi wɔ hɔ saa. Okay. Ɔdɛ sɛ wonyɛ Sɛ mate obi adi mate a Ah, obi adi matefoɔ mate no, pɛn a 4 good years ɔbɛte. Hwɛ ebi nim nyansa wɔ saa nɔɔma no ho. Mɛpa kyɛw sɛ ɔdi na nɔmba a mede to dwa de oyɛ mate nfrɛ me 0551. Mate fo mo yɛ adwuma o. O da bebree wɔ hɔ, bebree wɔ hɔ a wɔakɔ Ebi adwuma. tie, ebi tie so Ebi mpa tie. koraa ebi tie. 0551 931 931 05. Mesrɛ wo, wonyɛ mate a, don't call me. Aha gye sɛ woyɛ mate anaa woyɛ ɛnɛ de driver. waka amanfoɔ ano atom o. Aye. Gye sɛ woyɛ mate anaa driver. Agyekum Mesrɛ wo, mo Adams. mmienu na ɛmfrɛ me. Hello, yo. Ɛlante wadwo. Ah, pate ɛyɛ wɔ driver. Ah, daba kwate. Ah, asɛm a wobɛka no, ka nokorɛ. Ɛnɛ deɛ nka wo kurom kɔ ho asɛm, ka nokorɛ wɔ Israel Nyankopɔn anim, mepa kyɛw. Ɛnɛ menka ma nso kwamena so kwae biara sɛm. Ah, wɔn na tie futuro, wɔn bɛto aba ayɛ nto, menka. Ɛlanteɛ, daba kwate meka no pee sɛ, boy na wosi sɛ 280 million, sɛ 380 million no. Adɛn, na ɛtire koraa na ɔde hu mate a, ɛnka obɛnya saa sika no. Ah? Enti bo enti wate boat. Wɔnyɛ boat, wɔyɛ boat, wɔ spanner, spanner paa na wateɛ. Spanner, wɔyɛ tra ɔte boat. Ɔte spanner. Adɛn? Oh. Okay, daba kwakye. Yes, sir. Enti mate bi ate boat. Oh, ɛnyɛ sɛ mate bi ate boat deɛ, nanso no, sɛ wo se na ɛne akyi kaa koraa yi paa me paa so paa paa so. Daba kwakye, daba kwakye, wadi bi. Hello. Hello. Pàtó woyɛ driver anaasɛ wadi mate pɛn? Mepa so meyɛ driver. Woda so kaka? Mepa so ae. Da mate bi ate boat. Mepa so yɛfrɛ me sɛ mɛtwa bom di nasen. Bodin bodin. Ɛdin amanfoɔ de nim yɛ home base. Home base. Mepa so ae. Woka trɔtrɔ anaasɛ woka sprinter? Meka trɔtrɔ ayi metwi ba. Trɔ daba paa ne yɛpɛ because akwadaa a meka trɔtrɔ mate wɔyɛ trɔtrɔ mate. Aha mate bi ate boat. Mmeranteɛ, me nkwa no a asamsa na me ne ɔmo yɛ adwuma no, sɛ wote me anaasɛ woante me a, me deɛ mennim sɛ woate me anaa woante me, nti ɛpɔn a deɛ ɔde baeɛ no, ɛno na menim sɛ na mɛtumi bi a na mene ne yɛ adwuma. Mmeranteɛ, ɛ ɔkɔtɔ aduane adi koraa na ɛyɛ ne ya sɛ ɔkɔtɔ aduane. Yɛn nyinaa yɛakɔtɔ aduane a ebi a mema tɔ aduane no, ɔde ei ɛna aduane wei a watɔ yi deɛ ɛne ei home tubu na waka no saa. Akora sɛ adwuma a ɔkora sika nkasa menka na ada o, nti mate na ɔsɛ watumi atɔ kaa no, ɛyɛ nɔkorɛ sɛ obɛtumi atɔ, na me menyi nni sɛ nipa na yɛnyi nipa nipa adeɛ obɛtumi atɔ kaa no. Meda wase. Another caller, another caller on the line. Hello. Nante Majo. Yɛagye wo masa. Ah, ɛnnɛ deɛ sɔfo wɔ point. Mate ni biara te boat. Mate ni biara te boat. Me, madi mate pɛn. Eh, madi mate. Pacho, pacho, woyɛ driver na wadi mate pɛn? Madi mate pɛn, madi mate pɛn. Te boat da? Na, mete boat. Me mate na medi yɛ a, mede sika ho sukuu. Nti nipa no a wadi mate bi atɔ car no, ɛnyɛ nwanwa, mmeranteɛ. Ɛnyɛ nwanwa. Sɛ me, medi mate wɔ Accra from Dome Kwabenya to Circle. Ɛna madi. Meda ase paa. Wɔse mate bia te boat. Hello. Hello. Yes sir. Ah, good evening, Katakyɛw. Yeah, yeah. Mbɛsa hwan ni? Pacho baba die. Hwan baba? Aha, driver di. Woyɛ driver? Pacho, ah, ma di mate paa. Ah, okay. Mate bi ate boat. Mate bi ate boat. Mate bi a. Wante kura boat na abɛte ama wo. Wo sɛ wanyɛ dɛ? Wante boat kura boat na abɛte ama wo. Yee, kesi ne hu o. Hello. Hello. Yeah. Ah, mpakyɛ fɛ me Nana Asare, kasa firi Abuakwa. Nana Asare kasa. Ɔmɛti deɛ wodi nko ara deɛ a wobɛte. Wonya tale kaa no nko ara deɛ a, wotɔn wo seat no a, wotɔn ɛno a wate ɛno ahyɛ one side. Wowie nso a deɛ aka nso no, kaa ne adwuma no mu yɛ no, wate bi ahyɛ one side. Mɛti deɛ wobɛte. Yo, uh, me me pakyɛ o, uh, mo mo proof no sua. Ɛdeɛ na mo de proof sɛ mate bia anaa mo ne mate foɔ nyinaa yɛ mate. Okay, okay, hello. Hello. Yeah. Mate bia ti boot, mate bia. Me madi mate over 2 years ni. O o wote boat, wote boat. Oh, na mete, na mete paa. Me deɛ, me driver deɛ na mete no. Ɛfiri sɛ na ne tirim ɔden. Ah, wɔsɛ na no driver ne tirim ɔden nti ne wɔte no. Nkasɛ firi asuo ho lakeside. Okay. Hello. Hello, Emrante. Yes, sir. O. Mepakyɛw, mama dwuma paa mo yɛ. Mɛgye wo so paa, hwani? Mepakyɛw, yɛfrɛ me Bismarck. Okay, Bismarck. Wadi wayɛ driver da? Mepakyɛw, ah, meyɛ driver. Baabi di mate ansa na mebɛyɛ driver. Ah, okay, mate bi ate boat. Me na meka kyerɛ wo. Obiara. Okay, na obi obi bɛtumi adi mate 4 years na watɔ taxi 280. Obetumi. Obetumi because ebi kura de sika ni dwane na mpɛ sɛ ɛnyɛ deɛ wɔbɛte. Na mepakyɛw, wogye di sɛ wante boat kura wobɛtumi atɔ saa taxi no? Obe ɛno nso obetumi. Bɛɛ dodoɔ naa deɛ ɔbɛte. Mate biara te. Okay. Otumi te ma mo saa te saa ma ne deɛ no kura bɛboro so. Bohu. Nti me me biribi ansa na mebɛyɛ driver. Nti no. Wo sɛ wɔtumi te ma ɛyɛ dɛ? Deɛ ɔbɛte boat na ɔbɛte no mo pɔn na deɛ mo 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 te mo diesel sika na mo te mo siesie adeɛ ɛbɛka na mo bɛkyɛ no ne deɛ no kura tumi bɛdɔɔso sene wo driver na wotwi kaa no. Ah, paa o, because mente sɛ driver biara ka car no 4 years watɔ taxi saa. Okay, meda ase. Hello. Hello. Hey, ɔbaa bɛm. Nara ɔbaa soso soso woyɛ mate anaa woyɛ driver? Ai, medi mate nansia na megyae. Wadi mate pɛn? Bɛyɛ 3 months. Nansia na wogyaeɛ? Okay, mate bi ate boat. Ai, me na mete. Yei bɔne yɛkɔ bɔne ka. Adɛn na ɛna moteɛ? Adɛn na ɛna moteɛ? Driver ni bi wɔ hɔ a ɔmo tiri mu nti wante na sika ɔde bɛma ɔde de bɛkɔ fie no ne nsa obi ɔmo wayɛ adwuma ama no paa, ɛwɔ sɛ otua ɔka yie na ɔmfa ma wo na wɔma ketewaa bi nti wante bia na ɔbɔ ka. So ne ka bɔ ne sɛ yɛ wokɔtɔ deɛ yi, wokɔtɔ deɛ na atɔ ne deɛ yi. Me na mepae ne de pɛɛfo kaa no nti sɛ wotete me saa a na waha me. Okay, adwuma no so yɛ owu adwuma. Okay, nso yɛ point. Hello, driver bi wɔ hɔ de mate side bɛgye sesi a. Hello. Hello. Yeah, master. Ɔfa Majo. Yɛagya o. Ah, ɔfa Kofi ni. Kofi hwan? Ah, ɔfa. Ɛɛ mate no deɛ yɛwɔ mmienu. Mate die no yɛwɔ mmienu. Yɛwɔ obi a wafa no a wo ne no yɛ adwuma ɛsɛ da biara. Ɛna yɛwɔ wɔn a wɔn no yɛ ban sɛ waawaafoɔ. Ɛno nti anɔpa a wonya mate a wobɛdu station hɔ no ogyina hɔ. Ɔsi bi a mepɛ sɛ me ne wo yɛ adwuma nnɛ. Wɔn na obetumi atew amena aka wɔn so no. Because ɔno no ogyina hɔ no mba sɛ sɛbi o ayɛ sɛ ahyɛ wo ni ogyina hɔ nti wofa na ɔno wa make sure sɛ nna na ɔne ne nam no ebi a ɔne ne wie anummerɛ no a ɔnya bi nkɔ biem nti ɔtew a ɔtew for 3 days. Wɔn na edu baabi na ɔhwɛ na pressure wɔ soro a wagyegye sika na wokɔ du baabi osi bi a gye to fuel bra anaa car akɔ so ɔkyerɛ so baabi no osi a na ɔde sika no nyinaa ɛkɔ. Ebi wɔ so ogyina car no akyi pae bi a text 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 afei wote hɔ a wohu sɛ ɔrepae bio wobɛhwehwɛ na kyerɛ sɛ ɔde sika no. Ok, meda wo ase. Wɔse mate no bi wɔ hɔ a ɔgyina hɔ sɛ ahyɛ wo ni. Ayi mfanteni aberanteɛ bi na ɔbisa obi sɛ adum tuutuufoɔ no wɔ yi ɛna obi kyerɛ no. Ɔkɔɛ na sista no rete ne kwan na ɔse aunty good evening o ɛna ɔgyee soɔ. Ɔse mpakyɛw o aha na odi mmesiafo no. Wɔse wo se wonni no. Yabɔ yaba sompa sompa. Wonni ne yɛdi na. Yabɔ yaba sompa sompa. Ah, sɛ wɔpɛ sɛ obisa sɛ ɛhɔ na yɛdi mmesiafo no. Ah, okay. Hello. Hello. Yeah. Man, man, hey. Ọba, ɔsɛ aberanteɛ no bisa sɛ na na maa so mi yɛ mi kyerɛ kakra mpatsɔ. Ah, obi kyerɛ na adum na ɔkɔɛ na antene gyina hɔ ho. Ɛyɛ ɔfa mpatsɔ adum akyire hɔ baabi no ɔho. Ara. Adum akyire akyire hɔ baabi no. Ayi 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 na obi kyerɛ nsa ha na sɛ ɔpɛ baabi aban no ho na obi kyerɛ no na ɔkɔɛ no ahwɛ yi a na wakɔka biribi akyerɛ obi a wɔnyɛ tutu ni ɔho na ɔsɛ ante mpakyɛw good evening na ɔgye so ɔsɛ mpakyɛw o aha na odi mmesiafo no wɔsi wonni wonni ni wonni ne wo se ne wo nana sompa sompa akasa ti so. Hello. Hello. Ọba. Sir. Nigeria deɛ mi kan sɛ radio ni deɛ o gya a waha yɛn nokwasɛm ni cause eto obi kura wubu afu kura tumi de bi yɛ firi yɛ ɔn deɛ mekyerɛ no. Daase paa. Ɛtu adwuma bi aso ɔnto no abedwafo akatua mu. Ɔfa nokwasɛm sɛ mate foɔ deɛ ɔmo ti boat na nokwasɛm ni sɛ. Yɛ se mate bia ti boat saa na mi bisa yi. Ɔfa nokwasɛm kɔ ɔn sɛ yɛ bɔtɔ no sɛ yɛ ɔketewa bi hyɛ ha baabi so ahwɛ baabi a bɔtɔ no bɛrima bia ne jeans bɔtɔ no ketewa bi na esi hɔ no nokwasɛm ni sɛ ɔfa mate foɔ ti boat wate ɔmo ti boat. Okay, abusuafoɔ mo ma mefa ɔfrɛfoɔ twa toɔ na afei yɛmfa matefoɔ asɛm no nsi ha. Hello. Hello, good evening. Good evening. Mmeranteɛ nyina yɛwɔ mo adwuma. Gye wo so paa daase berɛ. Na nea mɛka no sɛ tifoɔ no ebi te boat ebi nte. Na yɛnyɛ mathematics sɛ sɛ bɛɛ biara no ɔkɔ adwuma no yɛ ma no 30 cedis na sɛ obi a ɔhwɛ sika so yie a obetumi atɔ kaa no a moka no. Wo deɛ monyɛ saa mathematics no. Ah, enti mate betumi anya 30 cedis a day? Ah, bɛbi bo. Abla wante boat, ebi nya bo, abla wante boat, monyɛ saa mathematics no sɛ bɛɛ bi ɔkoro nya 30 cedis a 4 years no ɔbɛnya sika no a wɔka no saa 280 no ɔbɛnya bo abla wante boat. Mo deɛ monyɛ saa calculation no nhwɛ adeɛ. Meda mo ase. Menye ni sɛ mate betumi anya sika saa o. Ah, okay. Mate driver bi wɔ hɔ a deɛ bɛba no na mo mo adwa tam. Ah. Amanfoɔ ka no nipa biara no sɛ sɛ wo ne nipa akora yɛ adwuma na wotumi yɛ deɛ wɔwia wo ɛno wɔ hɔ mo hwɛ hɔ yie ɛnna ɛyɛ kan kɛ saa ɛnna obi wɔ nso a ɔtumi anyɛ de kuro bɛwia wo nipa no yɛ deda mu o ɛnna ɛnna ɛyɛ kan kɛ mate fo ebi wɔ koraa na ɔmo ɔmo afa ɔmo afa ɔmo gu gang ankae kura yɛ di yɛ sɛ ɔmo ti simi di sika hyɛ mu dura no ayɛ sɛ ayɛ adeɛ wato abɔ so ɔtɛ na ɛyɛ sika. Ɔmo wɔ akwan no bebree. Saa nso na seat no a yɛ kɛ obi wɔ ne seat ɔni mate ɔntena ase da dabia na ɔkonkɔn hɔ saa sika no deɛ ɔnfa nkɔ o. Na mmom ahwɛyie deɛ, da biara meka, sika nketenkete na da biara yɛka no. Wohu sɛ Katekyɛw ɛnyɛ wei a, ka wonim sɛ matefoɔ wɔn nya sika saa o. Hwɛ mate no yɛ wɔn mmienu, ɛnɛ yɛka trɔtrɔfoɔ deɛ. Na wokɔ bi a VIP mu, wɔn a wɔkɔ long journey no a, Katekyɛw, obi bɛtumi atɔ sprinter. Ah, na long journey deɛ wobɛda ate no. Meba meba VIP no. So fa no ma. Ɔfa nneɛma. VIP no yɛ load yɛ ate ticket ama obiara. Ɛna front seat no so yɛ. Akwan bebree da hɔ. Ɛkwan so. Front seat no so yɛ bait ni deɛ but bait ni bɛtena engine so anim wɔ driver no bia na wɔn atɔ ha no 40 series. Sɛ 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 deɛ trɔtrɔ deɛ na ɛyɛ kanti. Eti trɔtrɔ deɛ ne deɛ wɔn mmienu nipa mmienu wɔn kan no n sɛ baako kyerɛkyerɛ mu. So ɔkyerɛ baako kyerɛkyerɛ mu sɛ matefoɔ no yɛ wɔn mu bebree obi wɔ hɔ a Onim sɛ ɔkɔ nnɛ na wante. Wonnya ɛne yɛfrɛ no sɛ hyɛ bɔn. Wante pɛ, ɛbɛyɛ den ama no. Ɛne obi wɔ hɔ nso a sɛbe da biara ɔwɔ kaa mono a ɔkɔ, ɔba. Wohu sɛ taxi drivers koraa obi wɔ hɔnom a ɔba wiase ɔntwi taxi mono da. Obi wɔ hɔ nso a da biara ɔbɛhu biara taxi mono. Ah, nti eh, mate no ɔno a na tua ne ho kaa na ɔno a na ɛte ne sika. Oh, Anaa masa masa na ɛte. Obi wɔ hɔ a, ɔmo wɔ hɔ a yɛtwa obi wɔ hɔ a yɛtua ne ka. Obi a deɛ nya yɛ ni o. Na wate bi adwuma adwuma. Na mese driver so te boat. Driver. Aye. Oh, mɛtumi aka sɛ nyɛ ɔmo nyinaa. Me deɛ deɛ megyina no no nyɛ ɔmo nyinaa. Yɛtwe sesi no ama no. Ankɔ yie o. Saa. Ebi twa ebi te. Ebi wɔ ya ebi wɔ akatakyɛ yɛ ama obi a 1.5. Wokɔ no ebi a wanya adwuma tie o. Ebi a wanya wanya nhyiamufoɔ bi tie o. Wanya nhyiamufoɔ bi tie tie tie. Obi wɔ a yɛtwa ma no. Fa kɔ ma kai o na. Oh dabi dabi. Katakyɛ dan so so. Na mɛ sɛ ɔbɛfrɛ sɛ ɔyɛ ɔyɛ break. Ɔbɛtew ɔbɛfrɛ sɛ no wɔntuma nyɛ adwuma. Hwɛ kaa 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 na sɛ na ɛka. Kaa no yɛyɛ adwuma no bi akyɛ o. Mate ni biara ni hɔ a ɔnte boat ɔno ɔyɛ bi pɛn. Na na ne master no gye no di paa nso no, na ɔwɔ socks ketewa, socks no ɛha. Ɛno ne ɔno ne hɛ. Wɔn yɛ a na wɔn ayɛ nti no. Ɔno ne line. Wɔsi wɔn no wɔde mate akyɛ nti no. Masa wo ni mate da. Ɛyɛ ɔno ne line. Wo ni mate da. Ɛnyɛ no korɛ. Kurofrom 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 drivers. Wo kura na ɛnɛ no ɛho baabi a wogyina o. Ɛnɛ yɛn ho baabi a wogyina. Baabi a megyina ne sɛ mate foɔ mo te. Ɔmo te. Wano adane. Wɔn ba. Nana wada wo deɛ ka ɔyi wo bɛ yi ka bɛ fɛ ɔne ne driver nyinaa ba so mate nso atɔ car 280. yɛnhwɛ driver no so kaa watɔ. Obi abrabɔ yɛ obi abrabɔ ɛne ɛmfa no mɛtena. Ebi ɔno ɔni obi a wanya debate kakra no wayɛ a yɛnsa nkɔfa no ma na wɔnka bɛba. Ebi kura mpa driver no kura ne yerenom bɛɛ mmiɛnsa. Ah me me kyɛ sɛ wɔnka bɛba. Yɛn kɔfɔ obi mɛtena ho. Ɛno deɛ ɔbɛtumi asɛ. Ɛno kura dɛ. Ah ɛno deɛ ɔbɛtumi asɛ ne sika. Ayi okɔtɔ ana wɛ hwɛ. Sɛ ayi me me kurusi baako kora kɔpam maa ntaadeɛ bebree agu baa. Ɛna after me wotɔ wotɔ a ne boɔ de. Wɔde kɔ yi. Obi akɔtɔ nkwa. Ebi kura bisa latɔgye wa ne latɔgye. Wakɔpam n'ataadeɛ tailor no de aba sɛ yɛnyɛ nsi no hɔ yɛhwɛ yɛ ɛmaa ntaadeɛ bebree na wapam. Wɔde kɔ yi. Wɔde kɔ yi. Ntaadeɛ no so ɛsoso ne yere so yɛ ni no. Ne yere nso yɛ tiatia. Efie ha na. Adɛn. Efie ha na sɛ efi dada mu. Na mɛ de asɛm deɛ mɛka nokorɛ o. Ɔfa efi dada mu ana sɛ deɛ. Ya. Hwan na ne na ama Ah, ha? kata kyɛw yɛ pɔn a ɔn saa no maa na amanfo bu sɛ questions o. Deɛ wo kan patwa efi ha na sɛ efi dada mu. Oh, me deɛ meka nokorɛ. Nokorɛ na mɛka. Na mo Ɛyɛ me sɛsɛ. anaa? Ɛyɛ me anaa? Sɔfo. Kai, abotire nko. Voice no wɔ Wopɛ ho fam. asɛm. Aye, aye, eh, eh, wọ́n sɛ mate fo bi wɔ socks. Oh, ɔmo hyɛ socks. Slip ɛ ɔmo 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 rɔba mpaboa slippers ni bi na ɔmo de ahyɛ socks. Akwa bi ti ne kooko ɔbɛyɛ kumase na totoboto mfo ɔwɛm ɔmo fae. Wanka wosunsunsun no ɔpɛ kɛ sika kɔɔ ne kurom. The following year na wɔsɛ mmemme mfa nhyɛ mbɔtɔ mmienyi. na ɔde hɛɛ ne socks ho. Enti ofiri kaa mu sii a na ɔsan, Ahaa, mo Kumasefoɔ nkwaseafoɔ, maba. Last year metee me kookoo, mede sika no baeɛ na moayi. Ɛnnɛ mahunu nyansa, mede ahɛ me socks ho. Ɛnnɛ so, deɛ ɔyɛ bɛrima mɛyi me nhwɛ. Awurade, ɔmono, ɔkaa saa 10 minutes koraa ma. Ah, ne ɛpagya no. Tutu pada go, kɔdi hene o, yee. Wɔn boa, wɔn boa, sɛ, oh, ɔkɔdi hene, yɛapɛ n'abrɛ. Na nɛ ayi yɛgye yɛgye anopa ŋa hɔ ne yɛyi sɛ bi kura wo na bi kura. Wokɔkyerɛ mu saa yɛ Eh! Awo awurade. Ah! Ayi bi a na esi ayi baabi a otumfoɔ statue si wɔ ayi no. Ah, Ɔsɛ light na no. change change advert Change bi. change no, ah. E change Milo na change a Ah, ah. nipa ni ne ade ade. Na akwaduro ɔhwɛ saa ɛna taxi drivers ɔwɔ hɔ no. Baako wɔ sɛ master ayi na ɔhwɛ no. Wohwɛ a yɛ wohwɛ a yɛgye sika o. Ahwɛ abere so. Ae na wahwɛ no bebree saa na ɔsɛ oh mennim na ɔsɛ ɔne ɛsɛ ɔde ho sika ba na ɔsɛ wohwɛ no sɛn ɔsɛ ɔmɛhwɛ tu na ɔsɛ tu ne na ɛyɛ two cedis fa bra na ɔgye yɛ na akoa ntetee mu no ɔsɛ mo kumasefoɔ mo kaa sɛ mo ani ate nkwaseafoɔ mo baa mɛsɛ ade no mehwɛ tu so mehwɛ six ade nso yɛgye sika. Wọn na ebu ne yɔnko. Ɔsɛ wɔhwɛ six nso ɔsɛ otu mo mo ni ate ma bi ti mo ade mi hwɛ six nso ɛsɛ mi hwɛ two. Okay ɛɛ abusuafoɔ mo ma yɛn kɔ nsɛm no so ntɛntɛm so ɛɛ. Ɛɛ yɛne bɛrima bi bɛdi nkɔmɔ kakra. Eh, Nyame wom Herbal Clinic. Nyame wom Herbal Clinic. Ae, ah, ɛyɛ asɛm o. Eh, Mazin, Mazin, Takwa Eh, Tarkwa Mercury good. Eh, Japan House, ɔbɛn Japan House junction hɔ a. Eh, ɔba, ɔba na yɛn na di nkɔmmɔ. Ɔno deɛ, eh, yadeɛ no wayiyim sɛ yadeɛ bi hɔ nom a. Eh, me ma specialize papapapapapapapa. Wɔse yadeɛ bi wɔ hɔ nom, wo deɛ sɛ saa yadeɛ no akum nipa koraa na sɛ wo hwɛ na ne ho yɛ hyehyeehye, ne ho nya nwoe, ɔnya nsensene paa, wode no ba. Ok! Ah, ɛyɛ asɛm o. Eh, wɔse n'ayi no so, n'ayaresabea no baako wɔ Mango ase, eh, Ɔbo ase, Mango ase, Zongo Road hɔ nom a. Eh, doctor no atena ase na Momma memfa simma bɛyɛ sɛ du ne no nni nkɔmmɔ kamakama na de biribiara nyɛ fɛ. Eh, Dɔkta, mema wo akwaaba. Yeah, ɛnua. Ɛte sɛn? Nyankopɔn adom. Ah, me ne wo ahyia pɛn. Pacho ae. Kama. Fox FM. Yeah. Ah, me ne wo ahyia pɛn paa. Ɛnokorɛ. Ah, wo se woyɛ specialist. wɔ yareɛ ahodoɔ bi ho. Nyɛ saa na woka? Pakyɛ ae. Good. Deɛ ɛdi kan no wotwerɛ syphilis ɛna woatwerɛ ulcer. Pakyɛ woa na ama yɛtwerɛ ulcer no? Pakyɛ ae. Ebi obi bɛka sɛ me manka sɛ ɔmo ntwerɛ ulcer ɛna ɔmo twerɛeɛ. Ulcer yadeɛ no woa specialize. Saa pɛpɛɛpɛ. Kama. Yadeɛ no n'ani yɛ den paa o. Nyɛ agorɔ mmeranteɛ hene. Agorɔ koraa. Nso wowɔ aduru a wode ka ulcer a, ulcer bɛgyae. Ɛtu aseɛ koraa. Nipa no bɛdi mako ɛnyɛ no hwee. Ɔbɛyɛ biribiara. All acidic fruits no nyinaa ɔbɛdi ɛnyɛ no hwee. Ɔbɛdi ne nyinaa ɛnyɛ no hwee. Wode saa aduro no asɛ nipa dodo yadeɛ, ulcer problem no dodo aba wo so. Ulcer, eh, mmeranteɛ hene, ɛyɛ yareɛ a yɛbɛka sɛ sɛdeɛ wadi kan aka ho asɛm no, ɛha dwene papapapapapa. Ei, ɛkɔm de wo amane. Ɛkɔm de wo abue. Womee amane. Eh, wo, wo aduane tɔ yam abue. Obi wɔ hɔ a nsuo, nsuo koraa ɔbɛnom nsuo a na ayɛ problem. Okay. Na Yɛahwɛ ahu sɛ. Doctor, deɛ edi kan, wo de sɛn? Doctor Richmond. Doctor Richmond. Yɛ a w'ayaresabea no wɔ hene? Yɛwɔ Kumasi Suame Magazine, Tarkwa Junction, Tarkwa Junction. Japan House no n'akyi hɔ pɛɛ Japan House ɛna akyi. yɛwɔ. Ɔboase, yɛwɔ Mango ase, Zongo kwantempɔn no so. Yo. Aduro, aduro baako a de yɛ adwuma Kumasi no, ɛno ara na ɛyɛ adwuma wɔ Ɛno Ɔboase? korɔ no ara ɛna yɛde yɛ adwuma. Okay, di Ɛyɛ nkɔmmɔ. factory no wɔ Ɔboase. Okay. Ɛhɛn, factory no wɔ Ɔboase. Okay. Na yɛde nnuro no Eh, ba atiefoɔ Kumasi. ma mfa nɔmba no ma mo koraa na yɛnkɔ yɛn anim. 0249 162 782 0249 162 782 ɛna 0249 048 311 0249 048 311 ok nɔmba no ɛno no ɛɛ dɔkta. Ulcer yadeɛ yi a wabɔ so yi, nokwasɛm ni, ɛha amanfoɔ. Saa. Na wo se wotumi tu aseɛ, w'aduro no tu aseɛ. Ɛtumi tu aseɛ. Ɛɛ, mmeranteɛ hene, sɛ yɛhwɛ ulcer a, ulcer, ɛɛ, brom, borɔfo mu yɛse peptic ulcer. Saa peptic ulcer no, ɛyɛ nipadua no Yɛakɔ ano mmiɛnsa na ulcer no tumi tɔ hɔ. Deɛ ɛdi kan yɛ wo mena ase ha. Ɛno yɛfrɛ no oesophageal ulcer. Afei yafunu no ankasa mu no, ɛno yɛfrɛ no gastric ulcer. Ɛna afei yafunu no ne nsono no nhyiaeɛ so hɔ no, ɛhɔ nso yɛfrɛ no duodenal ulcer. Enti ne mmiɛnsa no yɛka bom a, yɛse obi anya peptic ulcer. Ɛtumi tɔ baabi baako, ɛtumi tɔ ne mmienu, ɛtumi tɔ mmiɛnsa no nyinaa. Aha. Na mmeranteɛ hene, ɛyɛ aboa bi a, yareɛ aboa bi a yɛfrɛ no H. pylori anaasɛ Helicobacter pylori. Na ɔyɛ acid resistant, kyerɛ sɛ acid yi a eh, mmeranteɛ hene mode eh, eh, wɔ car battery no ɛgu mu no, Saa acid no gu nnipa ho a, sɛ nnipa wo ho nyinaa bɛworɔ. Na ebi wɔ, Nyankopɔn bɔɔ bi wɔ yɛn yafunu no mu. Nti adeɛ biara a ɛbɛtɔ yafunu no mu kronn na acid no arelease abɛgu ne so. Sɛ ɛyɛ aduane, sɛ ɛyɛ biribiara, sɛ Nyankopɔn yɛ no sɛ, sɛ yareɛ aboa biara bɛtɔ yafunu mu a, acid no release ngu ne so na ɛnhye no. Na saa aboa a yɛfrɛ no H. pylori yi, saa aboa no, ɔno deɛ acid no gu ne so a, wawoso ato agu. Na wawoso ato agu because ɔno wɔ alkaline bi wɔ ne honam no mu a ɔno release na ɔde ahyia acid no. Ɔde hyia acid no afei acid no ayɛ neutral na ano adwo. Enti kwan a ɔno fa so yɛ n'adwuma no, yafunu no bɛ release acid, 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 acid. Aboa no nso bɛ release alkaline, alkaline, alkaline kɔpem sɛ yafunu no ɛbɛyɛ ma. Yafunu no yɛ ma with saa acid and alkaline fluid no a, na aforo aba wo soro sei. Nti wowɔ ulcer a, tɛm biara ulcer ni biara wobɛhu sɛ ɔse mebo. Me bo ano ha sei, etutu me, ɛyɛ acid no na abɛgyina hɔ na ɛhɔ ayere tann na wo bo ano no atutu. Ɛɛ, ɛhɔ no ara nso na akoma no nso, wo bo yi, ɛyɛ wo left side no, ɛhɔ na akoma no wɔ. Na acid yi abɛgyina n'asoɛɛ hɔ. Nti akoma no nso, ɔno nso ntumi kura. Wobɛhu sɛ akoma yi, ɛgye kim, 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 na akoma no rebrɛ. Nti ɛyɛ sɛ woanya heart burn. Nti wowɔ hɔ na w'akoma ɛbɔ pum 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 a, kyerɛ sɛ ɛyɛ ulcer na ɛrekɔ so sɛɛ yi. Na ɛhɔ yere tann no, ɛsiane sɛ wo mfepadeɛ no wɔ saa area hɔ nti, ɛtumi yere ara na aka w'akyi kasɛɛ no. Nti ulcer ni biara no, wobɛhu sɛ ɔse, doctor m'akyi kasɛɛ tutu me. Ulcer ɛno no. Na ɛtumi toa mu ara ba wo sisi. Aberanteɛ bi baa ɔwɔ 21 years. Na wonim, mmeranteɛ hene, ne bɛma nyɛ adwuma. Ɔbaeɛ no, ɔse, Dɔkta, nansa yi, bɛma deɛ, sɛ nka ahomakye biara wo bɛma no, ahaa, ɛtumi ka ne ho kakra. Ɔse, aberanteɛ 21 years. Na mese, wo he paa na ɛyɛ? Ɔse, me sisi. Na mese, saa? Yɛyɛɛ ne test ahoroɔ nyinaa, biara kɔɔ negative. Na ɛse yɛn try ulcer nhwɛ. Yɛhwɛɛ na ulcer no asɔ red. Ah. Sɛ wo spinal cord no, ɛno ara na ɛtoa mu ba wo sisi no. Enti sɛ spinal cord yɛ ɔyɛ a, ɛtoa mu ara bɛka wo sisi. Nti ɛma ne sisi no yɛ ne ya ma ne bɛrima ntumi nsɔre. Deɛ ulcer tumi yɛ no no. Ɛɛ, mmeranteɛ hene, yɛwɔ aduro a, yɛwɔ aduro mmiɛnsa a yɛde tu ulcer no ase. Baako Adeɛ a ɛyɛ ne sɛ, ɛbɛ drop saa acid no a ɛwɔ wo nipadua no mu no nyinaa afa wo tiafi mu. Ɛdrop no a, afei na ɛɛ aduro no yɛ ɔbaako a ɔno nso kum aboa no. Mm, aboa no aduro biara wokɔ orthodox yi a wɔn se ulcer ɛnyɛ curable, wɔn nni ulcer duro a etu aseɛ. Yɛakɔfa saa nnuro no aba ɛna ɛwɔ deɛ ɛbɛkum kuro no. Nti ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa, yɛ drop acid no na afei yɛkum kuro no, yɛkum aboa no na yɛkum ekuro no. Okay. Nti sɛ wowɔ ulcer a, Mesrɛ sɛ bɔ mmɔden na bra Nyame Wom Herbal Clinic. Yɛwɔ Kumasi Suame Magazine, Tarkwa Junction, Japan House no. n'akyi hɔ pɛɛ. Mesrɛ sɛ frɛ yɛn nɔmba no, ɛyɛ Kumasi deɛ no yɛ 0249 162 162 782 782 0249 0249 162 162 782 782. Ɔboase, yɛwɔ Mangoase Zongo kwantempɔn no so. Ɔboasefoɔ nso, mo nso momfrɛ 0249. 0249. 048. 048. 311. 311. Na anigyesɛm sɛ, mmeranteɛ hene, sɛ wo, e, e, menim sɛ mo afidie kɔ akyiri papapapapa, sɛ woantumi amma yɛasoɛ hɔ a, Kumase line no a yɛdii kan kae no, ɛyɛ mobile money number, frɛ na ɛne yɛnni nkɔmmɔ. Yɛbɛ package wo nnuro abrɛ wo kama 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 Baabi a kama. wowɔ biara. Baabi a wowɔ Sɛ biara. sɛ yɛde ma VIP a. Saa. Sɛ sɛ yɛde ma Ɛnɛ wo kurom koraa. Abidjanfoɔ nyinaa ebi frɛ ma yɛde brɛ wɔn. Meda wo ase. Ɛ, na wo kasa yi a na obi rebisabisa me sɛ, ɛ, ne deɛ no bɛ, bɛkɔ bɛyɛ sɛ nna sɛn? Ɛ. Ɛɛ, ɛ, yɛma wo at least one month. Bosome baako. Bosome baako na ɛsɛ sɛ yɛyi ulcer no nyinaa firi wo nipadua no mu. Hmm. Sɛ obi ba sɛ me deɛ me ne wo bɛto nkyea a, wo ne no bɛkɔ? Yɛne no bɛkɔ, yɛne no bɛto nkyea. Sɛ ankɔ a, yɛn yɛbɛ yɛbɛ refund wo sika nyinaa ama wo. Me deɛ sɛ eh, Doctor Richmond deɛ, ɛfiri tete, saa money back guarantee no, asoɛ biara a mewɔ biara no, yɛde yɛ adwuma. Ɛfiri sɛ yɛgye yɛgye yɛn nnuro no di. Ɛne sɛ, sɛ yɛn nnuro no a yɛreka ho asɛm a yɛrebɔ ho dawuro yi, sɛ wobɛ try na sɛ ankɔ a, wopɛ a san bra. Doctor, mehwɛ a mo nnuro no ammoa me, yɛde wo sika nyinaa bɛma wo. Mpɛn ampa adeɛ aduro no bɛyɛ no na asɔ. Nso wobɛyɛ no, ahaa, ɛda so wɔ hɔ. Saa pɛpɛɛpɛ. Saa pɛpɛɛpɛ. Yɛda mo ase atiefoɔ ne mo a mohwɛ Facebook ne mowɔ online hɔ no. Asɛm no na ɛda hɔ no. Wɔse sɛ hyɛ w'adwene mu sɛ ulcer ni aduru a, come forward. Doctor, anyɛ saa? Saa pɛpɛɛpɛ. Bra na wo deɛ wo ba a ɔse me ne wo bɛto nkyea that's all doctor anyɛ saa. Mepakyɛw ae saa pɛpɛɛpɛ. Ah wo ka syphilis ka ho na eh, nɔkwasɛm ni eh, ɛbere no sua nti syphilis no yɛbɛbisa sɛ ɛnɛ yadeɛ bɛn wo deɛ bɔ din kyerɛ na ka sɛ no soso obi de ba a wobɛsa Yoo na yɛhunu. Yɛka syphilis a Eh, Twi kasa mu yɛse babaso kraman, babaso kraman. Ebi nso ka no kekare. Na ɛno nso yɛ eh, babaso no fa baako no no, a ɔno deɛ n'ani yɛ dene a ɔno ɔde wo bɛfa stages nko ara nnan mu. Na the last stage no a ɛyɛ fourth stage no yɛfrɛ no tertiary stage. Saa tertiary stage no te sɛ wakɔ university na wabɔ wo degree. Enti ɛde wo bɛkɔ tertiary. Saa tertiary no, wokɔ orthodox medicine a, yɛse ɛnni aduro. Nanso Nyame wɔ mu. Yɛtu syphilis, fourth stage no, yɛtu aseɛ ma ɛfiri hɔ. Enti yareɛ koankorɔ a n'ani yɛ dene a ama ebinom kɔdan nna, wɔsu anadwo, wɔn da a wɔntumi nna no, ɛno na Nyame wɔ mu Herbal Clinic, yɛtu aseɛ firi hɔ koraa. Enti syphilis wode ba a, yɛbɛtu aseɛ, eh, negative, eh, yɛfrɛ no sɛ positive no, yɛde bɛkɔ negative ama wo. Meda wo ase. Syphilis yi, ayi ulcer no nko ara koraa no, doctor. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Sɛ nipa no se yɛba a, ne deɛ, eh, deɛ wabɛka no ato me tirim. Eh, nokorɛ. Na menim wo soso na mempɛ sɛ mɛkasa pii. Nipa no, ɔmmerɛ sin anim. Saa. Na ɔmmɛhwɛ adeɛ. Aah nnipa no bi wɔnom aduro no ara naawɔtwe na wɔagya atom naawɔtwe mmienu na wɔanom naawɔtwe na wɔagya atom naawɔtwe baako ɛnyɛ ayaresa no no wokɔ adi instructions a wɔde bɛma wɔ so. Doctor fa numbers no bra bio. Yoo yɛn numbers no ɛyɛ 0249. 162 782 0249 162 782 Na mmeranteɛ nyina yɛsrɛ wo sɛ ɛɛ ɔkyena yɛyɛ free screening. Free screening no syphilis, ulcer, gonorrhea, UTI, hepatitis B, prostate, yareɛ ahoroɔ a ɛyɛ hu yi a yɛabobɔ din nyinaa, yɛyɛ no test free. Wobɛgye card 20 Ghana cedis pɛ. Saa test wei yɛtwerɛ ma a wobɛbɔ ka bɛyɛ 3 million. Yɛyɛ no nyinaa free. Wommra, ɛfi ɔkyena ɛkɔsi Efiada, yɛyɛ saa test no nyinaa free. Woba a wobɛgye card 20 cedis, woatɔ w'aduro kama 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 kama. Okay. Ahaa, enti yɛsrɛ sɛ wo a woyare na wobɛtɔ aduro na bra. Free screen no nyɛ sɛ woba a wobɛyɛ na ade kɔ. Dabi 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 dabi. Yo. Ahaa. Wo yare, wo ba yɛ firiw na wɔ yare no bi a. Saa. Na watɔ aduro. Watɔ aduro. Meda Saa ase. pɛpɛɛpɛ. Yo, abusuafoɔ, eh, doctor ɔno na wakasa no. Sɛ obi wɔ ulcer, ka ka sɛ woyɛ kyinyefoɔ, eh, wo deɛ kɔ n'anim kɔ ka kyerɛ no sɛ doctor, Deɛ woka no mennye nni sɛ w'aduro no bɛtumi ama me ulcer kɔ ɔno saa na ɔpɛ ahaa mennye nni foɔ no ahaa ahaa ɔse mo na mo mmra na woba ɔbɛ mu ɔhunu sɛ ayɛ agye biribi di na aduro wɔ hɔ ɛna aduro wɔ hɔ ɛna aduro ankasa ankasa so wɔ hɔ. God bless you. Yo, meda mo ase. Nɔmba no deɛ fa paa 0249 162 782. Ɔboase deɛ no yɛ 0249 saa 048 311. Yɛda mo ase abusuafoɔ. Afei momma yɛntoa yɛn dwumadie no so. Ɛbɔ no nwɔtwe a yɛde yɛbɛkɔ. Ɛdene o. Ayi ayi sɔfo sɛ wayɛ meat pɛ no ɔte. Nyɛ saa na woka. Okay. Sɛ boat teɛ no sɛ ɛyɛ bɔne deɛ. Ɛnna ɛyɛ bɔne. Ɛyɛ bɔne sɛ wo ne nnipa mmienu na ɛyɛ adwuma. Ana wo no wosi yɛ ɔn sɛ mate bi a obesi yɛ a na wakɔ gyina akyire hey bra ɔba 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 sɛ ɔtum sɛ ɔkɔ bi akyɛ ne socks mu anasɛ ne mpaboa mu eti kan ne yɛ mpaboa no soso paa sika kɔm nti yɛte yɛte. Saa bere yi asɛ ade a wokɔdi mate anka wobɛte. Eh, nana eh, still na mɛte o because adwuma no ɛden. Hold on fire. Eh, adwuma no ɛden still na wobɛte. Because ɛdɛ yɛ a wobɛtɔ nsuo, wobɛtɔ aduane. Masa mɛte nti mi mɛnka sɛ eyi mɛte. Nsuo ne aduane bi deɛ sɛ ɛyɛ sika na ɛbi na mo. Ɔhene yere hwɛ sika na ɛkɔ fie no ɔho fried rice wɔ mu o yɛ girlfriend wɔ mu maame nka asɛm yɛ no na ɔse sese yo na sese ɔwɔ girlfriend. Oh dabi na sese sese mi nkodi mate nti ɔno na ɛka sese. Ɔmɛ sese yɛ ade a wokodi ana sese sese kura wokodi a mate a sese sese ade mi nkodi mate a mɛte. Sɔfo wei deɛ ne nɔkorɛ nti ne deɛ nyame anim. Ah, katakyɛ ne kuro bi wɔ hɔ a na ɔyɛ apɛ animguase ama ho. O animguase bɛn wei animguase bɛn. Deɛ mepɛ sɛ mehu sɛ ɛɛ katakyɛ me. Wokɔ abɛte. Oo wonti. Ah masa. Ɔdabi o deɛ woka wo wo deɛ ka wo deɛ na menka me deɛ. Katakyɛ ɛɛ adeɛ da hɔ ne yɛn fa ma anaa fa yɛ korɔ no anaa. Saa nti korɔ no nso ɛyɛ bɔne anaa sɛ ɛyɛ papa. Ɔ sɛ ɛyɛ bɔne. Okay. Ɛda sɛ no anam pɛ sɛ metie. Yo. Nti na ɛsɛ sɛ. Asɛ mente. mesi sɛ mekɔdi me sɛ wasɛm a asɛm a katakyɛ obu sa wo ɔse so sɛ tie o mekɔdi tie metia ɛnyɛ biribiara na ɛsɛ sɛ wogyina hɔ ɛsɛ sɛsɛ na woto odu o ɛma Oh, amansan masa ne kora asɛm a woka no adeɛ bi obi yɛ yɛ a yɛde ba obi anim a yɛnya obi mfa nkɔ n'anim Eh. sɔfoɔ na yɛde kɔ oh master sɔfo matɔ kaa ma akwadaa yi o Eh. wayɛ me sei Eh. mepɛ sɛ meyi n'adi na akwadaa no de dwaato abrɛ wo sɛn na sɛ sɛ wo so wobɛte no wobɛka akyerɛ no oh masa asɛm nti wobɔ kɔ no da Oh, eh, Ɔmo no wotu yi, womma ɔkorɔ no Tio, da. tio, tio. Ɛna ma menka asɛm kyerɛ sɛ, first na yɛfrɛ obi Saul. Mhm. So Ɛna ɔte ase. ɔbɛdane Paul. Ɛna akyire ɔbɛdane Paul. Sɛ sɛ wo din yɛ sɛn? Paul bɛdane Paul akyire. Wo sɛ sɛ wo din yɛ sɛn? Paul ɔbɛdane Paul akyire no. Oh, me deɛ. Ɔkɔtwa Hwɛ kɛtɛkyɛ wei. nkɔsɔkɔsɔ ase kɔkɔ Me moe. me nua adeɛ bi wɔ no ɔyɛ a. Ɔho. Animguaseɛ mpa me ne wo Dabi mmienu ɛnyɛ saa na ɔka no. Animguaseɛ mpa yɛ so da. Me me pɛ sɛ mekyerɛ sɛ kɛtɛkyɛ obu sɛ Ɔmo ɔsɛ pɛ sɛ asɛm. sɛ nneɛma saa no yɛ a ɛnka No, sɛ. wotu odu. Yes. Ba nana tie, wo se sɛ nnɛ mekɔdi mate a mɛte. Nana ebetumi aba sɛ mate mɛte soso because ɛyɛ adwuma na yɛyɛ. Nana adwuma na yɛyɛ o. Ebi a meka sɛ yaf ah. Sese no nfa nsɛ yɛnfa no sɛ first na otwa nipa ti ɛna wasakyera ɛna wayɛ so asɛm ka na yɛka da bi nfa to ho ɔwɔ ntie bɔne bi ayɛ bɔne bɔne bi ayɛ bɔne tie ɛna katakyɛ obusa sɛ sese a wote a wonni mate sɛ kɔba sɛ because nipa eduru mɛ bi ahokyɛ tumi ba biribi atumi sɛ kwasɛ mpofo jɔ sɛ yɛ dɛ time changes ɛne wɔbusa wo sɛ. Ɛyɛ mi sɛ wonte adwuma mu adwuma hwɛ adwuma kura no yɛde adwuma kura ma wa ɛtɔ desk no bi kura tumi balance bɛdi hɔ ne nyinaa yɛ teɛ. Ɛbalance bɛdi hɔ ɛsɛ sɛ ɔde kɔ. Bɛdi ɔde akɔ. Ɔde nante fa nkɔ. Etu ɔmo ne katakyɛ sika fira tɔ. Ne sɛ ɔsi mpo so a. Sɛ bi a katakyie bɛma atɔ kaa ma me. Mɛsoma wo a wobɛtumi ate me Wobɛtumi ate ne boat. Nana wosoma me sɛ soma deɛ wadaworo ma soma. Ah, nana Ba sɛ watɔ kaa ma me. Ɛna bɔne mu nkyerɛ mu. Nana sɛ watɔ kaa. Ɛna kyerɛkyerɛ mu ɛbɔne ne dɛn. Nana sɛ watɔ kaa ma me. Na sɛ driver etwi na me me di mate a mɛte wo. Mɛte wo. Me nkasa me ntɛ mɛte wo. Ɛyɛ korɔ no anaa? Ɛyɛ korɔ no ba mɛte no. Ɛnti ne woyɛ dɛn sɛsɛyi? Ah, na sɛ meyɛ sɔfo sɛ menkɔ kɔdi mate. Asɛm a yɛka yɛka ne. Na yɛbɔ bɔɔl kwada so ɛna bɔɔl no bɔɔl no bɔɔ ne nsa nnipa bebree ahu na referee no hwese sɛ penalty ne yɛsi oh ammɔ ne nsa ammɔ ne nsa na referee no ani abere na obisa sɛ masa bɔɔl no ammɔ nsa ɔsan ɛbɔ me nsa ɛna yɛ captain sɛ madamfo na wokɔ asɔ bɛn na aka no korɛ saa. Ɔhyɛ kɛtɛkyɛwɛ deɛ ma Deɛ ɛma obi se ɔyɛ sɔfo a ɛne obi a ɔnyɛ sɔfo difference ɛwɔ mu no ɛyɛ nneɛma bi o. Oh tio tio. Yɛka abrabɔ mu. Deɛ esi wɔ abrabɔ mu yɛka. Yɛba yɛba tio tio tio. Wo dwumadi a wodie no tio. Obi a wotumi kasa ma sɛbe nneɛma sesa deɛ tio. Sɛ yɛbusa kɔsi bi sɛ sɛ meme ne wo a ɛwɔ mu sɛ yɛwowɔ asɛm deɛ but sɛ meme ne wo a Sɛ meka sɛ katakyo de tebea a sisi a mewɔ mu deɛ, first na meyɛ abɔfra na mennim Yɛka hwee. abrabɔ mu Oh, asɛm. wontie. Seesei deɛ Abrabɔ deɛ na mewɔ mu yi, katakyo bɛma mente. de ma yɛn. Wɔse seesei, Nokorɛ ɛda wɔse hɔ. seesei, sɛ Masa, ɛba sɛ yɛse te a, enti woakɔdi mate Ghana a, ha paa wobɛte. wobɛtumi Wɔse mɛte. Nana, Wose Nana, seesei mayɛ Nana, sɔfo yi deɛ Nana, mente. wadaworo Woka ma. saa na ayɛ Hwɛ, dɛn? ewiase, nipa bi a ɔka nokorɛ bi anyɛ ne paapa. Oh! Nana, nti wobɛtumi Enti aka akyerɛ me yɛbɛtumi ate. sɛ, Oh, yeah. yɛde adwuma agya nkurɔfoɔ bi. Enti obi, balance kakra kora nkɔdi wɔn a, Ɛnyɛ yɛnte da. nkurɔfoɔ bi. Tie, tie. Mese, Wobɛtumi wo aka tebea akyerɛ a wowɔ sɛ mu, bi a- tebea a wowɔ mu asɛ sɔfo no, woyɛ different from me Masa, a asɛm mete a- ayi. na sɛ mini mate. Ah? Mini mate. Ɛna wɔse, sɛsi a wote mu a woyɛ sɔfo yi, yɛde, yɛ, yɛ, yɛkɔdi mate a wobɛte. Oh, masa, na- Wobɛte. Masa. Eh, madamfo Dakatini bi na eh, Lampofoɔ bɔ attack na ɔmo pie ne fie na ɔmo sɛ watua na ɔsɛn watua ɛna ɔyi ɔyi ne receipt na ɔmo sɛ wɔyere wɔ ɛna ɔsɛ meyere deɛ wɔgyina no wɔhyɛ dan hɔ ɔne deɛ wɔntua na ɛkɔkyere de well wei no waka no koraa anaa Saa nɔkorɛ wei no koraa nso ɛno aseɛ ne sɛn? Ɛno deɛ ne ni kwa sɛ ɔka because sɛ watua watua so deɛ wɔyɛ. Na de na nso yɛ sɛ ɔka sɛ ɔbɛte. So ɔka ampa ne yere no ontua na yere dwane akɔ. Adɛ ne yere tua nko na ɔno nso tua nko. Ah oh na adɛ ndɛ mpo nti obi atua deɛ. Adeɛ ontua deɛ no sɛ ne yere ntua deɛ ne. Katatwa nim asɛm wɔ deɛ ɛmɛ yɛ kasa ne sɛ yɛ wofa kwante bi ato ho so a hwɛ esum ne hyɛn ɛni twa ka oh, na deɛ ana ɛwɔ mu ne sɛ ɛna asɔfo ne binom tie mesi binom tie asɔfo ne binom Asɔfo no binom, Okay. wɔn yɛ nneɛma bi a ɛnyɛ a, na wɔn de abɛhyɛ hɔ sɛ sɔfo deɛ ɔyɛ nipa o. Eti ama nipa bi tumi ayɛ ne dɛ sɛ meyɛ. Na ɛyɛ dɛn a sɔfo deɛ ɛbɛka sɛ Twi ɔno na yɛka wɔyɛ no, nipa o. wonte twi o. Ba mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ adeɛ a katakyɛ wobusaa wo no, first na ɛyɛ dɛn na wote tie o. Ɛna ɛnɛ wɔrebusa wo sɛ Eti si asɔfo sese wokɔdi mɛti sese a wobɛte wo wo se pee. Nana mene sɛ saa na aka yɛ. Nana saa na ɔka yɛ. Ɛna me se ka mɛte. Ɛna me kyɛ sɛ sese a na mi wɔ mu no bɛyɛ dɛ makɔdi mate. Oh asɛm ti baabi asɛm ne firi bɔ wo ma me brɛ. Me se ɛnkɛse ɛsɛ sɛ nka woka sɛ o sese yɛ tebea mu wɔ mu deɛ sɛ mekɔdi mate a mente. Ba wo se wo deɛ sese a wowɔ mu kura sese a deɛ wokɔdi mate a wobɛte. Wo sese a wogyina kronkronbea. Wosɛ yadeɛ. Woto nsa gu nipa so. Wosɛ yadeɛ. Signal firi Aki hɔ aba sɛ seesei deɛ yɛwɔ TV so. Ahwɛfoɔ a seesei moanya kwan na mohwɛ Sompa TV no, yɛn dwumadie a yɛato din Asɛmpɛ Nipa, ɛno ara na ɛretwa guo no. Momma yɛmfa asɛm a ɛdi kan mmrɛ mo. Katakyɛ na feedback bi wɔ hɔ yɛ a na ɛsɛ sɛ nka yɛde to dwa kakra. Ah, oh, fa bra. Ah. Feedback no deɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛgya ne mu korɔ. Sɔfo, wo na mede feedback no hyɛ wo nsa. Mpakyɛ wɔn agye afiri me nsam. Obi anye mfiri sɛ na ade ne ba na woni hɔ. Na wo nso wapere so ame agye afiri nsam. Oh, na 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 Ade ne ba na woni oduru mmerɛ bi a na woni hɔ. Meni hɔ nom a yɛba yɛn ka nkyerɛ. Oh, nti, nti ɛnyɛ hwee sɛ. Ɛna no nyɛ wɔ wusuna na ɛbɛtena aseɛ. Ɛkenkan Ɛnyɛ adeɛ hwee, kama. ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee. Nti nka sɛ na meni Ɛnyɛ hɔ. hwee na memekyerɛ sɛ wei ɛbae de na woni hɔ. Wo se senior fa na adeɛ, ɛyɛ simple. Okay. Ah, mɛ mɛsrɛ Eh, ɛhɔ deɛ ɛnyɛ atiefoɔ m'asɛm. ɛnɛ afutusɛm no ama. Aha. Eh, na nka yɛaboaboa yɛn ho na Aye. mate sɛm no bɛgye Aye. ɛbere no nanso yɛsua adeɛ wɔ hɔ nti eh, ɛno so yɛ point. Meda ase. Eh, fa feedback no bra. Akata kyɛw, eh, meda ase. Eh, yɛbaa ha yi, ɛm sɛ yɛn nsɛm a yɛdiiɛ no, eh, yɛbaa afidie so no, asɛm a ɛdiiɛ a na ɛyɛ baako yɛ strong paa yɛ ababaawa a na ne kunu wɔ ne, eh, ne kunu wɔ Italy. Sɛ wobɛkae a, Kwasi Agyeman, ɛho asɛm bi baa ha sɔree paa ma ɛɛ bɛrima yi wɔ aburokyire, ɔbɛ bɛkaa n'asɛm yayaaya. Ɛm sɛ asɛm no deɛ ɛyɛ wɔn anim asɛm, na yɛreka deɛ asi. Asɛm no baeɛ no, bɛrima no ɛma. Ɔno ne n'adamfo edi ho kɔnkɔnsa kyerɛ bɛrima no sɛ sɛ yɛ a ɔyɛ ne ho adeɛ nkorɔ de wofa baabi, taxi driver bi fa no ne adeadeɛ ɛbɔ ne ha no. Mo, mo. Yɛbuobua asɛm no ho ara ma ɛduru mmerɛ bi no, bɛrima no nso kaa sɛ, Yɛamma no ankasa, nti yɛma no nkasa. Yɛmaa no bɛyɛ almost 2 hours or one hour wɔ afidie so. Atiefoɔ ntie no yie paa. Ɛma barima no nso kyerɛ ne nsɛm mu. Mmom asɛm a ɔkaeɛ, megye die sɛ baako pɛ bi na ɔtwe saneeɛ. Deɛ aka nyinaa deɛ, wantwe ansan wɔ kwan bi so. Ɛma ɛkɔwiee sɛ ɔbaa yi, n'adamfo bi a yɛfrɛ no ɛɛ Akyaa Meboa, Akyaa, bɛdi adanseɛ tiaa ne nua yi anaa n'adamfo yi ne Kwasi Agyeman kɔyɛɛ baako kekaa ɔbaa yi a ɔbɛtena ne ho nsɛm kyerɛɛ Kwasi Agyeman sɛ ɔbaa yi, sɛbea Kwasi Agyeman nni hɔ a ɔfa n'akyi, taxi driver bi koraa fa no ma ɔbaa yi de su de ne nsa hwee ne koko sɛ no adeɛ wei deɛ ɔbɛkɔ akɔpɛ. Asɛm no baeɛ no, yɛpempɛn so ama Kwasi Agyeman nso bɛkaa ne deɛ sɛ ɔbaa yi sɛbe ɔne no kɔdaeɛ no, sɛbesɛbe oo, n'ase ne nsɛm bebree ma yɛka kɔduruu baabi. Na ɔbaa yi, ne pa, barima yi ne papa ankasa a Ɛyɛ Akwasi Agyeman ne papa ankasa a ɔwoo Akwasi Agyeman. Yɛrekɔyɛ ɔbaa yi ho adeɛ no, wankɔ bi. Mmom ɔmaa ne nua bi anaa n'adamfo bi na ɛkɔgyinaa sɛ papa. Papa no baa fie ha bɛkyerɛɛ mu sɛ deɛ Akwasi Agyeman ne ɔbaa yi a ɔkɔsrɛ no awareɛ ma Akwasi Agyeman rekɔ so no, ɔno deɛ watu wɔn fo a ɛnkɔ yie. Mmom ɔbaa yi bɛkaa sɛ ɛdan a Akwasi Agyeman no siiɛ a ɔno ɔbaa yi boaeɛ a ɔte mu bi no, Akwasi Agyeman papa kɔtoo sɛbeɛ dan no mu ma asɛm no kɔwie police station. Ɛkɔwie police station yɛbɛfrɛɛ papa no de no kɔɔ police station hɔ no, papa yi ampɛ akwadaa yi asɛm da kɔpuee so sɛ ɛnyɛ ɔno nanso yɛkɔɔ mu no na ɛyɛ papa yi na sɛbe. Ɛkɔwiee sɛ yɛkekaa yɛn ara kɔduruu baabi sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɔbaa yi sɛ ɔbɛkɔ akɔpɛ. Yɛn nso yɛkaa sɛ sɛbe korɔmfoɔ biara n'adeɛ anaa obiara n'adeɛ yera a sɛbe ɔpɛ. Enti yɛgyae maa ɔbaa yi ne papa no sɛ wɔnkɔ, na ebia ɛɛ na sɛbe adwendwen wɔ sumiiɛ mu. Ampa, katakyɛw, anwummerɛ yi, nteɛ a yɛanya sɛ wɔkɔeɛ no, ampa, ɛɛ ɔbaa yi nyaa kasa, kasa wɔ n'ayi so, ne fon so sɛ wɔpɛ sɛ wɔhyia. Wɔkɔeɛ a wɔkɔtenaa sɛ wɔkɔhyia no, ɛnna papa yi ka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ ɔpɛ sɛ ɔne no hyia kokoam, na mmom ɔnhwɛ no wɔarekɔdo no, na ɔpɛ sɛ ɔne no ka asumasɛm. Ɛna ɔso o, menrekɔde, nti wo deɛ kasa. Katakyɛw, Akwasi Agyeman ne papa no ankasa ankasa no, fada no. Na wɔn kɔgyina baabi a wɔn kasa, na kyɛ sɛ deɛ ɛkɔsi ara ne sɛ nka ɔbaa no, asɛm a ɛkɔɔ so ɔbaa no sɛ sɛbi wɔkɔbɔ dua, wɔkɔyɛ sɛ nyinaa no, wɔnyae. Na yɛ dɛn nka na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa? Ɛnna ɔbaa no se, Ah, me m'asɛm a mede baeɛ no a aba afidie so ama yɛaka ma wo nua, wo ba yi ne sɛbe ne me me nnamfofoɔ agu m'anim ase wɔ afidie so sɛ, sɛ me nko ara me ne wo bɛhyɛ ha na megye tom saa deɛ a, ɛntwa yie. Enti me deɛ makɔyɛ me nnoɔma. Mmom deɛ asi nyinaa ne sɛ, sɛ wopɛ sɛ megyaa biribi a, baabi a yɛkyekyere aboa, saa na yɛka no, ɛhɔ ara na yɛmantam aboa no, ɛhɔ ara na yɛdɛn? Yɛsane no. Deɛ ɛkɔsiiɛ ara ne sɛ manyɛ o, manyɛ o, afei asɛm no saa kɔsii ababaawa no a ɔbɛtenaeɛ ne wɔfa baako ɛna wɔkɔ ne papa no a sɛbe ɔkɔgyee awadeɛ no, wɔkɔtenaa ase. Wɔkɔtenaa ase na ɛkɔwieɛ sɛ ɔbaa no sɛ sɛ ɔbɛgyaa asɛm no ama no aka a, ɔbaa yi a ɔbɛdii ne ho adanse kurumu yɛ n'adamfo yi no deɛ, na ɛkyɛn no ne ho adwuma deɛ wakɔwie dadadadadadadada. Nti sɛ ɛkyɛn no abusuafoɔ ɔtie a, ɔbaa no ɔnsisi, ɔmfa ntetɛ, na mmom yɛse korɔmfoɔ ɔwu wɔ ne nsa ano. Nti ɔno deɛ ne ho asɛm de wawie dadadada. Na Kwasi Agyeman deɛ yi ɛna na wɔpɛ sɛ ka abusua no bɛhwɛ na anka wɔn abɛka asɛm papa bi akyerɛ no. Nanso bɛsi nnɛ wɔn kɔhyia yɛ ɔbaa no wɔfa ka ho na wɔn kɔhyia Kwasi Agyeman papa no, deɛ ɛkɔwie ara ne sɛ ɔbaa no kyerɛ sɛ ɔrekɔdee kakra ɛwɔ ne fon so. Na mmom nsɛmkaeɛ a ɛkɔɔ so no, ɔbaa no kyerɛ sɛ ɛnyɛ papa no mmom na ɛwaree no, ɛyɛ ne ba Kwasi Agyeman na ɛwaree no. Enti sɛ biribi reba na sɛ akyɛw pa bi di a, adɛn na papa no mfa nto speaker na Kwasi Agyeman no anaa ɔbaa no, Kwasi Agyeman no nkasa na ɔno ɔbaa yi a ɔbɛtena ntie bi sɛ ebia ɔbaa wadaroma, me na mekaa saa asɛm yi nti bi a deɛ akɔduru ne deɛ mepaakyɛw anaa biribi saa. Barima no papa sɔree a na ɔde phone no akɔgyina baabi wese wese wese, oh Kwasi koraa mefrɛ na menya no nti momia na ɔse oh papa Asɛm no, mahu sɛ wo animguaseɛ na em sɛ mopɛ me, na wopɛ sɛ em sɛ animguaseɛ a wo ba no guu me no deɛ, sɛ mprɛ 30, ɛyɛ wo dɛ, na mmom wo ba no deɛ no deɛ, yɛmmu nwura ngu so. Nti sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, mate. Ɛnna kyerɛ sɛ wɔn hwete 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 sam. Mmom ɛnnɛ, ɔbaa no kyerɛ sɛ akwantuo a watu no wɔ saa animguaseɛ no ho no, obi a ɔtena asɛm no so bi. a ɔne Akwasi Agyemang bɔɔ ne ho pɔ sɛ wɔyere te sei, deɛ ɔma Akwasi Agyemang adwene ɛɛ sɛbe ɔka kyerɛ no sɛ sei, wadi kan wie baako na wei deɛ baabi ɔde afrɛ no katakyɛw ɛɛ remix mp3. Abusua a sɛ abusua wo ka ho o, adamfoɔ ka ho o, obi a ɔmaa no saa Kwasi Agyemang adwene bi a sɛbe ɛnɛ Wɔde yɛde n'ase ne ɔma ne animguaseɛ nte saa to no so, na mmom yɛkɔhyia na yɛannya asɛm papa bi anka ankyerɛ ɔbaa no. Ɔbaa no se ɔno deɛ, deɛ ɛsɛ sɛ ɔkɔyɛ biara wayɛ nti biribi a ɛbɛba akyire biara no, ɔnsom. Mmom Akwasi Agyeman ɔnka nhu sɛ n'abusuafoɔ ɔtie a, still ɔda so yɛ ne yere, ɔte hɔ ɔtwɛn no. Sɛ ɔnte ɔte hɔ ɔtwɛn no deɛ a, na Akwasi Agyeman ɛnyɛ n'adwene sɛ sɛbe ɔde ne bɛrima yi ɛkɔ koam akɔfa ɔbaa bi anaasɛ ɔkɔwale ɔbaa foforɔ da until sɛ wabɛgyaa no asum no na ɔde ne musuo kɔ. Sɛ ɛnte saa deɛ a, wakɔka asim awie. Nti asɛm a ɛda hɔ no no. Okay. Hmm. Me deɛ. Mm. Agya. Nyɛ ne ɛkyerɛ no baabi a ɔnkɔ. Yɛnkɔ yi biribiara o. Mm. Mm. Nti wo a wonim sɛ saa asɛm no woka ho bi deɛ ɛnɛ ɛnɛ wo nna. Ɔbaa no akɔka sim, nyɛ nea yɛde no kɔeɛ, ɔno ara na ɛtuu no kwan. Enti wo a wofii sɛ, nti wei no ɛbɛyɛ ahyɛnsodeɛ ama wɔn a wɔtie sɛ obiara nhwɛ sɛ obi asɛm, obi asɛm ɛnyɛ w'asɛm. Enti ɔbaa no so wamfa ankyɛ, seesei no ɔne obiara nni asɛm biara, mmom deɛ ɛwɔ hɔ no. Aberante bi se ɔkɔɔ ne yere ne kurom Na ɔse ne yere ayɛ basabasa wɔ n'akyi ɛna ɔboro no bɔɔ no dua ɛna ne nua mmarima no gu no so ɛne ne kuru so yɛpɛ no akye no ɔne nam fikyire fa ha fa ha fa fa sukuu dɛm ɔte sukuu dɛm ɛna ɔkɔ daeɛ na mo sɛ bɛrima woboa ka sɛ mekɔ tena sukuu dɛm dabi dabi wobɛda na wada wɔ wɔdae dabi dabi sia wakɔbɔ yere dua ma ne nua mmarima ne ne kuru so wɔn gu so yɛ pɛw wɔte duru baabi wɔn bɛrɛ nipa wɔfa ahene Ɛ, mom yɛntoto aboɔ nkɔ baabi a ɔwɔ no, na wɔn bia wɔn bɛn no paa na wɔn asan na ɔyɛ nwa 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 na ɔkɔɔ sukuu mu hɔnom ɛna ɔkɔ hyɛ baabi ɔkɔ tena table bi so saa na ɔhɔ ɔbɔ amaneɛ no ɔse da no sukuu mu na mekɔ daeɛ nam sɛ ɔboa masa wanna ka sɛ mekɔ tena sukuu mu. Ahun katakyɛ nipa nti na nipa hɔ mede yɛ nkratoɔ Asɛm wɔ mom yɛnhwɛ no yie. Sɛ asɛm bi ba fidie so ne sɛ yɛreka a, awofoɔ yɛpɛ wɔn kyɛw. Wɔn nhwɛ na ɛberɛ a sɛbe ɔbaa ne barima no anaa wo ba barima no ɔrekɔse ɔbaa no pɛ no na papa korɔ na wonni hɔ bi. Asɛm wei sɛ wokɔ mu paa sɛ Akwasi Agyeman no obi nka sɛ biribi mmra na biribi to a ɛyɛ Akwasi Agyeman ne papa na ama wɔn mu nyinaa akɔ akɔba. Asɛm yi baa ha yi papa yi a ɔkɔgyinaa mu gyee awadeɛ no katakyɛw Ɔkɔgyaa mu gya papa yi bɛtena ha kae sɛ me na me nua no na asɛm aba, nkwadaa no mmienu yɛ yɛn mma, enti yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so a ɛbɛtotɔ. Kwasi Agyemang papa, mesrɛ wo sɛ woretie yɛn a, mesrɛ wo pii. Me deɛ ɔbaa no so wakɔ akɔyɛ. Yɛde ato afidikɛseɛ yi so, Sompa 93.1 na woretie, ɛne TV. Ɛkɔ akyire. Ɛyɛ adansedie, na mmom yɛreka no nhyɛkyɛwɛ sɛ papa yi, aka akyi nso nka akyi. Wɔmmɔ mmɔden ara na ɔne ne ba no nkasa. Ɔbaa no deɛ wɔse sɛ Kwasi Agyemang se wagyaa no a ɔnni problem na mmom amanneɛ ne amammerɛ a ɛsɛ sɛ ɛyɛ deɛ ɔyɛ ma no kɔ no wɔnyɛɛ deɛ a ɛyɛ out. Momma yɛnkɔ kɔmputa so nkɔdi dwa mmra. Sɛ madi kan no atena ase dada, momma yɛnkɔ mmra. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no, ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho na yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan yɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Ɔboase, wobɛhu 21st Clinic wɔ Ɔboase Council Quarters wɔ Ɔboase Court Junction hɔ ara. Ɛna Kumasi nso, Ahwia, woduru Sahwi nso a, wɔn na nie. Dwabo so, wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabia Nkoranza frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Chale, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Charlie, I, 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 I drink beer, oh, but but this club beer, Charlie, I, I, I want to describe them. You, you really I listen, dey hello? listen, bro. Ah, Charlie, so okay, the, the taste no, it dey like, oh, the, the taste no, how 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 I go describe am? The taste they, the taste the taste they like, Charlie, taste they deep. Charlie, you talk all. Taste me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Uncle Sam, me sɛ bra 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 bra. Doctor Mensah a wɔda Doctor Mensah Herbal Clinic no ano no, na wɔno deɛ na wɔde yɛ adwuma yi? Eei ɔbaa, woato mmara. Seesei yɛfrɛ no Doctor Wonder. Yoo sorry oo, Doctor Wonder, na saa din no koraa wɔnyaa no wɔ ya? Buroni bi oo na ɔde abibiduro sa no yadeɛ, na buroni no ho tɔɔ no no, na ɔse oo you are wonderful doctor, ɛna ayɛ Doctor Wonder seesei aka hɔ no. Mese nansa yi ara mekɔ hɔ nom na nnipa bu abu fa so no, wɔyɛ adwuma. Ampa oo, da biara wokɔ Doctor Wonder Herbal Clinic a, nneɛma ɛkɔ anim paa. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, Dɔkta Mensah seesei ɛbɔ no mmara ne Dɔkta Wonder no, bere biara wɔyɛ research, wɔsua deɛ, enti nimdeɛ mu no wɔkɔ n'anim da biara. Ɛtɔ da bi a ɔne n'adwumayɛfo no nyinaa kɔ Bobiri Forest kɔkyerɛ wɔn adwuma no ani so. Seesei yadeɛ biara nni hɔ yɛ a Dɔkta Mensah ɔsuro no. Na hwɛ sɛ ɔde abibiduro asa buroni fitaa yadeɛ ma no abɔ ne nsam ama no. Sɛ woyare na woduru Dɔkta Mensah ɛbɔ no mmara ne Dɔkta Wonder hɔ a, wo haw nyinaa to atwa. Seesei sɛ meka sɛ mebobɔ yadeɛ ahodoɔ din mmaako mmaako a, adeɛ bɛkye yɛn. Sɛ wote nka sɛ woyare a, Kɔ Dɔkta Mensah Herbal Clinic. Deɛ ɔde abibiduro yɛ no deɛ, ebinom nte aseɛ bɛsi nnɛ. Ɔrekɔtwi, ɔne Guinness Depot na ɛdi nhwɛanimu, anaasɛ ka sɛ wobɛsi Dɔkta Mensah Junction. Numbers a wobɛfrɛ nie, 0271 173 551, wei yɛ WhatsApp, anaa 0245 958 768. Deɛ ɛtwa toɔ yɛ 0209 500 273. Dɔkta Mensah, Dɔkta Wonder, ne nyinaa yɛ nipa korɔ no ara. Okay. Ah, metifoɔ boat no asan ahuri ɛwɔ ha papapapa asɛm no mu ansa mu ansa emu ansa bie ni wɔ wɔn teɛ emu ansa Ayo, meda Ah, ase. katakyɛ deɛ tie nie eh, feedback no baako bi kaa mu ɔhɔ na inki wɔ ɔbaa no kyerɛ sɛ since akwasi agyima wale no no a otuu kwan gyaa ne hɔ no N'ade ba yi, obiara nkɔɔ mu da. Obiara nkɔɔ mu da. Na da no asɛm no, na nnipa bi nte aseɛ sɛ ɔbaa deɛ, ɛnyɛ ɔbaa biara na sɛbi agya ne hɔ kɔ a, sɛbi ɔyɛ saa. Ɔbaa no se deɛ nti a ɛma ɔkɔyɛɛ saa no, ɔ, Kwasi Agyemang gyaa ne ha no, barima biara mfaa no nhuu ne ho da. Ɛno nti na ama wakɔyɛ saa no. Enti sɛ Kwasi Agyemang no nso, sɛ wode wei ato no so na sɛ wo nso wokɔtena hɔ na wohuri dwa mu a, Ɛne wakɔ akɔyɛ. Asɛm no nyina no. Yoo. Wo deɛ nyɛ mmeranteɛ he na de to dwa wɔn na de to dwa. Ame anam de to dwa. Na me nso koraa deɛ ɔbaa no ayɛ no yɛhwɛ sɛbe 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 o nyansani because baabi a katakyɛ nka wote ayi ka wo na dwaatoa koraa na ɛyɛ dɛn ɛsɛ bɛfa wo so ɛwɔ kwan bi so ɛne wabadwafoɔ kɔ baabi ɛyɛ dɛn yɛ mantam aboa no ɛhɔ a na ɛsan no. Meda wo ase abusuafoɔ ɛɛ. Momma yɛnkɔ yɛn anim. Sesei deɛ eh, mention no mɛyɛ no gwam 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 gwam. Dr. Mensah Herbal Clinic, ɔno ara ne Dr. Wonder no. Mesrɛ, sɛ obi repɛ abibiduro mu anwanwa adwuma ahunu paa a, bɔ mmɔden ara ne kɔ kɔtwi. Ɔne Guinness Depot no na ɛdi nhwɛanimu. Mesrɛ wo, mesrɛ wo a, anaa wofrɛ Dr. Mensah a, wose barima bi a yɛfrɛ no Ɔsɛe Ɔsɛe Totuo yi a wɔkɔɔ South Africa kɔhwɛɛ ne ho yadeɛ anyɛ yie ɛsan gyee no too Korle-Bu no, momfa nnɔ mo amrɛ me. Ka kyerɛ Ɔsɛe Totuo sɛ bɛrima bra, fa wo wo nkrataa no, ɛɛ Korle-Bu yɛgyee wo too hɔnom no, ɛɛ receipts ahodoɔ a yɛde maa woɔ, ɛɛ prescriptions a yɛde maa woɔ, ɛɛ akwan ahodoɔ a ɛfaa so firi ɔho sika a wotuatuaeɛ nyinaa, South Africa so deɛ no fa ne nyinaa bɛkyerɛ me na bisa no sɛ ɛsii ne sɛn? South Africa ne Korle Bu. Esii ne sɛn? Na wɔbaa Dɔkta Mensah no, ɛdeɛn na ɛkɔɔ so? Aberanteɛ yi se ne yere ne ne mma koraa bɛsui sɛ wawu wɔ Korle Bu hɔ. Eh, abusua, aduro wɔ hɔ o, aduro wɔ hɔ o, aduro wɔ hɔ paa, aduro wɔ Dɔkta Mensah Herbal Clinic, Dɔkta Wonder, deɛ wasa buroni fitaa yadeɛ. Deɛ abibiduro puu no maa buroni no hunu sɛ yes aah maame bi yare same na deɛ ɔbɛyɛ no aduro no ɔse ɔwesa ɔwesa aduro no anum na ɔde apuu so mm obiara nso nim same baabi a na ɛwɔ mm aah Awurade Nyankopɔn ɛyɛ den o abusuafoɔ nea meka ne sɛ Eh Doctor Wonder, baabi a de no bɛfa biara, all weather, baabi a de no bɛfa biara, agorɔ. Eh, mesrɛ Kotwi da nkyɛn a wɔwɔ Nkran, Kasoa, eh, Kofoɔdua, Kofoɔdua ɔwɔ hɔ, Takorade, Tarkwa, Sunnwae, Sahwi, Dwenase, Dunkɔɔnɔfe ɛna Gɔɔso. Wofrɛ wo nɔmba no a na wabisa sɛ, mewɔ Gɔɔso na mepaakyɛw ɛhe na mɛhunu Doctor Mensah Herbal Clinic na makɔhwɛ me ho yadeɛ. Numbers no yɛ 0245 958 768, 0245 968 768 ɛna afei 0271 173 551, 0271 173 551. Aberanteɛ bi baa Afidie so nnora bɛkaa n'akosɛm yayaaya. Aberanteɛ yi ne nsa neɛ machine ayɛ no no nnora na awerɛho papapa ɛya na nnora na ɛbere no sua nti yɛnya kwae ammiebie nsɛm no bi mu. Aberanteɛ yi wɔpira adeɛ ne pira n'akyi no Yɛnhwɛ adeɛ. Ɛɛ, adwumawura no koraa deɛ da nkyɛn a, momma yɛntie aberante yi. Bɛrima, wo se ɛyɛɛ dɛn na ɛyɛɛ dɛn? Dito dito. Mepakyɛw meda ase. Deɛ ɛdi kan, wo se wode sɛn? Mepakyɛw yɛfrɛ me Lawrence Awuah Mensah. Yoo. Ɛɛ, berɛ a mepiraeɛ no a Ɛɛ, yɛkɔɔ adwumawura hɔ nom. Wokɔhyɛɛ adwuma no ase sɛ? Hyɛ aseɛ, hyɛ aseɛ. Adwumawura no faa me Wokɔyɛɛ 20, nsuo adwuma? mekɔyɛɛ nsuo adwuma 2019 no. Adwumawura no me tenaa ase sɛ adwuma no a mereba mu no, ɔmpɛ asikan, ɔmpɛ aniha, ɔmpɛ akwadworɔ. Mempere adwuma no nkɔsoɔ, na hwɛ na mampere sɛ adwuma no bɛkɔ fam. Ɛna me nso mekaa sɛ yoo. Nti me nso mekɔɛ no, me nso meyere me ho sɛ mɛyɛ adwuma. Mekɔɛ so ɔde me too sector ɔde me to ne sɛ car no yɛkɔ a na matene na makɔyi nsuo na ma supply. Ɛhɔ yɛ hu nti akyire no ɔkaa sɛ kɔ afidie no ho na woyi nsuo. Na meyi nsuo nti Wotwa nsuo no. mebɛhu no afidie no ye na ɔka kyerɛ me sɛ ɔsrɛ me a ne ho akyere no memboa no na sɛdeɛ ɛbɛyɛ adeɛ bɛkye ɔbɛnya nsuo de akɔ supply. Nti mmoa no mu na megu so boa no no Ɛna me nsa kɔhyɛɛ machine no mu ɛna ɛbɛsii me nsa so. Roll, ayi, na menhyɛ roll. Na wonhyɛ gloves biara. Ɔhɔ na menhyɛ gloves biara wɔ me nsa. Na roll no san. Na roll no san ɛna mehyɛ bi. Na wo nsa kɔ wura. Ɛna me nsa kɔhyɛ machine. Fine, ɛhɔ na yɛpɛ sɛ yɛkɔ no dito dito paa. Wo nsa kɔhyɛɛ mu no, ɛdeɛn na woyɛeɛ? Me nsa kɔhyɛɛ mu no deɛ mehyɛ aseɛ teateam because ɛɛ machine no ɛyɛ heater. Enti esi wo nsa so a, ɛhyew paa sɛdeɛ wo nsa hyɛ gya mu no, na asɛ ɛrenane wo nsa sɛdeɛ ɛtwa rɔba no. Nti me nsa hyɛ mu na mereteatea mu. Ana wɔn a wɔwɔ nyinaa hwɛ me. Nti papa no koraa deɛ na ɔnni hɔ. Nti later na ɔte nteatea mu na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ na ɔbɛgyina hɔ na wasɔ ne sisi ana ɔhwɛ me. Ɛhɔ one point no no, ɔbaeɛ no na wasɔ ne sisi ɛna ɔhwɛ woɔ. Adeɛ no wo nsa wura mu a woka mu no a wohunu amaneɛ no, na papa no baeɛ no na ogyina hɔ hwɛ wo? Ogyina hɔ na na ɔhwɛ me. Wankasa? Oh, wanka biribiara. Nti chief operator no ana ɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtra ayi me nsa afiri mu. Nti odi nkan dum machine no. Nti odum na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtwe akyiri no, dadeɛ bi wɔ akyiri a ɔtwe a anim no bie na wayi wo nsa. Nti ɔtraeɛ a dadeɛ no antumi antwe. Nti ɔkɔfaa spanner ana obiebie anim no ɛna meyi me nsa firi mu. Na kyerɛ sɛ wohwɛ mu a, wo nsa no hyɛ afidie no bɛyɛ meet num. Ɛhyɛ mu kyɛ ɛboro. More than 5 minutes. Ɛhyɛ mu kyɛ ma pipe a ɛwɔ hɔ nyinaa koraa paapaeɛ ma nsuo nwunu guu inside hɔ no mu nyinaa. Ada afidie no sɛ wo saa ɛsɛ pipe no Sɛ na paapaeɛ. asɛ boys no a wɔn wɔ no mo a no wɔ no obiara repere sɛ mɛtumi ayi me nsa afiri mu nti wei fa hanom a na watia pipe so wei fa ha na watia pipe so na ɛrepaapaa paapae saa. Eh, abusuafoɔ a ɛnora mohwɛɛ Sompa TV, eh, abranteɛ no ne nsa, ne nsateaa ɛnan no, kokuromotie no nko ara na ɛho anka. Nnan no na ɛwɔ hɔ no, woanhwɛ a wobɛka sɛ ɛyɛ nam bi na yɛahoɔ. Ɛyɛ paa. Enti afidie no hyeɛ no na ɛyɛɛ wo saa anaasɛ sekan bi na na ɛwɔ mu a na ɛretwa woɔ? Woahu sɛ. Ehiti wo sɛ ɛyɛ heater, fidie no yɛ heater paa. Enti na wohyɛ mu hɔ saa no, na afidie no ɛretwa wɔ no na na wote pain no anaasɛ heater no a na ɛrehye wɔ no. Heater no ɛne afidie no ɛyɛ dadeɛ nti ɛbɛ ɛde ahoɔden na ɛbɛkɛsi baa dadeɛ baako anim nti ɛ ɛmu oduru nti ɛkɛsi mi nsa so saa na heater no sa bɛka ho no na ɛhye me nsa no. Na ɛhye me nsa no paa. Nti for about 5 to 10 minutes no na wo nsa hyɛ mu? Na me nsa da so hyɛ mu sei ara na megyina hɔ nom. Ah, wogyina ho? Nti megyina ho, nti meteaa mu ara duru stage bi ara sɛ megyae nteamu no, ɛna megyina hɔ na mehwɛ wɔn, ɛna wɔn nso hwɛ me. Kyerɛ sɛ pain no akɔduru bea bi a, ɔn sɛ pain bi wɔ hɔ a ɛwura wo nsono mu nyinaa. Ah, m'ani akyi ha ɛpae football. Na yɛde me kɔɔ Kyerɛ hospital ɛna wɔn se Zarokin aduro bi yɛfrɛ no Zarokin na yɛde wɔ woɔ na ɛhɔ no ayɛ titiritii na yɛapam na wɔn se asa na me me mpam no saa ma me na me se ii saa deɛ mentumi wɔn se ah wo maa bi koraa se ka atwa no ɔba ma ɛpam ɔba bɛsi ɛpam na me se okay neɛ mo mpam ɛ master Master, enti kyerɛ sɛ ade no ahye wo ara ma afei deɛ woreyɛ ato ne ho mu. Megyae nteamu no prɛko pɛ na megyina hɔ na mehwɛ wɔn na wɔn a wɔbɛgyina hɔ nso gyina hɔ hwɛ me na wɔn a wɔretrae sɛ mɛtumi ayi me nsa afiri machine no mu nso no, wei fa ha na wei afa ha, wei fa ha na wei afa ha. Enti wɔkɔkyini pɛɛ spanner na yɛde bɛbiebieɛ. Ɛna yɛbɛbieɛ. Na wo nsa no wotumi yiiɛ. Wotumi yi firi mu. Ɛna next stage ɛkɔɔ hene? Nti next stage no, asɛm a. Panyin no bɛgyina hɔ a na ɔhwɛ wo din a wɔmmeki attempt biara no. Nti ɛfiri hɔ no. Metumi yi me nsa firi mu no, asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ, Lawrence bra memfa wo nkɔ hospital. Ɛna wɔpɛɛ kaa na wɔde me tenaa mu na yɛkɔɔ God's Glory. Nti Saa berɛ no na mogya retu anaa? Na mogya mae. Ɛyɛɛ no mogya ama. Ah, sɛ ɛho, wo nsa no ho, heater no nti no. Ɛyɛ, ɛyɛ, ɛdi nkan yɛɛ me no koraa deɛ mogya ama. Ɛɛ, ɛntwa baabiara. Mia na emia no kɛkɛ. Ɛntwa, but ɛnane me nsa no yam no, ɛnane me nsa yam nam no nyinaa. Sɛ ɛyɛ heater. Na odum no no, na heat no nnyaee. Mpatsɔ machine no ɛno ɛndwo prɛko pɛ, ɛdwo nkakra nkakra. Ɛdwo nkakra nkakra, ɛyɛ process, ɛdwo nkakra nkakra nkakra. Wosɔ a, wodum no ebetumi adi bɛyɛ bi a bɛyɛ 30 minutes koraa na ɛndwo nwiei. Ɛte sɛ iron. Okay. Iron hiti kɔ soro paa, wodum no koraa wobetumi de ato nneɛma. Okay. Enti yɛmaa wo so na yɛde wo kɔɔ hene hospital? Yɛde me kɔɔ God's Glory, deɛ wɔfrɛ no Amasawa na ɛwɔ Kronom no. Yɛfrɛ no saa Amasɛwa. Ah, deɛ ɔyɛ ne dea no deɛ Amasɛwa nti asɛ no na wɔde ɛfrɛ no mɔ, baa ne din ankasa de God's Glory. Yo, mokɔɔ hɔ na ɛsii sɛn? Yɛkɔɔ a dɔkta Pɛ sɛ bɛhwɛɛ yɛtase no. nsɛm no one by one. Nti dɔkta no bɛhwɛɛ no na ɔtwerɛɛ lɛtɛ too so sɛ wɔnyɛ fast mfa me nkɔgyi, nyɛ saa a me nsa no bɛsɛe. Na kyerɛ sɛ wɔyɛ fast deɛ a, ɛsɛ sɛ wo nsa no Ɛnsɛe. nya ahoɔden. Nti ɛhɔnom na wɔafrɛ me papa ama no afiri kurom aba. Nti ɔbaeɛ na ɔpɛɛ taxi na wɔde me tenaa mu na yɛkɔeɛ. That time koraa deɛ adwuma wura no andi m'akyi ankɔ bi. Nti me ne me papa na me bra na me nua boy baako a na me ne no wɔ adwuma mu hɔnom na yɛkɔɔ Gyi. Okay. Yɛkɔduruu Gyi awia one. Nti yɛkɔeɛ no na wɔfrɛɛ dɔkta no na dɔkta no. Yɛde mo kɔ, yɛde wo kɔ emergency. Ah, yɛde me kɔ emergency. Okay. Yɛde me kɔɛ no wɔn se bed ni hɔ. Nna ɔmaa me akonya ɛna me tenaa so wɔ baabi a nipa no tete naa bi nti me tenaa hɔ nom ama no bɔɔ six. Ah Awurade Nyankopɔn asɛm yi ɛhɔ na ɛwɔ o na me koraa eh, saa emergency no yɛnsesa din no anaa? Emergency no kyerɛ sɛn? Asɛm asi kufa se o na yɛrehwɛ ayɛ ho adwuma. Emergency no sɛ wokɔ eh, developed countries no a masa kyɛ sɛ girigirigiri gyina so because ɛhɔ yɛ emergency. Let's understand that word emergency no. Ɛnti sɛ nipa kɔtena hɔ 1 o'clock wapirapira atorofoɔ sei na anwummere 6 paa obiara mmɛhwɛɛ no deɛ a, where lies the emergency in this? Na wɔn se dɛn? Biribiara ayi akonnwa ni. Bed mpa a mɛda so ebi ni hɔ. Oh! Ghana. Okay. Enti wokɔ hɔ anɔpa no, awia dɔnko no, anwummere no nsia ansa na dɔkta ɛba wo ho. Dɔkta ɛba. Nti ɔno nso baeɛ a ɔbɛhwɛeɛ no, ɔhwɛɛ me nsa no, asɛm a ɔka kyerɛɛ me ara ne sɛ ɔmmɛtwa. Saa tam ɔno koraa de na wayɛ n'adwene sɛ ɔmmɛtwa afiri this side sei no. Ok, uh, momfa ne nsa no to so bio ma yɛnhwɛ adeɛ. Ah, momfa ne nsa no nto so bio ma yɛnhwɛ adeɛ. Aki, eh, yɛ adwuma no ma me. Okay. Eh, baabi afidie no siiɛ paa no a na ɛnnane wo nsa no, ɛne, eh, dane ne nsa yam hɔ ma me. Dane ne nsa yam hɔ, ahaa, ahaa, baabi a na ɛna, ɔn sɛ ne nsa no anane te sɛ plastic no o, ahaa. Nana, ne nsa na ayɛ sei na ɛhyɛ mu anasɛ na ayɛ Ah, sei? ne, na, na ayɛ sei, ne butu hɔ. Ah, na ayɛ sei. Ah, but ɛ, afidie no, ɛsoro ne aseɛ no nyinaa hiti. Sɛ ne mmienu ka bɔ mu a, ɛna ɛte rɔba no. Ahaa, na nsuo, nsuo no bɛgu mu a, na aka fɛ no, na ate. Nti ɛde force na ɛbɛka fɛ no with the heat. Na ate nti ɛkɔ ntɛntɛm. Fine. Ɛna ɛɛ wɔse maame ama sɛ waa no kyerɛ sɛ ɛɛ sɛ yɛfa wo nkɔ gyina nyɛ saa wo nsa no bɛsɛe. Nyɛ saa me nsa no bɛsɛe. Na kyerɛ sɛ ohunu sɛ sɛ yɛde wo duru gye ntɛm a ɔmbɛyɛ ho adwuma. Ɛna ɛbɔɔ no nsia no ansa na dɔkta bɛka sɛ deɛ ayɛ no deɛ asɛe awie. Ɔbaa no ɔsɛ me nsa no deɛ meyɛ dɛ yɛ ɛbɛsɛe nti agye sɛ otwa firi ha sei. W'abako ha. Ɔpɛ sɛ otwa w'abako ha. Ɔpɛ sɛ otwa ha sei no. Okay. Nti ɛhɔ na me papa kaa sɛ daabi. Ana me papa adamfo bi wɔ gii hɔnom no. Kai. Ah, mo ana wɔn doctors no ara na ɛwaawae wɔn Ɛna nsa ɛwaawae saa no. inside no sei no. Nti me papa nti saa time koraa deɛ na ɛɛ gii hɔnom no doctor no baeɛ na wɔde me kɔɔ room baako ɛna wɔn kaa sɛ wɔn bɛyɛ me wɔn di nkan atwitwa baabi a ɛna no yɛ no. Okay. Wɔn de me kɔtɔ bed so na wɔn de Wɔn bɛtwitwa pane bi baabi a wowɔɔ ɛna no yɛ no hold on fire. Ɛɛ moma yɛne maame Abe nkasa. Doctor No Size. Doctor Ɛsagorɔ. Ɛɛ wokɔto no na wode yadeɛ kɔ a maame yi Wo w'ani abere a wokasa a wusu wɔ ɔyadeɛ ho no na ɔno so ɔseresere because onim sɛ ɛyɛ koko ɛyɛ koko ma no ah ɛyɛ asɛm o ah maame abee me mo akɔ aba Yeah, agya. Ah, Okumpa Dani so me mo akɔ aba. Agya nana. Maame nurse so me mo akɔ aba. Wo se wo din no yɛ? Martha. Martha. Yo. Ah, maame wei meyɛ no deɛ nea ɔbɛbɔ mpa yɛ ansa na yɛahyɛ adwuma no ase nti ah, wada roma kegya gu mmiɛnko. Ah, yɛsrɛ mo eh, eh, technical men no yɛ a monhwɛ na montoto nneɛma ma yɛ. Yo. Yo, Nyame nkrɔnkrɔn yɛda wo ase nnɛ nso wode akɔ aba naawɔtwe ni wabɔ yɛn ho ban ahwɛ yɛn soɔ deɛ yɛsrɛ ne sɛ Awurade obi a ɔbɛkasa afa wo mu biara wobɛgya bɛ mu bɛyɛ adwuma sɛdeɛ w'asɛm seɛ ɛnɛ yɛaba wo din mu ɛno nti bɛka yɛn ho boa yɛn na deɛ wopɛ sɛ wode yɛ yɛ no ɛnhyɛ wo anuonyam Jesus wo din mu ne yɛbɔ mpae amen. Amen. Ah, Maame Abey no na wabɛtena, deɛ ɔnni no no wɔnhwɛ no. Ah, saa Maame Abey wei sei no, eh, me ara ma steady no ara, me ne no ayɛ adwuma akyɛ kakra fine, na menhunu asɛm koro a menka nkyerɛ Maame yi. Eh, meyɛɛ Mebɔɔ nnuro ho dawuro ara bɛsi nnɛ no, obiara mfaa sickle cells nkaa yadeɛ a wɔsa ho da. Maame nko ara na ɛbɛkaeɛ. Wonyɛɛ ho jingle da? Menyɛɛ ho jingle da. Na first day a wɔbɔɔ soɔ no, na wɔamma me information o sɛ wɔsa sickle cell o. Nti wɔbɔɔ soɔ pɛ na mehu sɛ maame yi. Kwaku Frimpong ɔde asɛm bɛba. Nti memfa m'ano nko maame wonim wokae sɛ da no mamfa m'ano amma mu. Dabi wanka bi. Because na menim deɛ ɛkɔ so sɛ ɛho aduro wɔ hɔ. Woka sɛ me a menka m'asɛm. Aha mɛse maame ɛhɔ deɛ waka because menim sɛ saa ayi no wɔ aduro. Ɛna ɔkae kae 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 yaa. Maame, wo wobɛkaa sickle cell sɛ wowɔ ho aduro no, ne nyinaa na menye wo nni o. Dabi na onnye nni, me ara mehu sɛ na Mannye onnye wo nni. anni, me deɛ meka kyerɛ wo plain. Nti da biara sɛ wonni hɔ na meyɛ APM no a, sickle cell no na menka. Because menhunu adeɛ a menka. Kɔsi sɛ obi de sickle cell patients brɛ me sɛ memfa wɔn mmra. Ɛɛ me yɛde wɔn baeɛ no na ase wɔn adu danger zone. Wɔn da danger. Ɔne wɔn ndu 3 days Wɔn koraa. ani no ayɛ yellow nti sɛ nka wɔn amma a na maame de aduro maa wɔn. Ɛna wɔn ka kyerɛ me sɛ mmeranteɛ hene yɛanom aduro no awie nti frɛ maame no ma yɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛsan abɛgye aduro. Na mo sɛ maame wɔn sɛ wɔn anom aduro no awie o na ɛɛ yɛbɛyɛ no dɛn? Na ɔsɛ ae no ano no. Magana finish. Wɔn awie. Ah! Yadeɛ kakraka wei 5 days. Koko. Amegbena. Sir, na me nsa anye maame ni. 5 days no, maame, 5 days no, na me fɛrɛ w'anim. Na me pɛ sɛ me challenge wo paa sɛ 5 days no. How possible? Afei deɛ me nkote nkote a pese. Ɔmo na Hey! ɛtɔ no. To date. Maame, na menim sɛ. Bɛtɔ saa bere wate wɔn nka Dabi bi. da. Wɔnte bi mu. Na menim Wɔn sɛ. koraa mpo no wɔn nwu bi. Saa nkurɔfoɔ no ayɛ sɛ wɔn yareɛ no sɛ ɛba sɛ wɔn nyini a na wɔn kɔ ware sickler na sɛ wɔn partner no ɛnum aduro no bi a wɔn nwo sickler da. Ɛfiri wɔn for good. Enti efiri hɔ kɔ no na megye wo diiɛ. Ah, maame Abe no ɔno ara ɛna ɛte hɔ no. Agya, Abe. Still going strong, still going strong. Ah, maame Abe nnura nea wɔyɛ soso. Na penis enlargement no na ɛnso so amanfoɔ aha madwene wɔ ho sɛ how naturally bɛrima ne bɛrima ɛde maa no ni na maame no wɔbɛsa enlarge ne sɛsɛ maame ɛno so yɛ bibiduro. Ɛnso yɛ bibiduro. Ɛno koraa deɛ ɛnɛ duro deɛ simple koraa. Ayɛ dɛ. Ɛyɛ simple koraa. Ah, nante ɛhene. Last week mbɛka kyerɛ sɛ akwadaa de tiri ayɛ kɛse. Dompe no yɛtumi ma no fɔn. Na ɛnam no deɛ yɛtumi ma no yɛ kɛse. Tumor no. Ah, sɛ akwadaa Ɛnyɛ ti- tumor na bi wɔ akwadaa bi wɔ a na ne tiri so. Ah, kene. Ahan. Wɔn antumi nhwɛ aeroplane wɔ soro no. Aye. Woka aeroplane na ɔpagya ne ti Ɔhwɛ a, ɔbɛte baby ato. na Ahan. Wɔn koraa yɛtumi ma tire no yɛ ketewa. Na mmarima no deɛ sɛ yɛ nam. Ah, Kasa bi anim. Maame sɛ deɛ obiara yɛ no nna no koraa na ɔbɛka ho Ami asɛm. deɛ Nyɛ deɛ saa. obi ayɛ deɛ menka because obi atumi yɛ bi. Yɛka deɛ obi ntumi nyɛ. Ogunfa deɛ ni mo te asɛm ho. Nana. Hi. Awurade So ɔmo ankasa ɔmo ankasa ɔmo ani hunu. Nti ɔmo deɛ sɛ sɛ ɛmi sɛ ɛhyɛ da nyɛ ɔmo anwa so bio. yɛ. Deɛ ɛbrɛ adwene nte aseɛ so. Nti maame wokyerɛ sɛ yi. Wokyerɛ sɛ. Deɛ mekyerɛ ha ne sɛ deɛ nipa wɔn sɛ Maame Yesu wo sɛ Kristo ɔha ma adwene o. Because wɔn asɛm sɛ bi a Yesu wobɛka. Kristo baayɛ no Aha. ɔbɛka sɛ awieeɛ bere no mu no wɔn a wɔde wɔn ho to no so nokorɛ mu na wɔn di nokorɛ nyame mu nipa mu honam ne honhom mu wɔn di nokorɛ no saa nkɔfoɔ no Awurade sɛ ɔde ne honhom no bɛma wɔn na Mate. no ɔno Yesu bɛyɛ yɛ a wɔanwie no Okay, wɔn mate. bɛyɛ ama no akyɛn saa. Mate, mate. Maame yi. Wahu. Wo wo w'ahyɛseɛ no maba abiri mu aa no wokɔtɔ koko. Saa. Nyɛ saa. Saa. Woyɛ koko krakye. Saa. Ɛna atɔ koko wɔ CMB aa. Kɔsi sɛ wokɔ. Na meyɛ deputy paa. Aha. Me ne ɔbaa mi tɔ koko kane me na ɔbaa mi yɛ deputy pa kane me nko ara na mekɔ koko industry maa mɔ ka da ma bɛ wiase mi to mi Fine. kɔ head office Aha. obi wɔ hɔ nom a CMB koraa dan yɛatwerɛ ne sɛ ohun obi dwane. Aha. Yehu na Enti ɛbɛkyerɛ. enti nnura a woyɛ so nyɛ koko na ade yɛ. Dabi. Aha. Na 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 wo- na sɛ koko de yɛdua no wɔ wuram ɔha. ɛna nnua a meka ho asɛm nyinaa nso wɔ wuram ɛna nhaban nyinaa wɔ koko ase. Na wɔsi hole in heart no so wa wasɛ bi. Oh, sɛnea meka sɛ nipa Hole in tere heart deɛ sɛ ɛnyɛ ho adwuma Ghana ha koraa. Ah, sɛ meka sɛ mede obiara ntumi yɛ no na meka ho asɛm na meka nso a na kyerɛ sɛ ɛyɛ adwuma so ate aseɛ ɛɛ hole in heart ɛyɛ nyɛ ho na ɛyi sickle cell ɛyɛ ho adwuma wɔ Ghana ha. Ɛnze sɛ ayi Ghana Health Service ba sɛ maame ɛɛ asɛm a wɔka no yɛde patient aba hole in heart patient ni yɛ a. Metumi wei deɛ mete fie na mbɛdwane akɔ ɛ metumi fie o. Ɔno a wasa wɔ hole in heart no maame ebi number wɔ hɔ a daakye biara sɛ yɛsɛ firi obi ma wɔmɛka asɛm fa ho. Mɛtumi arefɛ bi na mafrɛ bisa. Ah, maame Abe. Deɛ meka ne sɛ sickle cell no efi sɛ mebaa yɛ sese 5 years aba anaa ɛkɔ 7 years a mebɛka saa asɛm yi obi aba abɛka bi ana obi aba abɛka. Obiara nka sɛ mede sickle cell kɔɛ no maame na ntumi ansa. Saa. Ɛna wɔ from the ɛna look sɛ wo of things challenge no. mi mpo a sɛ me deɛ mebisa wo ne sɛ aduro no wo maa ne nom bi deɛ wonom bi kɛkɛ na wo challenge sɛ nkɔ yɛ nti meyɛ ho hyehyɛ me koraa mese wokɔ fie yareɛ na ɛbɛkɔ wo na wote sɛ deɛ mese gye sɛ aduro no ankɔɔ yam. Ankɔ yam. Obi ba bɛgye aduro no bi saa ɛna abaayewa no young girl a wawie university pɛ sɛ fa no kɔ aburokyire na wɔn ntumi nfa no kɔ ne papa firi aburokyire na ɔde ne baayɛ ne yɛyɛ aduro de ba no sɛ ɔbɛnom no 5 days akwaraa no pɛ sɛ ɔkɔgye visa before 5 days nti no aduro a ɛsɛ ɔde 5 days nom no ɔnom 2 days tɔ ɔnom aduro no wie na kaa no fɛ deɛ ɔna ɔntumi nsɔre ɛna ɔmo frɛ me nam sɛ aduro no wanom awie a. Overdose na wanom no but still mmoa no a wɔn a ɛ ɛ aboɔ no wo nso wobɛbo bi. Enti ma wo bo daa kɔsi sɛ w'ani so bɛtete wosɔre yɛ no ano no na ɔmo maa no sɛ ɔde no kɔɔ gye ne papa sɛ ɔbɛsiw me na mesɛ mayɛ ready memaa ɔba no 3 months sɛ yadeɛ no ankɔ a mewɔ ha bɛtɔn me ne me fie ne me mma nyinaa. Saa. Ɛdii the following week na ɛbaa sɛ girl no ɛsɛ ɔkɔ kɔpɛ ne visa. Ɔduru yɛ a na yɛde visa, n'ani so tee na na yɛde visa no ma wo. Ɔbɛfaa no kɔɔ America. Naano me frɛɛ no number no ɔka kyerɛɛ me sɛ ah I will call you later. Wote asɛm a ɔkaa me, I will call you later. Ne ba no akɔ akɔdu. Ɔbɛsiw me, ɔnya nsiw me. Me nso menni baabi na nka makɔsiw no aburokyire hɔ. Okay, abusuafoɔ. Enti me eh, sickle cells no deɛ, me deɛ megyina owusɔre deɛ tumi so sɛ, sɛ wode bi gu w'anum sɛ guna kɔ wo yafunu kotokuo wei sei mu nko a, wopɛ o wompɛ o wo ho bɛtɔ wo. Gye sɛ woanom. Gye sɛ woanom. Woanom deɛ a me ne wo nni trouble. Meda wo ase. Eh, abusuafoɔ, maame yi, eh, akoa bi ɔkaa sɛ, me a mede me ho koraa mesan atwa me ho suro me ho. Eh, me a me ne maame yɛ adwuma koraa no mesan atwa me ho suro me ho. Saa. Na eh, yɛbɛda Nyankopɔn ase. Ɛm sɛ wɔsan wɔ nnuro bi wɔ hɔ koraa a wɔnnya nna Bebree. adi. Ɛnnɛ deɛ asɛm a na anka mepɛ sɛ mebɛka ho asɛm ara ne sɛ, mobɛkyɛ me tam no bebree aka ho. Ɛɛ, ɔbaa a wɔrepɛ awoɔ na yɛaka akyerɛ no sɛ wɔwɔ ovarian cyst, borɔfo, ovarian cyst. Ɛɛ, yɛka no Twi mu a, yɛbɛka sɛ nawotwaa no kotokuo no, ahoma no, ɛmu asi. Yareɛ akɔ agu so ara ma ɛmu ayɛ ma. Ɛba nnya kwan nkɔ mu. Yareɛ agu mu, mmoa wɔ mu, nsu bɔne, nsuɔhyeɛ, ne nyinaa taa saa ayi yi mu. Dɔkta bɛka akyerɛ wo sɛ kɔ hohoro awodeɛ no mu a, deɛ ɛwɔ ano ha yi ara na ɔbɛtumi ahohoro mu. Na ahoma no a ɛhyɛ wo sisi mu no deɛ, ɔntumi nkɔ hɔ. Gye Abe Herbal Clinic dɔkta original Abe. Me nko ara na mɛtumi akɔ saa tokuro no mu akɔyi fi a ɛwɔ hɔ nyinaa ama no abɛgu ama wode w'ani koto wei wode ahunu wo kunu bɛhwɛ bi wopɛ wo maame a ma no nhwɛ bi w'adamfo bi wɔ hɔ na womfɛre a ma no nhwɛ bi na saa fi wopɛ atwa fa to so ɛfiri hɔ fi kɔ biom hospital na ɔkaa sɛ wanya ovarian cyst na ɔnsan kɔ test ne nhwɛ sɛ fi bi wɔ saa ahoma no mu biom a ɛhɔ ara na wonyinsɛn yɛ ɛna wowoyɛ ara ne sɛ mehwɛ woɔ. Simple. Enti sɛ ɔbaa wo nwo a, saa ɛhɔ nko ara na yɛde frɛ obonini. Yɛyi hɔ firi mu a obonini ne wiase. Ɛhɔ na nkosua no guo. Na ɛhɔ asi, kosua no bɛyɛ dɛ aba abɛpae. Ɛyɛ sɛ wo nsɛm no bonini biara nni hɔ bio. Bonini ne wiase. Nyame ammɔ Meda ase. bonini. Ah, maame, ah, nneɛma bi a ɛkɔ so no, ɛha m'adwene o. Okay. Enti sɛ Ah. wo tube no abu asi a, Deɛ mereka akyerɛ wo ne sɛ, sɛ worehwɛ eh, Sompa TV nnɛ anwummere yi a, Dɔkta Abebe se, sɛ dɔkta bi se wontumi nwo, sɛ awodeɛ no yɛntwa mfiri hɔ nko ara deɛ a, na wo deɛ ɛsɛ emu na asi kɛkɛ, emu na amoa kɛkɛ, dɔ problem. Mese mema wo bosome mmiɛnsa. Wo kyima a ɛdi kan mede wo huru mu, kyima a ɛtɔ so mmienu yɛ wo kyima, deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛmma. Wo na wote saa, gye sɛ ebia wo kunu nso nkɔ yie deɛ. Ɛno akyi no mewie wo saa na mekɔ wo kunu so. Na ɔno nso so mebɛhwɛ ɔno nso so ne n'ayɛ mu. Ne problem. Ne yes. Sɛ mmoa wɔ mu a meyi Ah, afiri mu. okay, Na okay. afei deɛ masɔne nsuo no so na masan de agu no mu na ɔde ma wo a waa wobɛhu ba a wobɛwo no. Eh, maame, one and half years ni ɛna yɛ total hu sɛ wasa eh, sickle cells no 830. Wow. Ah, oh, seesei deɛ yɛ yɛ nenam akyiri koraa yɛnya nhyɛ da nkalkulate bɛɛboro seesei ɛbɛboro 1005 or 2000. Da biara da nipa ba. Day in day out. Okay, maame ne sɔre kɔ fie na. Because uh, sese no wahu ɛnsɛm bebree. Etwerɛ no etwerɛ no wɔsɛ ayɛ dɛ. Ɛhwɛ ne deɛ sɛ sɛ ɔno deɛ ɔni adi n'abɔ mu no wie asa wokɔ fie akɔgye w'aho ahome ɛtwerɛ ni hɔ biom yɛama waduro ne yɛama wadi w'abɔ mu na ɔde bi de ayɛ nkwan na wonom wie a ɛɛ wobɛba one two three finish asa wondi akyiwadeɛ. Daabi. Okumpa da nifa numbers no bra na kyerɛ mo akyiri akwan ma me. Nana meda ase. Abe Herbal Clinic a wodɔfo yɛne wo kasa yi ɛwɔ Kumase Tanoso Apatrapa new site. Woduru Tanoso Apatrapa junction a woaduru yɛn asoɛeɛ a ɛne sa. Na deɛ ɛbɛma wahu no ntɛm yɛ asɔredan kyenkyerenkyɛ mmienu, Presby ɛna afei Roman Catholic Church Saa asɔredan nkwanta no so hɔ a. Kwanta no so hɔ no. Wo nsa nifa so wobɛhu sɛ taxi station wɔ hɔ, yɛasiesie hɔ, yɛapenti hɔ nyinaa abee abee. Ka kyerɛ taxi driver no sɛ wokɔ Maame Abee hɔ, obiara bɛsi wo. Ɛberɛ korɔ no ara sɛ wo yareɛ no ano nyɛ den pii a, wobɛtumi anante afiri hɔ aba yɛn asoɛeɛ no a wonhyɛ da. Ɛbɛn, ɛbɛn. Wogyina Ɛbɛn paa. nkwanta so a, wohunu kwan no so nyinaa. Saa na ɛteɛ. Na woaba yɛn asoɛeɛ fɛfɛɛfɛ, woabɛgye w'ayaresa. Ne nyinaa mu no, Yɛde ahomabɔfoɔ mmienu ato hɔ sɛ wobɛfrɛ na wobɛgye nkyerɛmu bi a ɛwɔ hɔ. 0243. 0243. 34. 34. 53. 53. 92. 92. 0243. 0243. 34. 34. 53. 53. 92. 92. 0506. 0506. 46. 46. 02. 02. 08. 08. 0506. 0506. 46. 46. 02. 02. 08. 08. Wogu so ahomabɔfoɔ mmienu a yɛbɛgye wo so na nkɔmmɔtwetwe biara wɔ hɔ. Meda wo ase. Sickle cell no di kan frɛ na yɛnkyerɛ wo deɛ ɛwɔ hɔ. Mate. Maame nurse, ɛberɛ no asa na deɛ meka ne sɛ, wo se maame wo ne no hyia no wayɛ wonders, ɔde aha ayɛ wonders bi ma wahunu. Next week mɛma wakasa. Adeɛ a maame wo ne no saeɛ no wayɛ ma ɛyɛ wo hu paa no mɛma waka akyerɛ amansan why Nyankopɔn nhyira wo sɛ woyɛ nokwafoɔ paa. Aberanteɛ ahene wonim biribi? Wonim biribi? Seesei ɛɛ sickle cells ne twerɛ ne deɛ mekeka afiri hɔ a diabetes a obiara ntumi nsɛe wo ba ayɛ a sɛ nano ɔka kyerɛ sɛ yɛwɔ asikyire yadeɛ no asikyire yadeɛ ɛtumi firi mogya nipa mu. Pressure, ɛna mmoa ahodoɔ bi a ɛsɛe nnipa adasani biara. Biribiara me se ɛnkoe, ɛtwo. Aduro bi wɔ hɔ. Hausafoɔ frɛ no gbewa. Aduro bi wɔ hɔ, yɛfrɛ no topayɛ. Wɔn sɛ kane no na yareɛ bi wɔ hɔ a ɛtɔ mmoa hwewa mu na apae na ne hwewa aba na ɛyi ba. Ebi wɔ nnipa so. Ɛno ɛpae wo na wote sɛ deɛ dɔkta pam mpam. Mewɔ aduro a yɛde sɔ a Adeɛ bɛkye no na apam afa ho. Yɛfrɛ no topaeɛ. Maame bɔ mpaeɛ me yɛnkɔ. Bɔ mpaeɛ me yɛnkɔ. Aberanteɛ hene, ɛnɛ deɛ wo pam me ntam dodo. Ah, ma, ah, dabi, oh, ma ma wo tam no bebree. Tam no bebree abɛka ho. Bebree abɛka ho. Yo, ah, wada wo. Ɛnneɛ mɛkɔ n'akyire ma san aba. Nyame ahoɔden. Dɔɔso, gye sɛ metɔ bɛyɛ 3 hours ma. Nyame ahoɔden yɛda wo ase ɛnɛ nso abia wo nam w'adom so akasa afa yɛn mu Awurade. Nea ohia yɛn Na ohia wo sɛ wobɛboa no awieɛ berɛ yi mu, Awurade. Ɔte yɛn nka a, ma no akoma a ɔbɛte na waba abɛgye ɔgyeɛ afiri yɛn nsam wɔ deɛ wode ama yɛn no mu bi, na ɔno nso anya ahoɔden a yɛn nyinaa de aseda ama wo. Yesu, wo din mu ara na yɛbɔ mpaeɛ yi. Amen. Amen Ah bɛma si number no so one one mm, because number no deɛ ehia paa 0243 wei deɛ mea mesi so 0243 34 53 92 ɛna 0506 46 02 08 frɛ nɔmba no sɛsi a bra maame asɔre no deɛ ɔyɛ adeɛ bi a ɔpɛ sɛ obisa ho asɛm bisa ho asɛm Na w'ankasa wobɛbɔ nsam ama Maame Abei. Wobɛbɔ nsam ama Maame yi. Na mɛma no akyerɛ me nnuro bi. Hmm. Oh. Uh, wiɛ, aberanteɛ no nsa mmra na yɛne no ntoa nkɔmmɔ no so. Aberanteɛ no ɔnsa mmra. Ɔduru baabi a wɔse afei na Yɛsensene ne nsa no. Yaba oo yaba sompa sompa. Ɔduru baabi a, afei na ne nsa no yɛsensene sɛdeɛ yɛsensene ankaa no, yɛwae nam no bi to gu. Ok, Aki yɛ ama mmra TV no so na yɛnhunu sɛdeɛ nneɛma ɛsi kɔ na ɛnkyɛ na nnipa di amia. Ɛnkyɛ na nnipa di amia. Nti bɛma Ahh wohwɛ a problem baabi ɛfiri baeɛ ara yɛ dɔnko yɛ a ɔkɔɔ gyi hɔ anwummere no nsia ansa na doctor ɛrebɛhwɛ no no na kyerɛ sɛ 5 hours paa na ne nyinaa waste kwa but maame sɛɛwaa no kaa sɛ yɛmfa wo nkɔ gyi fast anyɛ saa wo nsa no ɛbɛsɛe ɛna yɛde wo kɔɔ gyi fast ɛna doctor amma fast oh ade bi wɔ hɔ a yɛkɔ kaa mo se nsɛnkyerɛwfo ano pasɛm ok nti wɔn waawae wɔn nsa no na ɛyɛ dɛn. Nti wɔn waawae me nsa no mu no ana doctor no a ɔhwɛ me wɔ GO no de. bandage kyekyeree so na wɔn san ma me kɔhyɛɛ POP wɔ so. Ɛna wɔn kaa sɛ yɛmmra fie no wɔtwerɛɛ nnuro bi de maa yɛ sɛ yɛnkɔtɔ. Nti yɛbaa fie no wɔn yii me eh, Friday. Nti Friday na yɛbaa fie no ade kye Saturday ma eh, Sunday Monday no ɛna Me papa hu yɛhuu sɛ ano no reyɛ tuntum. Nti Tuesday ɛna yɛsan de kɔeɛ. Yɛkɔeɛ na dɔkta no nni hɔ. Ɛna nɛɛseni baako bɛhwɛeɛ. Nti ɔhwɛeɛ na ɔfrɛɛ dɔkta na dɔkta no se yɛnkɔ fie na aduro no a ɔde ama wɔatwerɛ ama yɛn no yɛnkɔ na mennom na wɔmma nsa no ngu na memmra na wɔntwa. Nti asɛm nti ɛhɔ na me papa kaa sɛ daabi na ɛɛ n'adamfo bi nso ɔgyii hɔnom. Ɛna adamfo no maa yɛ dɔkta foforɔ wɔ Ahensan Estate sɛ ɔno deɛ ɔyɛ specialist nti yɛnkɔ ne hɔnom, yɛkɔ ne hɔnom a ebia na ɔno atumi ayɛ biribi de afa ho. Nti dɔkta no te te tech ana ɔte TUC ana wɔfrɛ no na yɛfaa kaa kɔkɔ hyia no. Nti yɛkɔhyia no ɔde yɛtena ne kaa mu na yɛkɔɔ ne hospital hɔ. Nti yɛkɔɛ na ɔtete POP no nyinaa na ɔtete bandage no, ɔtete bandage no ne POP no nyinaa na ɛɛ mframa mfa mu nti na ayɛ sɛ adeɛ a ɛreporɔ no nti na sɛnti wɔ mu bebree. Ɛna ɔka kyerɛɛ, ɔkaa sɛ n'ani kwan sɛ wɔde POP no hye so. Aha ne yɛpɛ tea. Deɛ wa specialise no kyerɛ sɛ, hwɛ masa, nipa a yɛwu wɔ gyii no, ɛnnɛ meka nokorɛ wɔ Israel Nyankopɔn anim sɛ, ebi yɛ doctors ne nurses wɔn mistakes. Every honest doctor bɛfoa deɛ meka yi so. Specialist no kyerɛ sɛ na nka ɛnsɛ sɛ yɛhyɛ no POP but yɛahyɛ no POP. POP no sɛdeɛ Akua nyaa do a Kwasea nim biribi dɔkono a ɛto aseɛ deɛ ɔnim sɛ abene. Yɛ koraa a ɛwɔ hɔ yi yɛnim sɛ onipa nya dislocation anaasɛ ne kaseɛ mu bu pei sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɛntoto mfefere ho yɛhyɛ wo POP a na agyina na kyerɛ sɛ ahili kama. POP no yɛ deɛ yɛnim ɛno no nyɛ sɛ adeɛ asi nipa nsa so a ɛrenane no na POP emu ahuhuro no nyinaa akyi no this is common sense. Ayɛ kura wie no. Mana my classmate was sense is common but not common for everybody. So ade bi wɔ hɔ a wokora woyɛ layman no koraa no Wobɛtumi ahunu sɛ ade wei mu yɛ nsi ase na ɛbɛwie. Ɛnti na kyerɛ sɛ mokɔɔ specialist no nsam no na eh, POP no ama wo nsa no ɛreporɔ. Na ɛreporɔ. Nti na ɛsɛ ɛtete gu. Nti na ɔno no deɛ ɔdi nkan abie so no na ɔkaa sɛ ano no deɛ ɛdi nkan asɛe nti no eh, ɔbɛma me nnuro, ɔde nnuro bi bɛsi bɛsi me so na Ɛde ɔahwɛ sɛ mogya no bɛtumi de by force apɔmpe afa ntini no mu aba a. Nti ɔde nnuro no sisii me so ara bɛyɛ 3 days ɛna ɔkaa sɛ ano no deɛ ɛdi nkan asɛe nti ɔbɛtwitwa ato agu. Nti yɛmfa mpaebɔ ntaa akyiri sɛ deɛ aka no ɛbɛyiyi a. Nti ɔtwitwaa ano no to guiɛ no, ɔtwitwaa ano no to gu wieɛ no, Ana deɛ aka no nso wɔde ɔma yɛde bandage bɔɔ so na ɛnɛ nso da biara everyday biara na mekɔ hɔ kɔ dress biara ba nti. Okay seesei stage bɛn na aduru ɛno so fa kyerɛ amanfoɔ ma wɔn hu. Hmm. Ɔmo no. Deɛ stage a aduru ni. Okay. Sese deɛ aduru no no. Mm. But ɛna mɛka sɛ sɛ ɛyɛ ɔmane a atu mpɔn paa a wɔn wɔ adɔktafo abenfo paa. Somebody told me sɛ snake bite shouldn't kill a person. Ɔsi gya ama amam sɛ wɔwɔ aka nipa no wawu no it won't happen. Ɛho nnuro nyinaa wɔ hɔ dadadadadada. Ah wɔwɔ wɔ hɔ. Ah sɛ me director kɔ America no ɔsɛ adeɛ bɛkye a apatu pere osu Ghana no saa na America apatu pere nso su. Ah so aho. Ah Sɛ Mister Mo bɛkaa sɛ baabi a wɔtan no nom nsa wɔ aburokyire no, opuro tumi bɛsisi wɔn so. But opuro no ba hɔ a, buroni na ɔbɛkɔ akɔsi ne nan so. Wo bibini ɔmmɛsi wo nan so da. Firi sɛ woawe no abrɛ. Asrɛbene ne opuro no, mowe wɔn. Ɔn sɛ kraman hunu deɛ wɔwe no a, na wɔpɔ no. Mmoa nso hu adeɛ. Hwɛ. Mmoa nso hu adeɛ. Wowowowowo wowowowowo. Hmm. Basaa yi no katakyɛ animguaseɛ paa o. Even woyɛ Asanteni paa na duru baabi na nko aka ma hu ano opo wa animguaseɛ o. Wo si aka ama na hu sɛ deɛ wo kan atɔ nipa bi tirim o. Oh, sɛ kraman epo wɔ ɛso ayɛ wowe kraman anaa. Mm. Ɛyɛ animguaseɛ o. Mm. Because n sɛ kraman nam no. Ɛnɛ Asantefoɔ bebree pɛ. Hwɛ ebi chief meat paa. Kraman nam no ɛyɛ very popular wɔ hɔ. Dwan kɔkɔɔ. Dwan kɔkɔɔ. Kan dwan kɔkɔɔ. Ɛna ɛha adwene. Yɛtumi si ne kɔ so wɔ table so koraa na ɛso akwadaa no wɔ paa. Kraman po ha adwene paa. Okay. Abusuafoɔ, aberanteɛ yi ne nsa ho asɛm yi firi afidie no mu kɔsii Maame Sɛɛwaa Hospital clinic hɔ. Maame Sɛɛwaa hunu sɛ ɔntumi, enti yɛmfa nkɔ emergency. Ɛhɔ yɛ treat emergency cases. Emergency no kyerɛ sɛ crucial issues, kufahyɛw. Ntɛntɛntɛm nti hɔ deɛ Yɛnni agorɔ hɔ koraa. Ɔkɔduru emergency a 5 hours yɛn treat no. Where lies the emergency? Where lies the emergency? Monyi m'ano ma mentie. Ɛna aberanteɛ hwɛ awieɛ deɛ aba no no. Afei deɛ specialist koraa ɛka sɛ ah ne POP ɛde hyɛ wei koraa ne ɛna awɔ ɛsen case no koraa. Hwɛ, try and error. Ɔbɔɔ ne tiri mu ara kɛkɛ sɛ deɛ aduru yi, ɛdeɛn na asie? Nyɛ ne nsa na afirikyi, nyɛ hwee. Ɔnkɔbɔɔ bɔɔl maa ne nsam mmui. Yɛahyɛ no POP. POP mu hyeɛ no, Ekuro nte sɛ. ɛnyɛ agorɔ. Eh, ade nso ayɛ kuro. Ɔmono. Kɔtɔkyɛw. Ghana paa no. Ahomte ahomte ɛɛ yaboto. Ɛya. Yaboto paa. Ɛya paa. Yaboto. Na yɛde aburukyire hɔ deɛ yɛn kɔɔ hɔ but ɛnyɛ me ya sɛ mentumi nkɔ hɔ nanso ɛɛ wɔn ɛkɔ hɔ ba no wɔn ne yɛ di nkɔmɔ. Wɔbɛkɔ. Seesei deɛ wohu sɛ plane mu tena no woyɛ aka sɛ wonsuro bi woana aka nso woboa ɛno na ama wonkɔyɛ no sɛ wosuro plane mu no kɔ na wohu sɛ tam ɛwɔ fie no a nnipa bi yɛ wɔn adwene sɛ wɔn ba abɛfoa ma akɔdi holidays ɛno koraa na nka nnipa wɔn de yɛ ka ho sɛ wɔbɛkae a Ah, na akɔ nka sɛ mbɛyɛ MC wɔ Belgium ɔto no bɛdi nka ɔbɛfa mma akɔyɛ MC nti na sɛ ɔmfa akwadaa no mmra na menyɛ MC no wɔ ha yɛwie a na ɔde akwadaa no sɛ ɔsuro plane mu ara na ɛkyɛ sɛ ɛma akwadaa ketewa no nti me me mafuro plane akwadaa no mmra ha woka sɛ ɔsuro plane mu ara na ɛma yɛ nyinaa no yɛakwantuo yɛtu nyinaa te kaeɛ oh, dabi dabi bɛma mmoa kwantuo nte nka saa me na mete mesuro plane mu wode wo nsuro a kɔe ɔmo ka sɛ ɔmbɛfa wafa yɛ nyinaa kiriw no nyinaa ana sɛ mankɔ a wokɔe na mede me ma kwantuo deɛ ma wo kwantuo te kɔ sɛi Ah, me na mese menkɔ. Wo deɛ kɔ. Nti sɛ da so suro plane mu anaasɛ ɛsɛ deɛ wogyina nan so? Uh, it will depend on one or two things bi. Uh, plane kura ɔmo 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 atena mu akyɛ no. Aburukyɛ naa mo de fɛ mi tiri ho no mɛkɔ o. Oh, adi nti ah inshallah. Mɛkɔ. Inshallah. Na wosuro mu kura wosuro plane mu gyina wosuro because ɔmo a ɔmo atena mu no. Plane no ɛsɛ ɛkɔsi yɛ din. Nkokwa. Nkɔsi fam a ɛsi din obiara din. Oduru baabi a oduru baabi a. Ɔde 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 ne ho bɛfɔle o. Asɛm na menfuru pay da. Ɔde no eyi awurade na okura dɛm sɛ ship kura Titanic kura na ɔtim mesi Titanic ship na ɔtim. Menfuru pay da. Ɛnu yɛ adwen. Oh. Kwadwo. Gya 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 ya. Kwadwo dabi. Ya mɛ nkasa. Menyi w'akyi ni. Mi fu pray da. Aa sɛ maa mi kɛ. passport mu la o. Mesi menyi w'akyi ni. Menyi w'akyi ni o. N'adi tɛ omi kasa wo kasa sɛ mi fu pray da. Eti kwadwo wo kasa na sɛ meka bi abɔ wa Oh ho don't say mpɛ. that. Me me kyerɛ sɛ Titanic ship kura watena mu da. Ma ma fu mi tɛ ship mu da. Titanic na meka o. Tɛ Titanic mu. Ah okay mesɛ mesɛ. Ah mi fu pray da sɛn. Ma fu pray na mi kyerɛ mu sɛ. Eduru Na wo fu pray da nti wo. Ami kasa mu kyerɛ o. Ɛdɛ na sɛ wɔfa no personal ɔhene yere wotum sɛ wonom ɛyɛ yii na ɔhwe yɛ honam yɛ dɛ ɔsɛm yɛ kasɛm kyerɛ wo hwɛ n'anim honam yɛ dɛ wonti wonni yɛ kasɛm kyerɛ wa deɛ woka nam sɛ yɛ bio honam yɛ dɛ hwɛ n'anim kwadwo yɛ agyae meka bi boa wo woka bi aboa me ah meka bi boa wo yɛ mɛnyɛ ho pretend sɛ woforo play koraa na ayɛ dɛ na ayɛ dɛ na ne sɛ mefo mafo bi da ah na na makɔ Italy ameyɛ bɔ me aba Amafo pɛ bɛyɛ transit to Tunisia. To Tunisia to Ghana. Wo ka kyerɛ me sɛ mefo pray da. Yɛ ka sɛm a. Asɛm a meka nti menka sɛ ɔmfo pray da. Oh ma meka sɛ mafo pray da. Menka sɛ ɔmfo pray da. Mese wode wo ho ba. Ah me so mɛtumi de me passport abɛkyerɛ wo. Oh passport nyɛ pray. Obi wɔ passport ɔfuru plane da. Stamp na ewom na ɛbɛkyɛ sɛ wafo plane. Na wafuru plane bɛ nti deɛ yi. Mafo bi da. Ɛnam se Titanic ship kora wafo. Ayɛ yɛ kasa susu taki nipa no personal. Me ntaki o. Adeɛ wo nka na sɛ me ne wo ka na wo ntɛm. Ɛnyɛ nkwa na anim deɛ. Me se oo. Me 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 plane wo ne wafuru plane. Ɛna me bɔ wa ba so. Ɛna me se. Na na ɔdɔ na me kasa. Mɛka sɛ wofo a. Adeɛ a woyɛ no. Ɛduru baabi wɔ hɔ nom a. Adeɛ a woyɛ no. Wo ma yɛ gu yɛn ho anim ase o. What? Because osisi. Ɛne deɛ obi anim. Obi anim. Yɛn fo yɛ kɔ ɔmo ɔma fo. Oh ne fo bi. Na de yɛn yɛn nkurɔfoɔ ni aburokyire. Ah na sɛ Yɛn nkurɔfoɔ ni aburokyire. Wɔn na furu player one thousand ne bet. Wɔn. Wɔn na furu player 1,000 ne bet. Masa yɛ duro baabi a wotumi yi. Oh na mi kɛtɔ sɛ ɛna mi si mi nyi wɔ akyi. Plane kura wo deɛ wo kura parrot wo na na wo ka. Wo na na wo ka. Ah na touch bet wei nkura sɛ mo wɔn anim. Kinagati fo kura nim sɛ wɔde touch bet obi anim saa aborɔfo no. Ah mi ni wɔ tɛm kwadwo. Ah mi ehu ehu anim ase wɔ fidie so saa. Wo yɛ adeɛ meka bi boa wo. Ka bi abɔ meka ma me. Mate ma gyae. Bɛma bɛma mese sɛ wɔmforo woforo play da wo ka sɛ wɔmforo play wo kora sɛ woto yɛ sɛbe. Sɛ sɛbe wɔmforo play da. Yɛn nyinaa yɛ yɛ se yɛ aforo. Wɔdawuro ma sɛ nyinaa ka mentwa mpoa na emu na mekyɛ sɛ. Me pani toto a mete wei memforo play da. Ɛnso nyɛ me ya. Na mete aseɛ na ɔn sɛ play mu ne na meka sɛ kagya woduru baabi a na yɛyi kakra. Ɛna meka wɔ bɛ sɛ ɔma no na menka baabi Saa bɛ na bɛt no wataate no anasɛ wonya ntaate no. Ɛyi plane no wobɛfo a yɛ plane no bɛtu a wotaate bɛt enya level a Ɔmo nam so anaasɛ ɛyɛ naa so correct. Sɛ obi antaate ne bɛt eti obi ataate ne bɛt no. Wadaworo ma eti woduru plane no nya nya level wie a wotumi sane bɛt no tumi yɛ deɛ ɔpɛ bia na woduru baabi a nana wadaworo ma na yɛasɛ so aka akyerɛ sɛ taate bɛt because aha no Ɛbi a ebetumi asiane na afei no wo honam no ɛyɛ yirii. Wowia no akyerɛ hyɛ. Na wɔnhwɛ ne yie a na sɛ ɔto bɛn wa wadaworo ma otumi gya ɔnan kora gu ho. Ɔma ma fo pire no o tobo tobo asase ma meka menka nada. Na na wo se tobo no nti wopɛ sɛ yɛka bia. Dabi asɛm a aka no Yɛka sɛ na hyɛ tabo tobo tobo. Mese sɛ woto bɛn wo a menka sɛ obia o. Pire woatena mu bi da yɛn nso so nkurɔfoɔ wɔ abɛkyɛ so yɛate mu nsɛm. Ɛti yɛn busa. Ah, wo sɛ yɛ yiri anaa yɛ dɛ? Na toilet aka wo. Toilet bi anka hu te nkɔjɔ wo bua. Toilet bi anka hu te wo bua. Ɛdɛ bɛ toilet wo fura ɛyɛ yie asɛ toilet kura wa wia. Yai. Wo bua mi so wo bua. Because kyinyɛ na abɛgyeɛ. Na nyɛ kyinyɛ na ɛde ɛ ɛ nyɛ mi nyɛ kyinyɛ. Wo bɛ wo ka sɛ wo ka sɛ mi ka mi nyɛ ko. Sɛ doctor no doctor no wɔn nim hwee na wɔkɔfa pop sɛ akora wei nsɛm no ɛno na ama akora nsa apam ateɛ no yɛnka mate asɛm sɛ wonni mate da Wotia Saa ɛ pretende. Saa topic no a woka no, ɛnyɛ ɛno ho asɛm na yɛka. Ɛnso doctor wo nya ma so. Doctor wo nim de. Obi anim sɛ no yɛbɛbɛ saa debate no so. Yɛmfa nkɔ. Ɛnɛ doctor wo nim de. Ɛnɛ doctor no. Mese mese yɛmfa no nkɔ hɔ. Yɛbɛbɛ saa debate no so. Yɛnka plane asɛm. Ah masa. Ɛnane asɛm no. Yɛn na yɛ mi asɛm. Wose ɛdɛ ɛdɛ na ɛho ayɛ yi na ɛdɛ. Toilet ɛdɛ. Kɔ bi ama mi ntie. Wose. Yo. Kwadwo yɛ a meɛ nyɛ yɛ ho saa. Ah. Wotɔ wotu odu o woyɛ sɔfo kan wotu odu wate mempɛ saa na me ne wo bɛyɛ saa because the way a Honhom Kronkron si wɔ so no sunsum wiase. Honhom Kronkron na yɛ de hu sɛ wɔn so. O so otumi kɔ sunsum wiase da. Mimi nkɔ sunsum wiase da. Na Honhom Kronkron na obi so a wohu. Oh. Ɔno na ɔsɛ wɔ no so. Ɛhɛn na meka yi. Ɔdeɛ sɛ ɔdeɛ wohu. Wɔyɛ nsɛnkyerɛnne mma hu pɛn. Na na ɔka kyerɛ sɛ yɛdi ɛho agorɔ bɛma ɛtwe ayɛ me. Me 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 me. Oh me boa. Oh na na wada no me ka sa wonti mfi mu. Ya me me sere ka du nom. Ɛne ɛyi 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 ɛyi. Adoato akɔ yɛ fɛn sɛ. Oyibo nom. Ɔmɛka ma me. Ɔmɛka mɛka ma me. Na asɛm no yɛ na no ɔdene. Okay. Uh, mpanimfoɔ. Aberante yi asɛm yi, ɛtwa sɛ yɛdodo no, ɛfiri sɛ aberante a wasi so a sɛbe afei na ka ɔde n'ahoɔden bɛyɛ adwuma apɛ biribi ato ne bɔtɔm no, seesei adwumaden biara nni hɔ a ɔbɛtumi ayɛ for the rest of his life. Papa no a ɔbɔ aberante yi paa anaasɛ na aberante yi di no paa no, yɛne no bɛkasa. Momma yɛntie ɔno ara n'asɛm a ɔkaeɛ. Yɛbɔɔ ntɔkwa sɛ metua ne hospital bill nyinaa ama no na masa compensate no 100 million. Ɔse ɔnye na wɔbɛgye 2 billion. Ɛna ɛna tie no ɛɛ tɛm a wɔde kɔɔ legal aid no wɔde kɔɔ legal aid no ɛɛ fɛ first day a me me kɔɔ hɔ me kɔɔ na wɔwɔ inside na lady bi wɔ legal aid no. Ana wɔ wɔ ana wɔhyɛ no kutu kutu pa sɛ ma wɔnye eh, wɔnye 8 billion ma ma wɔnte so. Na lady no nni me. Nti ansa na ansa na lady ayi foforɔ ɛrebɔ n'ani aka kyerɛ sɛ papa no a wɔno n'asɛm no ɔno na ɛte hɔnom no ansa na lady no gyae. Nti wɔn nyinaa no meka kyerɛ meka kyerɛ lɔyafoɔ no ɛna wɔn se sɛ nka mekae a nka wɔn de lady no koraa akɔ court because yaba legal aid sɛ yɛba abɛsiesie asɛm a ɛnyɛ wo a wo no wowɔ wohyia middle person a wobɛsiesie no ɛna ɛsɛ mate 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 hɔ ɔte aseɛ ɛɛ yɛntwa ɛno hɔ wogye tom sɛ meba wada meba ɛno deɛ yɛ ɔbaa no asɛm otie wogye tom sɛ ɛnam w'adwuma so nti na ne nsa no ɛyɛ ne ya nyɛ saa Ah, me me gye tum nanso no ɛnyɛ ɛnyɛ me fom ɛnyɛ me fom soɔ bu sɛ me busa wo sɛ wo sɛ woyɛ adwuma a adwuma a yɛyi machines sticker bɔ wo sɛ yɛnyusu telephone wɔ ɛwɔ inside hɔnom telephone no ɔyɛ ana ahopeprɛ ɔde ne nsa kɔhyɛ machine no mu mumisa no mumisa no because ana ansa ansa na mo no bɛka asɛm biara no gye sɛ mo ba mo ba adwuma mu a ɛba bɛhwehwɛ biribi ansa na me ne mo atoa so. Oh, ɛndeɛ nokorɛ, nokorɛ na woka no. Na me mekyerɛ sɛ, sɛ ɛneɛ neɛ ɛba saa ne sɛ ɔdi fɔ deɛ a, ɛneɛ sɛ ɛho nhia sɛ wogye tom sɛ Daabi, daabi, wobɛtua. daabi, menka sɛ ɔdi fa na ɔdi bem. Menka sɛ ɔdi fa na ɔdi bem, but ansa na mo ne bɛka sɛ bia no, mo ni ka Me, me me adwuma deɛ a. mese, me deɛ woka sɛ menyii w'ani nsu, nsii bɔne. Mese mate. Kyerɛ sɛ mode abɔ hɔnom sɛ Yɛyɛ adwuma a yɛn use phone meboa. Yɛn use yɛn use phone biribi a biribi asɛka bi atetare dɛm o yɛn use phone. Nti saa tam a opiraeɛ no na phone kita no anaa? Me se me no me me yɛ adwuma a me monitor ɔmo me wura inside obiara na ɔyɛ call ohu me a na ɔde phone asie me wura inside obiara na ɔyɛ call ohu me a na ɔde phone asie mo musa no. Wɔwura inside obiara ɛɛ wɔhu mi a na ɔde phone asie nti no ɛyɛ exactly 12 o'clock pɛpɛpɛ me ba me hɔ sɛ me ba bɛdidi me wife awie aduane me wura hɔ sɛ bɛdidi me tena ase a ɛni mɛ mɛ ni apɛsie baako anso anim ana me ti didi hɔ ma me kɔ inside because wɔn yɛ adwuma bere bia me make sure sɛ bere bia me wura inside na me monitor wɔn na mapue na mahwɛ petrol tank na mehwɛ sei na mawura hɔ m'adwuma me yɛ ara no m'adwuma mu w'adwuma mu hɔnom no wowɔ CCT camera ɛwɔ hɔ ɛkyerɛ sɛ saa tam okura ɛno na wokita phone. Menyusu CCT camera hɔ menyusu CCT camera but adwuma no wɔn yɛ adwuma bi a mewura hɔ woba mehyɛ me woyɛ fon a na maka kyerɛ sɛ mempɛ maka kyerɛ sɛ sɛ woyɛ wopɛ sɛ ɔyɛ kɔl a wode du machine bra outside bɛyɛ ɔkɔl wowie akɔ start machine ɛ ne mmom mempɛ sɛ Wobɛma machine no asi so na abɛba abɔnten na woyɛ call. Na mmom deɛ woyɛ call a wode gu machine no. Bra abɔnten, woyɛ call wie a, kɔ start start machine no. Menni problem. Ɛɛ. Because sɛ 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 woyɛ adwuma a, ana ana woba a mɛkyerɛ machine no. Wokɔ baabi a nsuo biara, buroni yɛ wɔde sticker bɔ anim sɛ yɛmfa yɛn nsa nkɔ machine anim. Yɛayɛ signal ɛda machine anim sɛ machine anim no. Yɛmfa yɛn nsa nkɔ hɔ. Na ansa na ɔrestate adwuma no, ɔhu sɛ ɛyɛ afidie ho asɛm. Woma obi training no anaasɛ ofisi a na gyaa no sɛ wokyerɛkyerɛ no sɛ ɔnkɔ, ɔnkɔyɛ? Obi training no, nyɛ sɛ ɔbaeɛ a na yɛde wo atena machine ho. Yɛma obi training. Yɛhu sɛ qualify ansa na yɛde wo atena ho. Ɛnneɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ accident na aba, nyɛ saa? Ɛnna ɛnna tie me. Mummusa no sɛ, wɔn ankasa no, wɔanka ankyerɛ me sɛ adwuma no, hwɛ, sɛ wo ba na me ne wo yɛ adwuma, ɛdi six months na mu sɛ woyɛ qualify a, na maka kyerɛ wo sɛ kɔ akɔ register wɔ SNIT. Nkura me na wɔyɛ adwuma nyinaa, obiara gye tom sɛ ɔbɛ register, ɔpene so ma mekɔ ne sɛ, ɔse SNIT hɔ, ɔmpene ma me register no. Ɛna meka kyerɛ sɛ, ɔdeɛ me register one month, kora na ɔgya adwuma no akɔ a ɛmfa mo. Wɔsɛ ɔno deɛ wɔayɛ krado so bɛgya adwuma nti wɔma memfa no nkɔ SNIT. Bisa sɛ ɔma no register no SNIT. Ɔpɛ bi a meyɛ adwuma bi a ma register obi a wɔ SNIT. Wohyɛ adwuma no wobɛgyae nti wompene ma me nkɔ register SNIT. Ana nso deɛ mekɔ register SNIT 2 weeks one month kora na ɔgya adwuma a ɛmfa mo. Because me deɛ tia bɛgya na mede letter akɔto SNIT ɛsɛ nipa so m'akyi. Wɔgya adwuma. Mate sɛ agya SNIT deɛ ɔsɛ ɔnregister a Ah menim sɛ ɛnyɛ mmara bɛsɛ ɛyɛ ɔno ara ne own benefit. Dabi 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 ɛnyɛ sɛ adwuma bi. Ɛsɛ sɛ o register SSNIT but ɛ o register kora ɛyɛ ɔno ara ne own benefit. Na mepakyɛw na mo tua ne ka ɛ month bia na ɛyɛ sɛn? Month bia ɛna metua no ka 2 million. Month bia 2 million, 200 Ghana cedis. Yoo mate. Seesei um, asɛm wei na ɛbaeɛ. Okay. Aberanteɛ n'akatua yɛ 2 million a month. Ah, ɛnɛ koraa soso na na ɔsoso aseɛ ne sɛn? Eh? Aseɛ paa ne sɛn? Na kyerɛ sɛ wɔyɛ dɛ wɔde sɛe etua ka sika a, na watɔ aduane sɛe adi. 2 million na kyerɛ sɛ da biara ɔma no 6 cedis anaa 6 cedis a month. Anaa 10 cedis, okay, 10 cedis a day. Sɛ woyi the holiday weekends ne nyinaa firi mu o, 8 days firi, 8 days firi mu. Monday to Saturday nyina mo yɛ adwuma. Saturday nyina yɛ adwuma. Sunday nko na mo nyɛ adwuma. Sunday nko. Okay, ɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ 6 cedis anaa 7 cedis a day na nipa wakɔ pirepire akyerɛfo si papa no. Mepɛ sɛ ɔte aseɛ sɛ obiara nka sɛ ɔno na ɛtɛbiri akwadaa yi nsa de kɔhyɛ afidie no mu anaasɛ yɛn bɔ apaeɛ. Ɛna akwadaa yi so ɔnso ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛma ne nsa twitwa na wanya sika bi afiri papa no hɔ no. Akwadaa yi nyɛ ne bɔ apaeɛ sɛ ɛɛ mɛ mɛ akɔ bi a ɔsɛ ɔpɛ sɛ onya insurance, nti ɔpɛ sɛ kaa bɔ no na onya insurance na wakɔ gyina kaa kwan ho na kaa wei ba ɔsɛ wei so kaa wei move a, ɔsɛ dɛbi, wei speed na no ɔden. Ogyina hɔ a, wagyina hɔ bɛyɛ 2 hours, onya kaa bi a ma no mmɔ no sɛ ɔno ɔpɛ sɛ ɔde ne ho kɔgyeɛ na ohun baako bi na yɛ korokoro speed ne so wɔ fɔ no, ɔsɛ ha wei deɛ ɛyɛ na ɔde ne ho kɔgyeɛ panyan na ɔda ya hɔ a na ɔsɔ yɛ police station sorɔlɔ. Aba. Ɔmo bɛfa no akɔ hɔ, ɛbɛkyi ne akɔ hospital, wɔsɛ maba o bɛrima, ɔsɛ ana wɔn ti yie yie a ɛwɔ abɔnten hɔ no, maba bɛgye insurance. Akoa bi a Tamale ɔkɔtɔ aduane a ɛkɔyi no ayi health insurance card sɛ wayɛ health insurance, nti aduane no yɛma ni de kwa. Nti abadwafoɔ ne atiefoɔ mɔdaroma, obiara mmle papa yi sɛ papa no wɔde n'afidie no asum fidie bi sɛ ɛnyi akwadaa no ani ne dɛm anaa ɛmpira no ma ɔnsopa wɔ n'afom. No, we are not saying that. Ɛna akwadaa so yɛntumi nka sɛ wɔno nso so wɔhyɛ da sɛ wɔsum ne ho fidie bi na efie wura, afidie wura no ama no compensation bi. Ɛsan ɛna aba ɛna yɛkɔ mu asɛ san no koraa no ka yɛbɛtumi ayɛ ho biribi. Na wohwɛ mu a, adɔktafoɔ ne anɛɛsefoɔ a nkasa sɛ wɔn tumi hwɛ abɔfra yi ntɛm no ɛna ebu yɛn ani gu wɔ negligence of duty ɛna ɛmaa no kɔ baasa. Nti abusuafoɔ, aberante yi, bɛrima no ate aseɛ sɛ ɔbɛma no compensation. Wɔn sɛ ɔsɛ ɔbɛma no 50,000. 50,000. 500 million. Compensation ankasa ɛyɛ 10,000, ɛna ɔsɛ ne nsa na artificial fingers na ɔmo bɛyɛ no so ɛho sika no nso ebesi 35,000, that is 350 million old Ghana cedis, na 50 anaasɛ 50 million old Ghana cedis na aka no nso no ne ka bi a ɔbobɔɔ yɛ a wɔntumi antua no nso, ɛno nso ɔmfa nte so bi saa na na ne nkyerɛmu no ɛteɛ. Ɛna ɔsɛ obi kɔka no wɔ legal aid hɔ sɛ ɔnyɛ 8 billion, 8 billion deɛ ɛyɛ ntua abɔfra yi fo sɛ 2 billion. 2 billion. Oh, papa yi koraa no, wɛ more or less yɛnim ne fotoɔ deɛ na ebi korɔ no korɔ ɔyɛ adwuma yi koraa no wɔnya asɛ sika no nto hɔ. Sɛbi sɛbi, wɔgye 2 billion no koraa nkɔfa ne nsa de metua so. Ebi wɔbɛka sɛ ɔde yɛ container bi na wɔde tontɔntɔn nneɛma, fine, still wɔadi dɛm. Ɛnkɔyɛ sɛ nka okura ne nsa mmienu de yɛ adwuma te sɛ n'ano aberante yi deɛ ɔkɔforo nkyɛnsee a ɛkɔbaa yi. Abadwafoɔ, mo mmerɛm na yɛnhunu deɛ bɛyɛ. Yo, Nana, ɛda ase. Yɛnkyea yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ a wɔhwɛ yɛ anwummere. Nana Ɔdaroma, yɛda ase bebree sɛ wato ama yɛ bi na ɛnɛ mɛtumi aka sɛ yɛaboto kakra because ɛka wo nwa bi a deɛ ɛda yɛn anim no, yɛn nso yɛnim deɛ ɛda yɛn anim, nti yɛaboto kakra. Sɛ wohwɛ sɛ bi nipa nsa paa akɔduru sɛ na yɛ ana deɛ ɛma no yɛ meya paa wɔ nneɛma bi sɛ katakyɛw nneɛma wei no sɛ sikani bɛdi nkwaseasɛm a nea n'asotwe a yɛ winter time di nkwaseasɛm wɔ Ghana ha a. N'asotweɛ pa a yɛde ma no yɛ winter time, yɛde no rekɔ. Saa time no na wɔwɔ mu. Sɛ meka kyerɛ wo no, Dɔkta Fosu baako no ɔyɛ m'adamfo. Mekɔɔ hɔ na ne ba bi 19 years. Sɛ wɔn de no kɔ aburokyire. Na ɔbaa ɔda ne bag too yi mu na ɔtena ase na ne ne maame sɛ nti wonkyea. Ah? Ne bo afu. Ɔ me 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 nkyea biara. Na ɔso yo, woanyɛ akyi no a wobɛsan akɔ. Ɛsɛ ɛsɛ afu. Sɛ wɔkyini. Wɔn sɛ wɔkyini aha too much. Nti na wɔn de no kɔ aburokyire. Ɛsan kɔ awɔ kɔ di no a. Ayi. Aburokyire so de ɔne wɔn na ɛkɔ pie. Na ɔsɛ woanyɛ akyi na wo papa bɛsan de wakɔ. Ne punishment no no. Ayi, kyini a wɔkyini no sɛ sɛ aburokyire de yɛkɔ twɛ. Saa na ɛteɛ. Na yɛ a na ahomete kakra. Ɛɛ Ghana hanom yɛntumi mmɔ nipa bi din wɔ ha. Ne ba ɔmfeesi saa problem. Mmerante woka asɛm bi. Wose yɛwɔ kasa bi a saa kasa no sɛbe ahiafoɔ nko ara na ɛyɛ dɛn? Yɛka kyerɛ wɔn. Na wonni agyae. Saa. Wokyerɛ wo ho. Wokyerɛ wo ho. Ɛna anadwo so mede kyerɛ. Mede kyerɛ. Ɛna Sikani wɔnte bi da. Ɛna hwɛwaafoɔ. Ah, ɛyɛ ahwɛwaafoɔ. Ah, ɛyɛ ahwɛwaafoɔ. Ɛne deɛ ɛyɛ o, ne deɛ hia ni. Hey! Sikani wɔnte bi da so mu da. So ate deɛ mɛkyerɛ no. Ah, ɔnte bi da. Anaa maa mi wɔ ɔfen so, wɔse ne yerenom no wɔnkyɛ nna ma mo. Deɛ ne kɔn dɔ no no waba. Waba. Nti ɔbɔ ɔbɔ ɔpono mu kow. Agye meka mpakyɛ ho ani. Wanka sɛ mebɛbie wo a wɔkɔ. Nti wɔse ne yerenom no biribi a mpa si hɔ o but wɔde matress ato ɛpono no ho na ɔde sumiiɛ no ato pono no. Na ɔnto pono no mu koraa. Ah, na ne ti da hɔ. Saa. Nti wɔbɔ mu kɔ wɔ sɛ mm me mebɛbie o. Wanka ne ntɛm pɛ. Ɛte fa so ɛte sɛ fudɔ gye sɛ aseda. So aho. Mm. Ɔho, nti katakyɛw. Ɔnyɛ ne so da bi anadwo bi ɔpra na yere foforɔ. Saa. Nti nneɛma wei yɛ adeɛ bi a ɛnɛ yɛn nua bɛrima yi. Mmarima bebree. Ɔwɔ ɛnɛ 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 ebi kura ebi kura ɛ ɛ esu ebi su because ɛɛ saa kasa bebree wɔ hɔnom a ɛyɛ ne a na ɔbɛka kyerɛ nanso nyame ne ɛboafo. Kasa ka ɔbɛka sɛ ebi kura wɔ dɛm ha. Ei na nka mako nya asɛm me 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 ne ho akɔ ka saa asɛm wei. Ɛwɔ tirim koraa o ma no mpie wa no. Ma no mpie. But ɛwɔ tirim. Ɛwɔ tirim ɛna ɛwɔ tirim paa. Na ma no mpie. Sompa 93.1. Katakyɛw asɛm wei a yɛda hɔ a yɛreka no ɛyɛ aniberesɛm yɛ awerɛhosɛm na yɛamfa bi anyɛ sere a ɛɛ yɛn nua bɛrima yi sɛ ɛɛ ɔte hɔ nyinaa deɛ ɛyɛ nyinaa wɔsere saa na ateɛ. Katakyɛw ho yɛnhwɛ nneɛma bi wɔ Ghana hanom. Hwɛ. Papa yi a yɛne no kasaeɛ yi, ɛkwan bi so no, te sɛ deɛ na woka yi, ɛnyɛ ɔno na ɛka kyerɛɛ akwadaa yi sɛ ɔmfa ne nsa nkɔhyɛ mu. Na akwadaa yi na ɔreka asɛm bi, mom yɛnhwɛ nneɛma bi kakra sɛ papa no baeɛ no, na ne nsa hyɛ mu no, na papa no gyina hɔ. Ɔsoro ne sisi gyina hɔ. Ɔsoro ne sisi gyina hɔ. Menyɛ sure sɛ papa no, ebi ebetumi aba saa. Na ɛwɔ adeɛ bi a na me ne Kantanka ka sɛ ebi a nipa bi a na ne dan hye na wokɔ kɔbusa sɛ nti akwasi woantumi amfa hwee woantumi amfa hwee na wodan mu nneɛma nyinaa hye ɛna ɔkyerɛ m sɛ akyire na ɔkyerɛ m sɛ hwɛ wo dan mu wo dan mu agya tɔ a wohu nea womfa me papa no ɛkwan bi so no ɔhɔ no deɛ yɛbɛhwɛ menyɛ sure sɛ papa no bɛtumi akɔgyina hɔ sɛ sɛ bi akora nsa yim na ɔgyina hɔ no asɔ nsisi na deɛ tie nie Yɛnsan mfa saa wie nto nnipa bi fo sɛ, adwuma bi a wobɛkɔ mu biara no, ɛho nsorɔhye te sɛ baabi a eyi pɛtro, yɛnom sigaret wɔ hɔ. Ade a ɛda hɔ. Aha a yɛbaa ha yi a yɛte ha yi, sɛ wokuta fon a, mmara a ɛwɔ ha ne sɛ fa wo fon yɛ dɛn? Ɛto silence. Nso da bi ebi tumi bɛle. Papa no ɔka asɛm bi, ba mede yɛ afutuo ama nipa bi. Wokɔ adwuma bi, company bi mu a mmara wɔ hɔ no, yɛmfa nyɛ adwuma. Menni hɔ deɛ, nanso yɛde retu fo. Ɛnyɛ akɔba te sɛ deɛ na Katakyɛw ka no. Ba Katakyɛw, ma me nsa mfa nkɔ ɛberɛ a Akoraɛ ne nsa no yɛɛ sɛ yɛde no kɔɔ maame no hɔ no, maame no yɛbɛbɔ n'aba so. Because doctor bi wɔ hɔ anaasɛ hospital bi wɔ hɔ wokɔ a yɛntumi koraa no a sika nti na yɛagye wo atena hɔ. But maame no huu sɛ ɔntumi nti yɛmmɔ akyire mfa nkɔ. Ɛkɔduru gyee di a wɔn bɛtumi ayɛ. Saa na woka asɛm bi sɛ emergency. Ghana yɛte borɔfo paa ne ho saa borɔfo no ho adwuma yɛnim. Ghana ni bɛtumi aka borɔfo paa but borɔfo no ho asɛm no paa sɛ emergency no yɛn ebi a deɛ mɛka no yɛnte aseɛ. Katakyɛw yɛn nyinaa saa nnoɔma yɛ experience bi pɛn. Sɛ yɛn nua bi yare anaasɛ yɛ biribi ayare yɛsɛ yɛmfa no kɔ emergency wobɛduru yɛsɛ mpa ni hɔ wobɛduru hɔ deɛ ɔbɛba bɛgya ne ho koraa yɛsɛ emergency na wowɔ kɔ wonim no emergency na ɛne sɛn maame hu sɛ ne nsa no sɛ wankɔ ntɛm a ɛbɛsɛe ɔkɔduru hɔ nso yɛ time a. yɛde ma nnɛ sɛbe mprɛ 30. Ɛyɛ bed nko ara na yɛde nipa to so ɛtiriti no. Ɛɛ me ma ma me brother baako wɔ Canada. Wɔse Canada wokɔ baabi na wokɔ store bi supermarket na wokɔtɔ adeɛ. Ɔbaa na ɔte hɔ de wopie de wobɛsi a wobɛka wɔn wei ɔbɛka sɛ ɔpɛ wo. Ɛna sɛ biribi sɛ nso si ne yɛde wo firi ambulance mu anaa kaa mu si a wote ayi no mu nyina hwere no mu a yɛde wo kɔ nyina ne yɛtiriti wo. Ba hwɛ hwɛ adeɛ. Na me da bi a meka saa sɛ katakyɛw sɛ woyare na akɔ hospital a na wokɔto dɔkta anaasɛ nɛɛseni a ɔhwɛ wo anaa ɔboa wo anaa ɔnim adwuma a, woba fie a na wada Onyame ase ɛwɔ Ghana ha. Because na woka asɛm bi, ɛnyɛ wo koraa na ɛsɛ woka, obi a ɔtie bi anim sɛ nneɛma bebree hɔ a wokɔ hospitals no a, in fact yɛ a na awerɛho. Hwɛ, obi tumi yɛ adeɛ bi a, wo a wonkɔɔ saa school no da anaa wonkɔ hɔ, wo ankasa wonim sɛ adeɛ wei na ɛsɛ sɛ nka ɔyɛ ne sei, nanso wo ne ho ankɔka. Hey, wo na wokyerɛ me adwuma. Ɛte sɛ yɛn nuanom sɛbe eh, yɛbɛka yɛn nua eh, eh, sɛbe sɛbe apolisifoɔ no bi no. Mm, adeɛ bi a wɔreyɛ biara no, wonim sɛ adeɛ no a wɔreyɛ no, wokɔka yɛ nyɛ ɔna abɛkyerɛ me adwuma. Adwene yɛn ni baakofoɔ tirim, katakyɛw. Sɛsei no, yɛn nua bɛrima yi, deɛ aba no, yɛbɛsrɛ Ghana. Eh, papa no akasa. Papa no kasa a ɔkasaeɛ no, sɛ deɛ wɔreka no, sɛ ɛbɛba no saa mpo deɛ a, ka yɛda Nyame ase. Because naano yɛn nua bi bɛtenaa ne deɛ, yɛgu so a yɛ fight ɛna ɔno deɛ aba yi, na wei deɛ papa no adaroma ɔse sei a, yɛnhwɛ adeɛ a ɛbɛtumi aboa. Na mmom Ghana, mom yɛnhwɛ nnoɔma bi yɛ sɛ, Sɛ sɛbe yɛnim sɛ fɛ sɛ yɛhyɛ obi POP a, yɛse ne nsam na abuo. Mmom akura nte sɛ sɛbe mprɛ 30. Yɛkɔ ɛnna anim adeɛ katakyɛ aha me paa. Me mepɛ akokɔ anan paa. Akokɔ a yɛku no sɛ pɔt akokɔ ne nan yɛ dɛ paa but hwɛ ɛnɛ m'anum ato. Mentumi because ɛyɛ nipa dasani na asɛm no ato no. Sɔre de wura ne nsa adodo ne ade ade a katakyɛw. Ɛnnoɔma a ɛkɔ so wɔ Ghana in fact Ghana nwunu. Na katakyɛw deɛ mede wie ne sɛ Yɛmmisa sɛ obi a wabue adwuma sɛ yɛmmisa sɛ wa insure adwuma no. Insurance wɔ ho. Because ɔyɛ aburokyire anka yɛn nua bɛrima nka ne sika yɛ aburo. Yɛsua mpanimfoɔ kɔ hɔ da biara. Hwan na ɛsɛ sɛ ɔhwɛ sɛ obi rebue adwuma a wabue insurance anaasɛ wayɛ insurance akɔfa nipa da sɛ because ɛyɛ wuo adwuma. Ɛyɛ opira adwuma. Wa insure sɛ adwuma na wɔrebue no anaa Ghana yɛmfa ntoa sɛ obi asɔre a na wabue n'adwuma apɛ insurance ne ho. Okay. Katakyɛ meda ase. Meda wo ase paa. Yɛkɔ Power Specialist Herbal Clinic. Power Specialist Herbal Hospital, excuse me. Power Specialist Herbal Hospital. Eh, Dr. Dr. Akosua Duroya. Eh, wɔbae ne ho anwanwa yie. Bɛbɛsi ɔko aprɛmo ano no no, abiduro mu yɛ asantoa. Wɔdene papapapapapapapa. Ɔwɔ Ghana ha ɛsa yadeɛ no nyinaa na aborɔfo no ɛresese nnipa dodoɔ a wɔde wasa wɔn hepatitis B. Nti World Changers Summit no a wɔyɛɛ no wɔ Dubai no, the whole world, eh, the whole world baabiara yɛyɛ bibiduro hɔ. The whole world, baabi ɔma biara yɛyɛ bibiduro wɔ so. Titiriw Africa. Nso maame yi na Amerika aborɔfo yi bɔɔ ne din sɛ ɔmmɛgye akyɛdeɛ wɔ Dubai efisɛ yɛakɔ mu ahunu sɛ eh, hepatitis B yare werɛmfo a aborɔfo yi koraa bɔ asasrasa no, ɔno na wasa yadeɛ yi paa. Ɛyɛ obvious pefee. Eh, award no yɛbɛkenkan mu nsɛm nyinaa akyerɛ amanfo wɔ ha sei ma obiara ahunu, nyɛ sɛ wiewie asɛm. Ɛno da nkyɛn a, yadeɛ biara ehunahuna nnipa, gyegye nnipa kɔ asamado biara, menka no saa because meka sɛ mɛkyerɛkyerɛ mu a, ɛkɔ abɛwa. Eh, Adwoada no mekɔɔ hɔ, Na maame bi de kɔmpɔ no bi aba, ɔse mmeranteɛ hene bɛhwɛ, wei na me treat no free mama nsa nyinaa, nti before and after, na mese me ne no kɔɔ dɛn na mese maame wei deɛ ɛso, ɔdaroma, ɛbɛyɛ yie a nka pɛ nketewa no bi, na ɔse yes, Kɛseɛ no na mepɛ sɛ meyɛ. Ah, deɛ ɛso na mepɛ sɛ meyɛ ma obiara hu sɛ eh, mayɛ afiri hɔnom, mede agye me din. Ɔba ne kuromfoɔ nyinaa hu no. Sɛ yera firi ne mene mu hɔ a, ɛna amanfoɔ bɛhunu sɛ eh, mayɛ adeɛ. Na abirekyie sɛ woduro two a na woduro two, ɛmpɛ ntwowa ntwowa. Okay. N'aduru a yɛfrɛ no Herbatin Herbal Mixture ne ne powder no. Ɛsɛ CID foɔ wurawura obiara dɛm. Sɛ aduro no bi nni wo dɛm a, ɛsɛ yɛkyɛ wo fast. Me na meka kyerɛ woɔ. Sompa 93.1. Ahaa. Ae. Because ɔn sɛ sofɔt no wonim ade korɔ. Ɔn sɛ ɔte Ghana ɔka sofɔt. Charles Numa. Scheiße. Scheiße. Nti wopɛ sɛ yɛnka Dutch anaa? Oh, nana, ɔnyɛ Yɛnkɔ Dutch. Oh, abasɛm ba to bo ase. Mapapa. Ah, abusuafoɔ mo deɛ mo a mo akɔ aburokyi a mo ka scheiße wei ka ho yɛ deɛ yɛ ne hwee ka yɛ deɛ yɛ twi yaa. Eh, abusuafoɔ aduru a yɛfrɛ no Herbatin herbal mixture no. Ah, aburokyirefoɔ no de powder no. Ɔno a na watwa no hot. Ah, mesɛ ɔyɛ ahwehwɛ bi akyira kwae. Gyirika gyiri yɛ mɛma duro. Ah, ah. Ɛyɛ asɛm. Adua yɛ aheba malamis no ɛyɛ malaria duru tatahwe paa ne general bodily pains. General bodily pains ho yɛ ɔya a na aduro paa no. Cough kɛ no bi tu wa bia na adua yɛ herbal tonic no so ama watumi aba ebi adi pintin pantan. Wɔwɔ Feyiase Lake Road, wɔne Jasbro Filling Station edi nhwɛanim mu. Woduru Feyiase a, ka kyerɛ driver anaa mate sɛ worekɔ Power Hospital hɔnom. Wobesiw hɔ kamakama. Nkran Kwabenya Pokuase ACP Main Road hɔ ara. Takoradi nso so, Anagye Estate, wɔne Anagye MA Primary School no na edi nhwɛanim. Nɔmba a wofrɛ a wo nsa bɛka wɔn no yɛ 0244 54 4422 0244 54 4422 ɛna afei 0200 38 38 31 0200 38 38 31 Masa Yɛnkɔ kɔmputa so adwadie. Yɛkɔ ba yɛbɛtoa so. Ah ɔbaa Kos, wonim sɛ wo bra panyin ne ne yere asɛm yi, ɛno a yɛantumi anka o. Yɛbɔ no bɔ no bɔ no bɔ no, ɔbaa se kyekyena a wɔnware. Komfanko, hmm, asɛm wɔ mu o, biribi paa wɔ hɔ. Me deɛ sɛ me nua bɛɛma no ɔne makasa. Wohu sɛ nansa yi a na wɔka ne sisi yɛ ne ya, ne sisi yɛ ne ya. Ɛnyɛ ne sisi, biribi paa na ɛrekɔ soɔ. Ɔnwaree foforɔ, wohu sɛ na ɛnte saa. Ah, ɛna m'adamfo ɔnka nkyerɛ me. Ah, na sɛ nnɛ deɛ wei deɛ ɛyɛ asɛm ketewa bi. Ɛnneɛ na tiefoɔ, obiara ntie deɛ meka yie. Barima duru bere bi a, ɛsɛ sɛ ɔyɛ wo ho aduru. Deɛ ɛma anigyeɛ ba wo ne wo yere awadeɛ mu no, mmuaeɛ no yɛ simple koraa. Aduro bi wɔ Semens Herbal Shop, Asokore Mampong. Yɛfrɛ no Semens Vital Herbal Mixture. Ne nsuo wɔ hɔ, ne topa yɛ nso wɔ hɔ. Na saa aduro yi, mmarima nyinaa frɛ no agan. Mmarima aduro a yɛfrɛ no agan no, ɛnni hwammɔ. Wo deɛ ne sɛ wobɛnom. Sɛ wopɛ mmarima aduro a yɛfrɛ no agan yi bi atɔ a, ebi wɔ Asokore Mampong, Semens Herbal Shop, ne mmeammea a yɛtɔn abibiduro ne aborɔfoduro dodoɔ no ara. Sɛ wopɛ no dodoɔ tu a, kɔ Danny Pharma, Kolinak, Misty, Apidank. Frɛ saa numbers yi. 0240 61 60 61. Barima duru a yɛfrɛ no agan yi, barima a wadi mfeɛ dunwɔtwe ntumi nnom bi. Agyii! M'afu yɛ me ya. Yɛse hepatitis. Meto ase, me sere mu asɛ wire bi na ekiki me. Emu yɛ me ya. Ɛɛ sciatica ne bone fracture no no, yɛduru Power Specialist Herbal Hospital. Doctor Akosua Duah yɛ abɛtere tɛ. Sciatica, ntini, ne bone fracture, nnompe mu yareɛ. Power Specialist Herbal Hospital bɛhwɛ me wahu. Ntɛm koraa. Wɔnom a specialise wɔ saa area no paa. Yareɛ baako nso a ne saa yɛ wɔn mmerɛ paa yɛ Hepatitis B, stroke, diabetes, akoma mu yareɛ ahoroɔ, typhoid, awoɔ, dunso mu yareɛ. Ne nyinaa yɛ Power Specialist Herbal Hospital. Koko, wɔde abɛɛfo mfidie bɛhwehwɛ wo mu yie ansa na wɔde wɔn nnuro na ananam no aka wo. Accra, wɔwɔ Kwabenya, ACP Road, wɔ Si Power Bus Stop wɔ hɔ ara. Kumasi, wɔwɔ Feyiase, wɔne Josbro Filling Station na ɛdi nhwɛanimu. Ɛna Takoradi nso, Anaji Estates, Customs Road, Ghana ha baabi a obiara wɔ biara mfrɛ 0244 54 44 22 anaa 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B ayaresa fie ankasa. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔnom rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, Sexual weakness, ɔbaa anaa bɛrima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne bɛrima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke, ne STD yadeɛ ahoroɔ. ahodoɔ no ara, nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa, wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔn bɛdi dwuma asa wo yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ Tanoso Apatrapa New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ ɛyɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka me so. Sompa 93.1. Okay. Abusuafoɔ aberanteɛ no asɛm no ho abobɔ diaa ama mmarima yɛ mmerɛ ɛwɔ ha papapapa. Aberanteɛ no sɛ wɔwɔ asɛm bi ka na moma yɛma no kwae. Kwabena menka. Mhm. Mepaakyɛw o, mepɛ sɛ me mekyerɛ baabi a na ɔwɔ sɛ meyɛ kɔɔ no, mepɛ sɛ mekyerɛ mu yie. Ayo. Nyɛ sɛ nnipa bi nte aseɛ. Ɛɛ na ɔreka biribi sɛ adwuma mu hɔ no biribi abɔbɔ hɔnom sɛ ɛna wanyɛ kɔ mpaakyɛw ebi mmɔ hɔ. Biribi ammɔ adwuma mu hɔnom. Ana ɔno no sɛ wokɔ supply a woyɛ obi a wokɔ supply no bi a wonya kɔɔ koraa no a wote machine ɔno ara te hɔ bi ɔbɛka kyerɛ sɛ peke. Wote hɔ bi a ɔno ara te hɔ bi a ɔbɛka kyerɛ sɛ peke na ebi a na obi repɛ nsuo ana ɔrefrɛ wo nti me because of supply na mekɔ no deɛ nti a wɔka sɛ na meyɛ kɔɔ no ɛbɛka kakra mepira no na ɔte m'anim ana ɔne me di nkɔmmɔ pa na ɔne me di nkɔmmɔ personal na ɔpɛ m'asɛm mekɔɔ no ɔfaa me sɛ ba me nso mefaa no sɛ papa nti na ɔne me di nkɔmmɔ paa nti na ɔne me di nkɔmmɔ na menyaa kɔɔ nti menyaa kɔɔ no ɔka kyerɛ me sɛ mempeke Na nsuofoɔ no bi na ɛrefrɛ me na menka nkyerɛ wɔn. Anaasɛ bia menya kɔ a, ɔyɛ na ɔka kyerɛ me sɛ Lawrence deɛ wofiri fie ba womma akɔnma. Saa mmerɛ wo yere na afrɛ wo sɛ fa fa akɔnma sɛnde no. Nti peke no ka kyerɛ wo yere sɛ woreyɛ adwuma. Wowie a, wode akɔnma bɛsɛnde no. Daa ade no a wɔse na ebi bɔ lɛtɛ bobɔ hɔ nom sɛ ɛɛ woba adwuma a mɛnyɛ kɔ no, ebi mmɔ hɔ. Me mepiraeɛ no, ana ɔde bi bɛbɔɔ hɔ nom. Ana ɔsan maa wɔn a wɔwɔ no ɔkɔɔ ɔkɔ printee some papers bi brɛɛ wɔn a wɔwɔ no sɛ wobɛpɛ adwuma bi a wo maame anaasɛ wo papa baako bɛsan saa no sɛ wo nipa korɔ wopira a ɔno deɛ ɔnhwɛ wo. Wopira wie na ɔde ɔde daa issue no ɛbaa adwuma mu hɔ nom. Yo. Ah, abusuafoɔ moma sɔfo mmerɛ mu na yɛntoa so. Sɔfo brɛ mu. Katakyɛw bɛrima yɛda ase buru sɛ anwummerɛ so watumi aka gya agu mu na wadaworoma yɛsrɛ kasa yi deɛ na yɛtu yɛ nuanom bebree fo. Fon wei katakyɛw bɛrima ɛde asɛm bɛbɔ o. Mobile phone ɛbaa yei ɛɛ ɛni ewu koraa no nurses and doctors deɛ bebree deɛ ɛde ewu paa. Ɛna teacher foɔ nso so mese sɛ teacher ni gyina board so na sɛ ne phone no agye komm message ebi kora na ɛyɛ MTN obɛgya de kyerɛ no na waba abɛhwɛ phone anim ahwɛ so ansa na wasan akɔ board no so. Deɛ ɛkum nipa paa yɛ sɛ wote wiase na sɛ woyɛ nipa na woyare a Ka menim sɛ hospital na anka wobɔ apin. Na wobɛbɔ apin so na doctor panyini anaasɛ nurse no na okura ne phone a wɔmiamia so. Meka sɛ ebi a ne boyfriend bi a ɔte America anaa ne girlfriend bi a ɔte Holland na ebi a nkɔmmɔ rekɔ so sɛbe mprɛduasa mpanimfoɔ mo anim a adwaman rekɔ so wɔ phone no so. Enti ne tiri nyinaa no ɛni ni patient a ɔyale no ɛda hɔ. Kɔfoɔ emergency obi tiri mu bie yɛgyina hɔ. Na dɔktafo ɛkɔ ba saa sɛ mpɛ ni hɔ na meyii kaade no kane fi dada meyii kaade no sieyɛ na meyii 3 million ɛde maa guard baako meme se 3 million ka ne nsa na bed aba ɛmi ɛde ne kɔ yellow room ansa ne yɛkɔ yellow ɛɛ eh, yellow ward meda ase ansa na nana wadaworo ma yɛpam ne tirim. Mpa ni hɔ, mpa wɔ hɔ, nanso wei no dwetɛ no dwetɛ no yɛtɔn. Electricity for say meters and meters and ɛyɛ nokorɛ. Dabi. There are more meters. Yes, 15 million, 20 million. Ne wo deɛ bɛtaa da ne yɛsa gye wo sika. Mobile phone wei na eku yɛn. Wote fie wobɔ mpa yɛ awurade hu yɛn mmɔbɔ ne yɛnyɛ adwuma. Ɛna aban anaasɛ obi asi ɛyi hospital na ɔbɛfa wɔ wokɔ adwuma 2 day 3 days a woyɛ adwuma na ahokeka ɛba no ɛfiri hɔ kɔ nyina wode gyina fon so na na nyɛ nyina ne yɛbɛtumi anya sika kɛseɛ bi adwuma obi wɔ no ma ankorankorɛ wɔbi adwuma kakraa bi. Na eh, bodwa bodwa te sɛ bodwa bodwa me nua bɛrima anaa me nua baa bra bɛtena ase na ɛyɛ adwuma kakra bosome so a anyɛ dɛ kora one million obi deɛ obɛnya sɛbe ɛnyɛ ne nyina ne yɛbɛtumi akɔ Food and Drugs Authority akɔ akɔ register adwuma no o anaasɛ yɛbɛtumi akɔ akɔyɛ senate adwuma no deɛ ɛyɛ saa mate mate yɛ ne yɛdie ɛdi sɛ wodi mate na sɛ wotaa kaa ho ɛbom na sɛ obi afa phone na wafrɛ no ataa kaa ho na agye hello wobɛte atɔ kaa wura wahwɛ wo a na wobɛfiri hospital wontumi nyɛ wo hwee ahwɛ yie ɛne yɛsrɛ yɛ nyinaa yɛ ho yɛpomakyɛw ahwɛ yie ɛne ani da hɔ Yɛntwerɛ biribiara mmɔ hɔ. Ɛso yɛnim sɛ yɛn nyinaa kɔ asɔre dɛm a yɛdum phone. Yɛkɔtie preaching. Ɛso ɔduru hɔ preaching na ɔkɔtena ase no, afei na na ɔkɔ kɔ WhatsApp anaasɛ Instagram akɔ akɔpɛ deɛ ɔpɛ. Why? Yɛbɛsrɛ. Adwuma ni ɔman ni mu nti sɛ aburokyire Ghana soso ntumi nnane aburokyire da because Aburokyire living nko. Aburokyire a sɛdeɛ nka me nua a ɔmono kan yi ka wei nka ne sika botwoo. Na Ghana me deɛ mese Flagstaff house kora na wei machine atwa ho nsa a anka yɛbɛpam ama wabɛtena fie. Ronnie ka asɛm bi 1999 ɔsɛ woyɛ polisini na wode kaa anaa moto nya accident a wu prɛko wu Because yɛahwɛ wo a wode 3 months 4 months de aka nyina ɔba bɛtena fie wopɛ yɛ sɛn wapira wo nan yɛtwa wo nan ebi esi polisi ni bi a ogya accident a yɛtwa ne nan nana mmerɛ bi ɔkɔtena social media kɔsu yaa ɛma dɔfo na ɛkɔyɛ ne mmoa I will tell you ma wɔn nna hɔ adwuma na wɔ mu no ɛyɛ electrician electrical light na wɔde yɛ adwuma ɛyɛ machines yɛtumi pira ɛna de yɛ adwuma mate ɛna wodie woyɛ driver ma ɔne nna hɔ driver bi wɔ ne wɔ driver ka ɔkɔ mmirika pa na ɔnyɛ kɔɔ na wapeke hello no sɛ masa ma mensi mesi ha yi a nyame yɛ ado na ɔyɛ kɔɔ no wia na wasa da ho na wasa abɛfa me yɛbɛsrɛ yɛn nua mmaa yɛn nua mmarima wopira wie Na sɛ adwuma wura koraa tabiri billions of billion de brɛ wa, wadaworo mu o, wade die mu, wapira. Yɛn nua bɛma ɔdi dɛm, but yɛbɛsrɛ sɛ yɛn nyina yɛnhwɛ kwan a yɛbɛtumi afa so a yɛbɛtumi aboa yɛn abrabɔ. Ɛsan wɔ hɔ. Yɛka sɛ ɛsan wɔ hɔ. Nanso ɛsan no sɛ ɔma ani ba so a, ɛboa because adwuma na woyɛ. Ɛyɛ mfididwuma, ɛyɛ light adwuma. Saa da no me nua bɛrima ɔbɛtena yi a na light akye ne yi. Wo a wobɛn wobɛn transformer ho a pole si hɔ. Wosi mekɔtwe ayi ɛɛ nkyɛnsee abere a wodi nkɔmmɔ abere a wɔn sɛ light so wɔ hɔ. Wɔn yɛbɛsrɛ yɛpoma kyɛw adeɛ bi a woyɛ biara no fa wakoma pa ne w'adwene ayie na mmoa wo. Ntoto mpaapaa so, wei nyɛ m'adwuma, meyɛ no biara biara manya kɔɔ. Hɛ, baabi wɔ hɔ nom a yɛnyɛ kɔɔl o. Baabi wɔ koraa no a woyɛ kɔɔ kɛkɛ, egya tumi braste anaasɛ egya tumi tɔm because phone na ekutae no, titiriw paa yɛ iPhone. Ɛ ɛ ɛkɔnɛte fire. Eti ɛbɛsrɛ. Na afei sɛ yɛasrɛ adwuma wura, ɛɛ wa wɔ faase wode no yɛ sɛ ba wode no yɛ biribiara. Adwuma wura wadaworoma, yɛnim sɛ sika no ebi nni hɔ. Nanso anwansena nni bi koraa no, ɔposa ne nsam. Deɛ wowɔ a bɔhyɛ a wɔahyɛ, yɛsrɛ Tweaduampɔ Nyankopɔn sɛ ɔmma wo sika no bi na fa bi koraa ka ho na fa dom w'aberanteɛ na ɔno nso so mfa bi nyɛ biribi na ɛmu ɔya. Sɛbe wo nsa mmienu koraa wɔ hɔ yi na ɛyɛ dɛn na wo nsa baako so ateɛ, ɛdeɛn na wobɛpagya? Ɛdeɛn na ade bɛyɛ? Ɛhe na ade bɛkɔ? Nyame anyɛ adom koraa mpo a mese ɔbaa koraa baa ho anaa bɛrima baa ho bɛhwɛ wo nsa a anaa wo nan ate a ɔkɔ ɔba ɔkɔ koraa ɔmma bio. Nti yɛbɛsrɛ adwuma wura yi wadaworo ma ɛɛ Nyame nkɔ so anka wakoma ɔkasa kyerɛ wɔ yi bɔ mmɔden na ɛbɛboa aberante yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔno nso so n'ani da soɔ no ɛbɛtumi asere. Yɛda wo ase. Ɛkyɛ wobɛma mede wasia. Meda wo ase. Ɔhene yere. Kada Brɛ kyɛw. mu ɛ. Aberanteɛ, mebisa wo, wowɔ yere anaa? Wonwaree da anaa woaware agyae? Menwaree da, menyinii o. Wonyinii? Ah, na nyini ne yɛde ware. Anaa wonnya bi? Mennuru, mennuru hɔnom. Wowɔ sɛn? Mepakyɛ mewɔ 23. Ɛnyɛ sɛ 23 binom aware dada. Yɛ sɛ botom na ɛnyɛ. Ah, botom na ɛnyɛ. Botom koraa deɛ nka obenya bi. Sɛ obi nso so ɔnso wayɛ alert. Ah, na obi kamfo no paa. Oh, ne ho ɔfɛ o. Yeah, nice guy. Wei ne ho ɔfɛ, ne kaa na kura kura nyɛ kana. Wowɔ ba? Mepa sɔ daabi. Ɔsɛ onyini. Ah, na na obi a ɔne yere nko na ɛwɔ ba. Ah, ɔsɛ onyini. Ɔno ne na ne moto no no. Ah, yo yo yo. Meka sɛ ɔsɛ onyini. Ɔsɛ onyini. Aba ɛnyɛ yie. Ɔsɛ onyini. Obi ne yere nso wɔ ba. Ah, ne ne kura. Obi koraa wɔ danso odi a ɔma wuo. So obi ɔnwo da bɛt ne ba bebree awu. Cause deɛ woyi gu no nyinaa yɛ ne mma. Yɛ ne mma. Nti wɔhyɛ da nni ba. Ah, okay. Saa na oyi gu. Saa na woka no. Okay, ah, okay. Me kura na medwene sɛ kane no wowo na wobɛ ne wu a ne yɛ ɛno nkwa na yɛ wɔmawuo. Ah, dabi dabi. Deɛ woyi gu no nyinaa ɛyɛ wɔmawuo. Nti ɔnwo da but odi a wɔmawuo. Ah, ne nokorɛ. Sɛ wate aseɛ. Ɔno na wo ma wuo no nyɛ boapayɛ. Ɔno ara n'ani da ho na wanya wo ma wuo. Ah, sɛdeɛ wahyɛ da. Sɛ wo ma wuo no deɛ, sɛ wowu, wowo na wobɛwu a, ɛnyɛ wo boapayɛ na wakum akora no. Na mmom obi wɔ hɔ a, deɛ ama no anya wo ma wuo no, ɔno ara ne boapayɛ. Meda wo ase. Ɔhene yere, sɛdeɛ yɛka yi yɛ nokorɛ, obi a ɔnwɔ da nso ɔdi awomawuo. Ah, ah, me, me deɛ menhu ne saa, wadaworoma. Mm, ah, akwadaa no bɛtɔm na oyi no tɔ twene a, sɛ ne ba wu. Oh, waku ne ba mom. Aha, sɛdeɛ ne ba wu. Ɔno ara ku ne ba. Ah, bɛ sɛ ne ba no wawu. Nti awomawuo nso sene sɛ ɔbɛwuo. Ah, meda ase. Yɛnkɔe. Kɔtɛkyɛw bɛrima paa. Yoo, Wadaroma meda ase na me werɛ aho kakra nti ɛnɛ ɛyɛ a atiefoɔ mfa nkyɛ me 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 manya menka ne sɛ makoma wɔ very very low ɛnɛ me mood no asesa ɛɛ na nneɛma bi wɔ hɔ a ɛkɔ so wɔ ɔman yi mu a sometimes wodwene ho a wonte aseɛ wote aseɛ koraa nso so a ɛnyɛ yie. Kɛdɛkyɛ ɔbɛɛma eh abranteɛ n'asɛm ɛyɛ me ya eh nyɛ adwuma no a ɔkɔ yɛɛyɛ no yɛnfa mfiri adwuma wura no so ɔne n'adwuma no a wɔbieɛ no na ne nyinaa no ɛyɛ a na yɛ unemployment rate a ɛwɔ ɔman yi mu no ɛna ɛkɔfa saa nsɛm wei sei nyinaa ɛba ɔmanfoɔ ɛtua toɔ ɛnɛ yɛnyɛ politics but mede fa baabi Amanfoɔ tua toɔ wɔ ɔman yi mu. Adwadifoɔ yi a ebia abranteɛ ne maame yɛ dwadini yi a wɔte ebia mmantwoa baabi a wɔredi dwa no yɛkɔte tekiti ma no ma wɔtua. Nanso no adeɛ a ɛwɔ sɛ ɛyɛ a na aban no de sika no yɛ de boa ne manfoɔ no ɛma no saa nti no yɛnya ho mfasoɔ. Ɛnnɛ woto w'ani hwɛ Yɛn mmeammea ahodoɔ a nkwadaa no dodoɔ no ara a wɔasi so no, wɔnenam bankyere bankyere bankyere. Na sɛdeɛ ɛyɛ a yɛka sɛ nsa nyɛ adwuma no so yɛ a na bonsam bɔ ne pɛ nti no, some of our youth no wɔayɛ so eager sɛ wɔnom nso bɛkɔ aba sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔntena fie mma biribi a ɛbɛyera biara no yɛmfa nhyɛ wɔnom. Ɛno nti adwuma biara bi a ɔbɛtumi de ne nsa akɔ akɔyɛ, akatua no nyɛ koraa mpo no a, na ɔde ne ho akɔ akɔhyɛ mu. Ɛnnɛ, wobɛhu sɛ nkwadaa dodoɔ no ara wɔde kɔhyɛ mu no nso hwɛ akatua a aberanteɛ wɔ gyeɛ all because sɛ adwumawura no wɔnsomaa no sɛ wɔmmra mmɛyɛ adwuma. Wɔno. Ɔhema me mmerɛ mu kakra. Mepakyɛw mate. Eh, Arab countries no, eh, wonim deɛ ɛwɔ hɔ sɛ Wopɛ sɛ wo ne ne ba yɛ adwuma a, gye sɛ wode dwatoa fa ne papa so na ne papa ne wo adiscuss salary yɛ a ne ba no bɛgyeɛ. Sɛ wopɛ a na wafa no, sɛ The wompɛ a. system is working over there. Obɛdidi. System no nwɛke wɔ ha sei nom. Ei! System no nwɛke wɔ ha sei nom, yɛ a na awerɛho. Ntabɛɛten baa Asonoma so sɛ ɔɔpɛ workers. Adeɛ kyeɛ park no so nipa bɛboro 3000. You see what is happening? Na Arab countries no deɛ gye sɛ ɔne papa kɔdi ano. The system is working over there. Na aha sɛ nom no deɛ yɛse eh, developing countries, developing countries. Eh, yɛse yɛfifiri se na yɛse no menim da koro a ɛbɛnyini. ama yɛn nso no, yɛatumi ade yɛn ho. Esiane sɛ aberanteɛ no kɔpɛɛ adwuma na adwumawura nsomaa no nti no, na wɔde sika feaa bi de ama no. Na wei sɛ no, yɛ a na mebisa sɛ labour office what are they doing? Minimum wage no a ɛwɔ sɛ bi obi yɛ adwuma, adwumayɛni yɛ adwuma a yɛde ma no korakorakoraa no koraa, yɛ a na ɛyɛ sɛn? Na yɛrekyɛke anaa? We shouldn't sit in our buttocks anaasɛ on our buttocks na yɛnka yɛn nsa nhyɛ yɛn damini fam Na yɛ inspect aban no sɛ bosome so nti no wɔmmrɛ yɛ akatua, na akatua no bosome so no sɛ amma a ne yɛate yɛn ho agu abɔnten so. They should get up and work. na wɔma ɔmanfoɔ no nso so no, ahohiahia dodoɔ yi a wɔfa mu wɔ wɔn nnwuma mu no nso no, ɛso nte anaasɛ ano mbra ase mfa ma yɛn nyinaa. Metoa me nsɛm so no, na meredane m'ani de akyerɛ yɛn hospitals ahodoɔ. Hwɛ, kɛtɛkyɛw bɛrima, ɛɛ, ɛ, na meka sɛ me werɛ, me werɛ aho kakra. Mefaa yafunu, Nyame, Nyame yɛɛ m'adom a mekɔ akɔwo wɔ Manhyia Government Hospital. Nurses no bi wɔ hɔ a, wɔn yɛ very good. Ebi nso wɔ hɔ a, treatment a wɔde bɛma wo no, wahu, as if sɛ wo deɛ wonyɛ obiara, uniform no a ɛhyɛ wɔnom no, wɔn te office hɔ a, they think sɛ wɔn nni obiara a wɔka wɔn soɔ. Wɔn yɛ wɔn aho ɔgafoɔ nti deɛ wɔn pɛ biara no na wɔn yɛ. Mama Rose wowɔ Manhyia hospital mekyea wo anwummerɛ yi. Na hwɛ sɛ me kɔɔ labour room na me yɛ na ɛyi covid time me sister maame kwan du firi pankorɔ no abɛtena me nkyɛn yɛse mo obiara ntena hɔ nti no yɛnyɛ akwadaa no yɛse ne ho mee wɔ fam nti no gyesi ɛwɔ me mpaneɛ ne awɔ mpaneɛ bɛɛ nwɔtwe anadwo mu no nyina yɛwɔ a na ahono te sɛ mpɔmpɔ na yɛakyerɛ ma yɛacycle sɛ woanyɛ saa akwadaa no bɛfiri wo nsa ɛna me se oh ɛwɔ sɛ megye akwadaa no nkwa nti ɛneɛ mɛgye paneɛ no ahyɛ me ho na adeɛ akye na me sister aba hɔ nurse ni ka kyerɛ me sister sɛ ɔnkɔ fie firi sɛ ha sɛ nom no yɛma obi ntena ase nom ɔkɔɔ ya na doctor bi baeɛ saa adɛn nti na moagye maame yi atena ase ne time no aso aboro so nti no take her to the theatre. Wɔn kɔɔ yɛ wɔn ɛɛyɛ me ɛɛyɛ me surgery ayi akwadaa no na nurse ni no ɛwɔ sɛ ɔsiesie me ho a ei Nana Hema me to nyina me ntumi nante wɔsi ɛna kekaa ho kakra ateatea pa ababaawa no de ma me na ɔnu ne ho akyire no ɔno ankasa ne panyin bɛ discipline no yɛkɔ hospitals wɔ ahodoɔ mu a sɛ yɛnim wo a yɛn treat wo kama yɛn treat wo yie. Wahu? Na hwɛ aberanteɛ yi, ne nsa ɛwɔ hɔ, na obi a yɛdi nkan de no kɔɔ hɔ, sɛ ɛyi yɛfrɛ no sɛn, ɛɛ nurse o, sɛ doctor yɛdi nkan de no kɔɔ hɔ, maame sɛ wa, wɔsi take him to G kɛseɛ no mu, ɛhɔ emergency yɛbɛtumi ahwɛ no. What is happening here? Na aberanteɛ no akɔda hɔ sɛ ne nsa ɛɛtete, sɛ there is no bed nti no ɛwɔ sɛ wɔtena hɔ for five good hours. Wahu? 1 pm to 6 pm na menim gadget no. Eh, na report no kura me deɛ eh, ama sɔwɔfoɔ no twerɛeɛ no nti nurse no ne yɛɛ saa no ɛna mede borɔfo ka kyerɛ ne sɛ ɔmo se sɛ ɔmo anhwɛ me ntɛm a me nsa no bɛsɛe nti wɔgyee paper no ara na ɔsan to twene me so ɛna ɔto tenee ɛna mapa ɛrɔhye na ɔka kyerɛ mapa sɛ nyɛ me me na mɛba bɛkyerɛ no adwuma ayɛ. Wahu? Just listen to this. Sɛ bia so sɛ bia korɔntɔ nsɛmfo bi rekɔ so wɔ mmeammea ahodoɔ bi a sɛ yɛanhwɛ ne yɛante yɛn ani anhwɛ a sɛ bia yɛbɛtena afofo ho amena adane yɛn kwaeɛ. Na emergency mennim gadget koraa a wɔn use so, sɛ wɔn nim mobile gadget adeɛ a ɛtumi movie anaasɛ yɛtumi tam de kɔ baabiara kɔhwɛ yɛn afoa deɛ a mennim ne yɛtumi atena hɔ. Na mebisa sɛ nka yɛ wɔn nua bi anaasɛ wɔn busuani bi na ɛbaeɛ a treatment a wɔde maa aberanteɛ yi nka wɔn de same bɛyɛ no anaa? Ɛyɛ a yɛnwene nnipa ho. Ɛka wo nantin anaa ɛka wo to. Wokɔto sɛ aboa bi te wo nua so a, ka kyerɛ no sɛ, Sɔre yɛ so. Mɛnka nkyerɛ no sɛ sɔre ne so. Firi ne so a, wɔde bɛba wo so. Accident, ɛbɛtumi ato obiara. Wo deɛ nipa deɛ ebia na anyɛ wo nsa. Ɛkɔyɛ w'ani anaasɛ wo ti mu baabi a, ɛhɔ na wobɛhu sɛ yes, Nyame yɛ ɔdɔ. Enti yɛn nɛɛsefoɔ no, negligence ahodoɔ yɛ a wɔnom ɛyɛ wɔ wɔn adwuma mu no, wɔn nyae. Ebinom yɛ adwuma pa de boa patient. Ebinom nso deɛ deɛ nkate bɔne na bɛfra nkate pa no nti no, ɛbrɛ so sɛ mpanyinfoɔ, Ghana Health Service, wɔn tumi monitor those things. Nneɛma a ɛkɔ so wɔ yɛ ayaresabea ahodoɔ no, wɔn monitor, wɔn a wɔnyɛ no, wɔn nyi wɔn mfiri mu, na wɔn a wɔyɛ no nso no, wɔn mmɔ wɔn nto wɔn dwumadie so. Katakyɛw, mede m'ano rekɔ awieɛ koraa no, na meka sɛ Food and Drugs Authority nso no, wɔn nso yɛ a wɔn ndi wɔn dwuma no yie. Kadakyɛw, ɛɛ baabi a aberanteɛ no ɔyɛ adwuma no, yɛnim sɛ yɛn nsuo, yɛn nnuro, yɛn nku ahodoɔ, yɛn nnuane ahodoɔ a yɛde kɔ yɛn yam ne yɛn nipadua no ho nyinaa no, ɛyɛ Food and Drugs Authority, FDA, na ɛhwɛ soɔ wɔ ɔman yi mu. Na obi rebue ɛɛ sachet water adwuma no a, ɛyɛ wɔnom na ɛkɔ aprɔbɔ kɔhwɛ sɛ nneɛma ahodoɔ a ɛsɛ fata no Ɛwɔ hɔ anaa? Gadgets a wɔnom de protect wɔn ho no, ebi wɔ hɔ anaa? Aberanteɛ, menyɛ sure sɛ wote machine ho a, eh, biribi wɔ hɔ na ɛwɔ sɛ wode wo nsa kɔ ho a, Wode wo nsa raw na ɛbɛkɔ, womfa gloves anaasɛ protective ayi biara, gadget biara ɛncover wo nsa ho. Ɛno ara ne sɛ wode rekɔ. Na w'ani kura mpo no so no, wɔnyɛ trained person a yɛma no tena machine ho. All because sɛ wo ho akyere wo, adeɛ kye a wonnya sika nti no, the boy should come and work for you. Na ne nsa ate nso so a, look at what you are saying. Okay. Yɛsrɛ wɔnom, Yɛnim sɛ yɛnni bi, yɛ yɛnni bi, yɛnim nni bi, yɛkye nni bi. Nanso no yɛse yɛntena hɔ no, sɛ yɛrebɛyi wɔn adwuma a, ɛyɛ a wɔn nwene yɛn ho kakra. Na yɛrebɔ mpanyinfoɔ bi aba so, obi wɔ hɔ koraa kɔyɛ n'adwuma no, bosome so koraa mpo a, na wasan atena w'akatua so. Wɔn nyinaa no, wɔn ne Nyame wɔ bi ka. Kadakyɛ ɔma memfa nsi ase nnom. Meda wo ase. Na abusuafoɔ, sɛbi ɛnyɛ adoa, ɛnyɛ sɛ bi a yɛde ano adane demmire adi gyam obi. Daabi. Na sɛ yɛse Ghana yɛ Christian country a, in fact ayɛ a mommea nyɛ nea Nyankopɔn ani gye ho. Hwɛ, me wife ka kyerɛɛ me sɛ ɔkɔɔ private hospital bi, ne first born yɛɛ no surgery. Na ɔkɔhyiaa nurse bi wɔ hɔ no, na ne mu ɔdu, ɔhyɛɛ no nso paa. Na nurse yi korɔkorɔ no biribiara mu, ɔkɔhyia the same nurse ɛwɔ gyi na ɔtete no ɛna ɔrefɛ no sɛ madam me na meba ayi bɛhyia Dr. Asmesi hospital hɔ no a na wo maa me ɛhɔ ayɛ private ɛna ɔhwɛ n'anim na ɔsere kakra na ɔsan ɛhɔ deɛ yɛ korɔkorɔ na ha deɛ yɛ nkorɔkorɔ buga tie mu nti ɛsɛ yie yɛ anan nsɛnkyerɛfoɔ yɛ nkasa kwa wo Nsɛnkyerɛwfoɔ, yɛnkasa kwa. Yɛ a na yɛnim deɛ yɛreka paa. Ka kyerɛ me wife sɛ, Ah, oh, oh, mahu, ɛhɔ deɛ yɛkorɔkorɔ, na ha deɛ yɛnkorɔkorɔ. Could you believe sɛ private hospital bi, me a m'ani ni, Yɛ a doctor ɔresɛvo ne patient with milo ne paano a yɛatwitwa kyi kosua ka ho. Ɛ ɛ doctor no ankasa asɛm a meka yi sɛ meboa a mebɔ mpa yɛ anka Nyame ntie. Doctor ankasa kura ɛ ɛ ɛ tray yɛ a yɛayɛ milo ne nneɛma gu so, lazy gu so, ɔde kɔma ne patient. Entertainment na foforɔ asan aba. Sompa 93.1. Doctor bɛn na ɛbɛyɛ saa adwuma no wɔ aban hospital? Wɔ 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 who dare you? Wobɛhu no. Hmm. Ɔho. Simply sɛ ɛhɔ deɛ ɛyɛ ɔno ara n'adwuma mu yɛ a wɔgye agu ne bɔtɔ mu. Aba adwuma aba adwuma no nokwasɛm nie ɔmo no ne yɛ yɛnkasa pii obi bɛka sɛ sɛbi ɛnyɛ ado a yɛasɛ da yɛ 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 yɛsɛe obi adwuma nanso yɛnsɛe nipa no adwuma hospital na ɛyɛ private no doctor ne private hospital no Nipa dasani na yɛ treat no wɔ hɔ. Nipa nkwa na wɔbɔ ho ban. Gyi hɔ soso nipa nkwa the same na wɔbɔ ho ban. Wɔgye akatua, gye allowance, biribiara wɔgye. Nanso look ti deɛ nurse no ka, ɛhɔ deɛ yɛ korɔkorɔ na ha deɛ yɛ nkorɔkorɔ, gyi deɛ yɛ nkorɔkorɔ. Ɛna frustration, wo frustrate patient a, ɛno koraa soso tumi ku no. Oh yeah. Hyɛ wo nkuran. Kɔ aburokyire a nurse no bɛhyia wo, ɛde ɔpemfoɔ ba no, yes, what can I do for you? Aa so deɛ ɔkyerɛ ne ho. Sɛdeɛ wɔkyerɛ na moba ha na mokyerɛ mo ho. Akatakyɛ footballers ɔbɔ bɔɔl me ahyɛ ne koraa no wakɔ gya no ayi ne ɔbɔ ne nsam sei ɔmo bɔ ɔmo nsam ama aha na nka yɛne anwa asamoah gya nka yɛturumika kɔɔ ne fie sɛ wasɛ penalty. Okay. Ghana. Yɛda mo ase abusuafoɔ yɛ deɛ ɛɛ yɛka bi na ɛɛ sɛ yɛka no bɛyɛ yie deɛ a. Deɛ ɛwɔ mu ara ne sɛ sɛ nsɛmtwerɛfoɔ yɛkɔ strike na nka yɛhwɛ Ghanafoɔ sɛ nsɛmtwerɛfoɔ a wɔmfa yɛnyɛ hwee no yɛkɔ strike a nka wɔbɛhu. Yɛ deɛ yɛhu na bɛka yɛnka yɛn ano nto mu da ɛɛ sɛ wopɛ wode bɛyɛ adwuma fa yɛ adwuma womfa nyɛ adwuma a ɛnka. Abusuafoɔ yɛbɛbie ahoma no ɛnkyɛ koraa na Yɛkɔ Semens Herbal Clinic yɛ ɛwɔ Asɔkɔre Mampɔn ɛnɛ ne obi bisa hɔ dendendendenden Semens Herbal Clinic Asɔkɔre Mampɔn seesei deɛ ayaresabea no ɔkɔ n'anim papapapapapapa ɛkɔ n'anim papapapapa Semens Herbal Clinic Semens Herbal Clinic ooh aah binom firi aburokyire ɛkɔ hɔ bɔ yɛn nsam. Deɛ ɛdi ka koraa no baabi ɔkɔsa no ho yadeɛ no wɔhwɛ ɔse yes nkurɔfoɔ asiesie ho sɛ ɛbɛsa yadeɛ na ɔkɔnom nnuro no bi no na ɔse ee sɛ nnuro no koraa deɛ neɛ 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 ɛyɛ asɛm. Ah, abusua maame no ɔne me kasa wɔse yadeɛ a mede kɔɛ no mmeranteɛ hene mepem so wɔ US kɔ sene kɔ Germany baabi a bɛ direct me wɔ aburokyire bia me kɔɛ amfa na me deɛ mekɔ nam sɛ mekɔ so biribi ahwɛ kɛkɛ nanso wɔn se n'ano na wɔn ka sɛm sɛ ɔno nso ɔne ne twin sister ba hɔ sɛ brewer menkɔ kɔ ne twin sister bɛkɔ. Sompa 93.1. Abusuafoɔ yɛsrɛ yadeɛ deɛ ehu deɛ ehu deɛ ano ɔden deɛ ano ɔden deɛ ɔde akyi naa no kɔwie no wɔ Asɔkɔre Mampɔn Sɛmɛnsɛ Bar Clinic champions paa ne wɔn champions paa ne wɔn oo sɛ yɛsɛ yɛawo ɔmma Wɔntete ɔbaa no nko ara da, wɔbɛhwɛ ɔbaa ne barima no nyinaa. Baabi a ama nneɛma alɔɔko no, na wɔahwɛ atete mu koraa. Ɛɛ, mfidie a yɛde firi nnipa deɛ, ɛnneɛ ɛɛ, adwuma panyin no wɔkra ne nyinaa firi US bae koraa ansa. Enti maame no kɔɔ hɔ no a, wɔhunu deɛ wura mu firi nnipa no, na n'ani agye kɛkɛ. Wɔse, ei, ah, herbal clinic no no. Wonderful. Abusua moma yɛnkɔ hɔ ntɛntɛm ɔkyena nɔpa so kɔ mampo bisa sɛ Rural Bank ne wɔfa hene biara bɛkyerɛw. Ah, wɔne Rural Bank ne di nhwɛanimu. Clinic no anim hɔ ara so herbal shop bi wɔ hɔ kama kama paa. Nnura deɛ nnam deɛ nnam deɛ ɛyɛ kama deɛ ɛyɛ kama biara ɛhɔ na ɛwɔ. Abusua moma yɛnkɔpɛ Aduru a yɛfrɛ no Male Vitality Enhancer, Agan. Agan no ne borɔfo din ankasa no no. Na agan no deɛ ɛyɛ ne mmerane. Ɛna yɛmfa agan no. Agan no na ebi edi bisa. Agan no. Mm, sɛ Ɛna na afei na mekɔka ɛna Male sɛ papa bi ka Vitality. sɛ ɔbaa hɔ sɛ agan. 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 Oh, well, the problem then by or can I say she be no say man te mo aduro bi na wa aduro bɛ ɔsɛ agan agan ɔne satan na ɔsɛ cruise no wɔ ha agan agan ɔpɛ nam awe bɛmɛ brɛ ha Bɛma. Nyankopɔn ahoɔden na ɔde maa mɛ wɔ yi. Ate ayera. Sɛ bɛma ɛ ɛ ɛ ɛ bɛma panyin disappoint wɔ anadwo bi a. Ha. Ato ne nkwasi akeka. Ayi. Keka nkwasi asɛm no wasɛm ayɛ tententen. Wakari. Ɔnkari yawe koko krakye. Sia. Wo maame kɔ odwa no ano ɔbaa nti deɛ bɔdam. Na obi ka kyerɛ sɛ wuni wuni. Ah sorry. Ah. Di dwuma ma yɛ hwɛ asɛ nsɛm ɛho hia ɛna wobisabisa. Ah. Awurade Nyankopɔn. Abragan wɔ hɔ. Ah. Wo papa kaa no yɛse ne taa no dwo na wɔn tumi kɔ yɛ de ba. Oyɛ bɔganizer. Oyɛ bɔganizer. Sia. Di dwuma nkasa nkasa. Abusuafoɔ ɛɛ yɛde numbers no ma wo. Kɔ asɔkɔrɔ ma mpɔ ɔkyena na kɔ saa ho yadeɛ. Number no ɛyɛ 0240 61 60 61 0240 61 60 61 anaa 0279 35 65 70 0279 35 65 70. Agan ɛni obi ahwammɔ da, ɛmfeli obiara da, no disappointment ah! Wakra match na match yi abɔ atia wo paa na w'ani ayɛ sɛ latwu. Okay, moma yɛnkɔ ahoma no so na aberanteɛ no problem no uh, yɛbɛdi akyire a uh, yɛne PRO bɛhyia sɛ yɛyɛ a emergency ward na nnipa tumi kɔtena hɔ 5 hours ne yɛntiritii no no Ɛnso egensi paa. Ok, momma yɛnhwɛ nea waba so seesei yi. Hello. Hello. Hello, Ofa. Yeah, good evening. Evening o. Hwan ni wokasa firi hene? Kojo Gate ni nkasa firi Mfanti New Town. Yo, yɛnkɔe. Ɛne 38 akɔ aberanteɛ asɛm deɛ ɛne ya. Me a mete a meka kyɛ nam sɛ meyɛ nsuo bi adwuma saa 2015 mu hɔ. Ebi too me sei ara, ɛka deɛ mpo deɛ me nsa nsoa no tenten a ɛwɔ mu no so na ɛtee kakra. Na ɛyɛ a na mpanimfoɔ no adwuma no yɛ wɔn dea no, wɔn ndi akyire nkɔsi awieeɛ na wɔn gya wasi nkwantinfi. Ɛyɛ nsuo adwuma no ara bi? Ɛyɛ nsuo adwuma? Mpa, mpakyɛ ae nsuo adwuma no ara. Ɛna meyɛ bi 2015 mu hɔ. Nti no, ɛna bebree nso bebree mu wɔ hɔ so a. Mpakyɛ sɛ. Ɛya, ɛya. Ɛya deɛ, oh, ɛyɛ papa. Me deɛ no so si anadwo. Na ɛde ne sika mu su wokɔduru hospital hɔ a sɛ nnipa no bɛnya aboterɛ ahwɛ wo no koraa mpo no ɛyɛ a na ɛyɛ na mede Nyame adom kɔhyia nnipa a wɔn tiri mu yɛ nti deɛ wei nso deɛ na ɛwɔ wɔn kyekyere no nso wɔn ankyekyere no yie ɛsɛ sɛ wɔn kyekyere no biako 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 sɛ ɛbɛyɛ a ne nsa nsoa no bɛyi yiyi na aberanteɛ no asɛm deɛ ɛmeyɛ paa ama me deɛ no koraa mpo deɛ mato nifa yɛ mpo. Anyinam meda wo ase. Yo, ɔfoforɔ mmrae. Hello. Afei. Ye. Ɔfɛ berɛ no kɔ wɔ fa se Nigeria ni dɛ bede kɔntrata papapa akotwi Kama kama. Menkyia Doctor Mensah na nkwa ahoɔden wom ne ɛsika bi ma mo. Ɔfa ne ho asɛm kyerɛ sɛ nsɛm bi wɔ hɔ emu ɔya, emu ɔya yie paa. Na sɛbi mprɛ aduasa ɔfa kurom ha no mmara nyɛ adwuma. Woatumi sɛ wei buroni kurom a me nua bɛɛma epira a wapira no sɛbi kɔsi ne nkwa nna nyinaa bɛn nka ɔnyɛ adwuma bio. Because kurom hɔ ɔfa hwɛ Nsa mmienu ne ɔnan mmienu koraa wɔ hɔ koraa adwuma koraa nya bi nyɛ. Na hwɛ mmea a me nua bɛrima di, ɛhefa na ɔkɔpɛ adwuma? Na me, anɛsesfoɔ ho asɛm a ɔfa woka no, ɔho, yɛse kɔ nokorɛ kyɛ adamfo nsɛ damfo. Adɔktɛsfoɔ no deɛ ɛtɔ bi ɔmo ho nyɛ ahi o. Na sɛ anɛsesfoɔ bi ɔmo ɛto ase trɛtrɛ bi na ɛsɛ sɛ ɔsɔ ɔmo pa 18 18 foɔ no. Wokɔduru sɛbi hospital kɛseɛ wɔ kurom ha a, deɛ ɔmo si kyerɛ hɔ so ɔfa hɛ, menim dɔkta bi a, wodu hɔ woyare koraa sesɛɛ koraa wokɔ no hɔ a, Deɛ ɔbɛsi de akyekyere wo werɛ no koraa tumi ayɛ ayaresa ma wo. Ɔmfa aduro nka wo no o. Nti ɔmfa nokorɛ paa na woka na mɛsrɛ sɛ compensation a adwuma wura no de ma me nua bɛrima yi sɛ 500 million no ɔmfa sua. Ɛbɛyɛ anka ma no ne nkasa na wɔmpɛ bi nka me nua bɛrima yi ho na sɛbi mprɛ deɛ kurom ha no mmerɛ nyɛ adwuma. Meda ase pii. Me so meda wo ase paa yo. Hello. Hello. Yeah, ɛte sɛ. Pacho me din de Mariama. Pacho hwan ne wokasa firi hene? Akwa. Sompa 93.1. Hello. Hello. Pacho me din de Mariama me kasa firi Abuakwa. Ɛne Boako. Abuakwa Boaso. Ah yo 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 yɛn kɔe. Ah me nua bɛrima no asɛm na ɛyɛ paa. Na yɛsrɛsrɛ nɛɛsefoɔ ne ɛyi ɔmo a ɔmo wɔ no sɛ ɔmo kɔ ɔmo kɔ ɔmo de ɔmo ba hɔ no ma ɔmo nhwɛ ɔmo ntɛm mma yɛ. Amen. Ayi. Yɛda wo ase abusuafoɔ, ɛbere no aso sɛ yɛde dwumadie no ba awieɛ na aduru berɛ a ɛsɛ sɛ Sompa 93.1 asɛmpɛ nipa dwumadie ɛma ɛhomene so. Ɛsɛ yɛyɛ nhwehwɛmu ara hunu sɛ Enti ɛduru bere bi a ɛsɛ mpa nni ha na wutua sika deɛ a wobɛnya mpa deɛ a, oh, momma yɛnka no Yehowa, ɔte ase o. Mpa nni hɔ. Mmom, sɛ biribi firi wo bɔtɔ mu ba deɛ a, ɛbɛnya mpa de ama wo deɛ a, ɛnneɛ na aduro nni hɔ koraa. Sɛ biribi firi wo bɔtɔ mu ba a, ɛbɛnya aduro de ahwɛ wo. Momma yɛnsɔre. Sompa 93.1. Yɛanhwɛ yie a, yɛbɛka deɛ yɛnka. Yɛda mo nyinaa ase. Ɔkyena Nyankopɔn pɛ a mobɛte yɛn nka. Meda m'aboafoɔ nyinaa ase, eh, technicians no ne eh, production team ne me panel members nyinaa no. Meda mo ase. Onyankopɔn pɛ a, ɔkyena yɛbɛhyia.